Okay, yɛabɔ dwa, ɔbɔfoɔ so akɔfa nkyekyedeɛ abɛgu dwam. Ah, na anka mpanimfoɔ se bɔfoɔ koraa deɛ ɔbɛhunu wura mu no, nyɛ ne nyinaa na ɔbɛka o. Na yɛ dɛn na bɔfoɔ wei kɔpɛ ne ho asɛm bɛka asɛm yie? Eh, agya bɔfoɔ, na anka ma deɛ wokɔhunu yɛ biara nka atiri mu ɛ. Ahaa aah ɔpɛ sɛ ɔbɛgye fans na ɛtɔ da bi a saa na ɛba o aah nkwankwaade bi wɔ hɔ a hu sɛ aberanteɛ ɛyɛ paa ɔde pɛmpena aah aberanteɛ bi de ne sika kɔtoo banke sika na ɛmmoro so ahe biaa aah wɔse ɛma no ATM card ah Ɛna awura no a ɔwɔ bank no hɔ no sɛ, oh, dabi, wei deɛ ɛnhia ATM card, ah, sɛ wei deɛ ketewaa bi. Ɔsɛ, oh, ante wo deɛ ma me bi. Na menim sɛ nti a mepɛ sɛ megye bi. Ɔde kɔpɛ mpena. Aberanteɛ gye ATM card yi a, ɛna ɔde pram mmaa. Ah, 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 ATM card yi ɛna ɔde pram mmaa. Na ɔkɔhunu ɔbaa no a, Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ah, me sika bebree na ɛwɔ bank. Ah, ah, ɛbere bi aputuo gya na aberanteɛ bi dɔn concrete ɛna wɔte soa gas no, kawo blɔgo. Ɛna wɔka kyerɛ gas no sɛ, eh, ɛnora no wɔde ne sika kɔɔ bank, wɔde gu wheelbarrow mu. Na wɔn sɛ ɛdɔɔso wɔn ntumi nka nti ne na wɔmfa mmra. Nnɛ koraa so sɛdeɛ ɛsi yɛ no, concrete a yɛdɔn anaa hwee a na wɔanya kwan amfa ankɔ. Eh, Asɛm bɛn koraa ni? Na mmayewa no mu baako abisa me sɛ, Wɔfa, asɛm a boy yi ka no, ɛyɛ nokorɛ? Na mese, Ah, hwan na ɛde ne sika gu wheelbarrow mu na nnɛ wɔredɔɔ kɔnkrɛt? Menka sɛ ɛyɛ adwuma fo deɛ, na mekyerɛ sɛ obi sika de, obi de ne sika gu wheelbarrow mu a ɛrekɔwura banke na sɛ yɛantumi anka ama no a, adeɛ kye a ɔnkɔdɔn kɔnkrɛt saa. Ah! Me mmaa koraa mo gye ansɛm di dodo. Ɛɛ ɔne bɛrima te mpa so na ɔsɛ mewɔ taxi hyɛ mpa yi ase a ɔbaa bɛsɔre akɔhwɛ na waka sɛ woboa taxi bɛn na ɛhyɛ ha. Okay, abusuafoɔ mu obiara dwo. Sompa 93.1 FM, Sompa TV, yɛ Facebook, YouTube ne biribiara yɛ intact. Uh, Onyankopɔn adaworoma yɛ start adwuma ni obiara nka sɛ na mo Facebook no ɛtete kɔ anaa Facebook no ne ɛnyɛ no yie nyɛ sɛ mfa ha nworongora nworongora hwanyan hwanyan uh, those reports no uh, yɛnte bi. Akyerɛ sɛ production team no, wɔn a wɔwɔ production room no, they are working efficiently. Wɔn bɔ dwuma papapapapapa. Yɛ na menim wɔn din. Akiola, Akiola ɛna mene ne din. Ɛna baako de Pike, Pike. Ɛna baako so de Ni. Ni last one no ne din no ayɛ ayi reggae foɔ din bi sɛ yi ah wo nkae Rocky Fella Rocky Fella ah yɛwɔ cruise wɔ fie ha o ah Yɛwɔ cruise wɔ fie ha papapapapapa. Ah oh Akiola. Ah oh yeah sɛ ɔna mbɛto ne fie ha kane. Ah Akiola na mbɛto no kane. Ah Akiola me nini ho agorɔ kaa. Ah Rocky Fella so megyere di. Oh megye obiara di. Megye mmaa ne mmarima nyinaa di. Ah, school fees so wɔ ha. School fees so wɔ ha. Ah. Sompa 93.1. Ah, yo. Ah, okay. Ɛno deɛ ɔno ara bɛkyiri me nam bɛ me nam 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 bɛkyiri obi dini mu. Mm. Okay. Abusuafoɔ, uh, Yɛkyea obiara, na yɛgu so ara reda Nyame ase ɛfiri saa berɛ yi ara kɔpem sɛ April bɛkɔ n'awieɛ no. Aseda oo, aseda, nnaaseɛ, ntontom, nhyira na yɛde ma Nyankopɔn Tweduampɔn Basagya Ndɔmberempɔn sɛ wama prog ayi station no apeke at once. Ah, ɛyɛ amanfoɔ nwanwa. Ɛnnɛ metuu kaa faa kuro bi duru baabi a ne speakers yi gum. Yaba oo yaba, yaba oo yaba. Mese kaa yi agorɔ ne fam. Yɛda mo ase abusuafoɔ sɛ. Mokurakura mu saa. Ɛnnɛ yɛ Buronya bosome a ɛtɔ so nan no, na ɛda 22, 22nd April 2022. Ah, ɛnɛ date no 22 di anim na 22 twa toɔ. Yeah. Ah, 22 4 2022. Ɛnɔnso apa ho sima 11 pɛpɛɛpɛ. Mekyia Tano Dumasefo agya kuromfoɔ nyinaa. Nnɛ mekɔɔ m'adamfo Nyantakyi ayie. M'adamfo panyin Nyantakyi. Mekɔɔ n'ayie. Nneɛma nyinaa deda yie. Na agya kurom hɔ no, wɔn hail me kyɛɛ Kumasi ha koraa. Meduru hɔ a, nkwadaa ne mpanyin nyinaa, na asabi dɛ wɛwɛ. Menim hɔ soso. Menim mma ne mmarima a ɛwɔ hɔ nyinaa, nkwadaa ne mpanyin, nkɔkora ne mmerewa nyinaa. I know them well well because ɛhɔ na meyɛ me masters. Ah. Okay, abusuafoɔ, momma yɛntu yɛn ho fo kakra. Ɛnnɛ na yɛde afutuo a Bible ka ho no bɛkɔ awieɛ. Next week yɛbɛtɔ ano lalai kamakama paa. Na asɛm a meka kyerɛ ɔdasani yi a mepɛ sɛ wɔwɛn n'aso, hann n'ani, tie no yie paa ne sɛ, me nua, ɛdane sɛ boɔ mmɛboɔ dane a, wo bere bɛtwam. Asɛm a meka, hwɛ, ɔdasani ɔredi da a, anomaa wɔtrɛ n'atabam na ɔdaadaa ne ho wɔ wiem a, na ɔnim sɛ wawie koraa. Nanso mpanimfoɔ se ɛberɛ yɛni nka so, na anomaa nso se ɛberɛ yɛni nka soro. Ne berɛ a wɔrediɛ no nyɛ soro hɔ. Ɛbɛduru bere bi no, ha Afram Plains asukɔtwea bi tɔe na na soso, na adeɛ kyeeɛ no yɛkɔɔ nsaase a wɔn aplow a wɔde bɛdua aburo ne nneɛma nneɛma no, yɛkɔɔ so no kyerɛ sɛ asukɔtwea no bi bɔ akɔkɔhwedeɛ koraa ma na wasi ne tiri ase sei, kyerɛ sɛ abɔ no apira no. Asukɔtweaa no akum nnomaa bebree na wɔn gu ti nkwadaa akɔsesa nnomaa bebree. Wowurawura mu a, nnomaa bi a ɔda dɔtɔ so. Asukɔtweaa no menhunu bi da saa asukɔtweaa no. Na soso papa. Enti anomaa se ɛberɛ yɛni nka soro na ɔdasani sɛ ɛberɛ yɛni nka so. Obiara ni hɔ a wadi berɛ na waka so ara forever. Kyerɛ sɛ okay sɛ wogyina so ara so so a ɛkɔ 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 ara kɔduru 100 years, 150 years a, you will die. Na owuo so ba so so a, me nana kaa sɛ sukuu so bɛyi ɛna ade bɛma so ho. Enti ɛberɛ yɛni nka so sɛdeɛ tie biara, wo berɛ bɛtwam, w'ahoɔden bɛsa. Woyɛ deɛ nea w'ahoɔden bɛsa. Me sɔfo baako ɔsɛ e yɛboa Bible ka sɛ yɛkɔ soro hɔ a yɛnware a, yɛ nokorɛ. Na me mete hɔ yi, meware me yere foforɔ me mmerante birim. Meware baa ne manya 26 years. Asɔfodie adwuma no nti wɔsɛ me yere yi meware no, mene ne de kiri kiri kiri. Ɔsɛ ɛnɛ hwɛ, meda sofa mu wɔ ayi ayi hall ha, ɛna wɔn nso ne me mma ne me nananom, ɔne me nananom wɔn da bedroom, nti wɔn bɛtena ha hwɛ TV a na me yere asɔre. Ɛdeɛ sɔfo yɛkɔda o, na ɔne me nananom ne nkwadaa yɛ ne wɔn te na wɔn awura bedroom, na me nso meda sofa mu ha. Mmea bere bi na me ne me yere kiri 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 hɛ. Me se wo bere bɛtwam, saa na meka. Ɛɛ, wo bɛma ɛsensɛn w'anim yi, na ahoɔden bɛsa. Ɛɛ, afei woyɛ sɛ agya bɛrima wawu ara sɛ ɔte ase. Adafo bi, adafo bi, ɔsɛ wɔwe nsa saa, ɔkɔ dwan no mmea ne bɛrima yi a wɔnte pain biara. Ohun sɛ bɛrima wɔkɔ, ɔkɔ ne kra akyi. Yee! Bɛrima panyin a ɔde ne hoahoa wo ho yi. Ah, madamfo lɔya bi, ne yere yare, mekɔhwɛ ne gyi. Mekɔɛ na ɔbaa yi, na na ne ne kunu twe ntoma yi kata de to ho, wɔmfa ho koraa. Wɔyare wɔmfa ho ba yi. Na ba ayi madamfo lɔya no ka kyerɛ sɛ hɛ ne to no ɔde bɔ dwan no. Ɛnɛ da so afei deɛ ɔntumi mfa ntoma koraa nkata ne ho no. Ɔho. Enti abusua, ɔbaa wo nana a osi a na ne ho wosowoso no, bere bi na ne ho ɔden kyɛn wo. Onyini na ayɛ no saa. Enti obi aku wo a, wo a wobɛwu. Saa. Saa na mpɛ sɛ meka kyerɛ w'abusuafoɔ. Na wo nana, ɛbere bi ne ɔnte saa. Wo deɛ mmaa yi a, oh, ato nso hwim a wanya no baabi kɔ yi. Ne mmabaa birim picture paa hunu sɛ yes, ɔbaa ni. Yɛ a na wɔn sɛ nananom ammɔ life. Hwɛ sɛ wɔn bɔ life kyɛn nnɛ. Wo deɛ wokɔhunu obi sɛ wanya 100 years a, yɛ ahwɛ ne picture, ne mmabaa birim pictures no, deɛ wayɛ ne tiri nwi. Hɛ! Abusua bere bi na ne ho ɔfɛ kyɛɛ wo. Deɛ akɔduro no no, da biara meka sɛ woanhunu maame mmabaa bere mu a, wo so wo papa waree baa tantan. Woanhunu berɛ a na maame yɛ ababaa aware ntira. Ɛɛ, deɛ meka ne sɛ, sɛnea ɛteɛ biara wobɛhyia yadeɛ, w'ahoɔfɛ no bɛkɔ fam anaa finally wobɛwu. Na Onyame Tweaduampɔw kaa asɛm bi wɔ Job nwoma no mu. Ɛɛ, momma menkenkan biribi kakraa bi mfiri hɔ. Sɛnea ɛteɛ biara you will surely die. Ɛɛ, wo deɛ wiase nnuro nyinaa nom bi. Wokɔhunu aduro bi a ɛsɛ wei deɛ ɛma wrinkles bi ɛdeɛ wrinkles ɛɛ wo ho mmoamoa ɛnyɛ sɛ ha you can deceive nature. Ɔboa kai o aduro wei wo nom a wobɛnya wobɛ ho de da bia ɛɛ deɛ deɛ nyɛ sɛ mfa ha fine. Mete aseɛ aduro yɛ. Paa bɛɛma ɔbaa ɛduru bere bi a ɛsɛ ɔyɛ wo ho aduro nanso wɔ pɛrɛpɛrɛpɛrɛpɛrɛpɛrɛ na Matusala nyini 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 na sɛ 639 years asɛsɛe no was it ɔka kakra no ɔnya 1000 years was it 969 years kakakra bi na Matusala nya 1000 years ɛnso wɔwui. Onyankopɔn nyane Yesu Kristo kɔ nyane Lazarus firi awufo mu no Eh, wansan anwu. Eh, Ɔhene Hesekia, wɔse wo nkwa nna so, yɛ wo will to hɔ na yɛbɛfa wo, wo berɛ aso a wobɛwu. Ɔtena ase, wɔde su Ɔhene Hesekia, ɔsui su su na ɔsɛ Awurade, wo nkae, meyɛ wei wɔ adwuma ho se, Nyame te hɔ a, wɔse okay, mama 15 years increment, na deɛ aka ho nna ho. 15 years no duru yɛ wankɔ, wɔkɔe, ɛnti woyɛ deɛ nea Wo bere betwam. Ok, ma menhwɛ Hiob 14 verse 5 a. Onyankopɔn ka asɛm bi wɔ hɔ, ɔse, Sɛ wahyɛ me nna ato hɔ, sɛ wahyɛ me nna ato hɔ. Onyankopɔn se, wo nna wahyɛ ato hɔ. Ɔse afei na wɔbɛhyɛ anaasɛ wahyɛ? Wahyɛ. Past tense. Nyame nka sɛ afei na wɔbɛhyɛ wo nkwa nna o. Yɛ a wodeɛ wodeɛ wote asɔre dɛm wobɔ mpaeɛ apɛ nyin kyerɛ no. Nyankopɔn sɛ wo nna no wahyɛ to hɔ. Ahaa. Ɛɛ sɛ wahyɛ me nna to hɔ na n'abosome dodoɔ wɔ ne tirim. Ɔse Nyankopɔn abosome dodoɔ a bɛdi no asase yi soɔ no ɔsɛ wɔ hwan tirim? Fine. Ɔse ɛwɔ Mampanyin Akufo Addo tirim. Na waka sɛ mekɔ rally na meyere me ho a ɔbɛ increase na ma me. Ah, ɔno koraa no yɛahyɛ ne nna ato hɔ. Abosome dodoɔ a ɔbɛdi no asase yi soɔ no ɛwɔ Awurade tirim. Saa na mpɛ sɛ meka. Ɔse ɛneɛ yi w'ani firi no so na wɔnhome nkɔsi sɛ Obewie ne da te sɛ ɔpaani. Ɔse sɛ yɛasɛw no ato hɔ. So ahu? Mensi so bio, sɛ wɔasɛw no ato hɔ, na n'abosome dodoɔ wɔ wo tirim, na wɔatwa wɔatwa hyeɛ a, wonsan ho ama no. Ɔse nipa dasani bi a wɔatwa hyeɛ yɛ a wonsan ho. Sɛ obi anim hyeɛ, yɛasan lie. Nipa dasani biara, Nyankopɔn sɛ wasan lie. Job na ɛkasa no, ɔse wasan lie da hɔ, na saa lie no, ɔse wobɛsan ho anaa wonsan ho? Wonsan ho da. Ɛduru hɔ nom ɛsɛ oh ɛwɔ wɔn akɔ afuom kɔ ne ne na wɔn de bɛdeefoɔ kɔ afuom o ɔno akora na ɛkɔyɛ aduane ma abɛdeefoɔ yi dam na ɔte okay ma me nsa nkenka biribi ɛwɔ Job hɔ nom a Job nwoma no mu eti 21 asɛm bi wɔ hɔ agya wom papapapapa yɛ a na mo deɛ moyɛ a mo se Ɛɛ panyini na ewuo oo wanyini wei aka ne nasɛe aka ne nkwa nnasɛe saa na yɛ na mo nkwankwaa no mo keka ahaa ae sɛ kyerɛ sɛ panyini na ewuo ok tie deɛ Job ti 21 nkyekyɛmu a ɛyɛ 23 21 23 moma yɛnkenkan biribi mfiri hɔ ɔse obi wɔ ahoɔden pintinn na owuo Obi yɛ akwamono, ne nsuo ne ne nkwa nyinaa gyina ne ho. 21, 24, 27, 19, 18. Ɔse obi wɔ ahoɔden pintinn na wɔwuo. Ɛberɛ a ne ho tɔ no na n'asom dwo no no. Obi bra na ho n'asono dwo no kyɛ sɛ ah doctor bi ɛsɛ ɛsɛ ne ho akɔmfo wɔ Accra. Ɔyɛ kɔɔ ne fie na ne private cars yɛ seven. Private car bi a bɛba so biara wɔtɔ bi. Nya private car fekyere fekyere o. Deɛ gyina so paa na ɔwɔ seven. Aduane bɛn na wɔntumi ntɔ nie? Aduane bɛn, atatadeɛ bɛn na wɔntumi nie? Ɔbaa bɛn na bɛrima ɔwɔ private car seven? Sɛbe sɛbe ebinom koraa a yɛwɔ wɔn yi sɛ yɛde huri dwam. Maka maka. Ɔne ne waka ndeɛ mpa. Wahu. A whole medical doctor. Nsuo anka. Yɛ a woyare na wokɔ na hwɛ adwuma nipa bɛtumi adidi ho daa kɔsi sɛ ɔbɛwuo ɛne doctor. Hɛ wa wɔsɔ pɛn mu a ne nsa ɛpopo no koraa ɔbɛtumi atwerɛ aduru ama wo na wagye wo sika. Kɔtɔ aduro wei nom. Ah na wagye wo sika. Anaa Merekɔtɔ aduro bi aba, meresoma nkwadaa mi akɔtɔ aduro bi aba, aduro no 5 million. Wobaa na ɔde apɔkyere wo. Enti abusuafoɔ, obi ahoɔden mu na owuo, nyɛ akɔkora na ewuo. Sɛ na mo deɛ mo keka mo to ayampea no. Okay, ɛnɛ mafutusɛm no mɛma Lumba na awie ama me. Ah, mema Lumba awie mafutusɛm no ama me. Ah, sɛ Akiola wɔ hɔ a, Ah, ɔma mehunu nneɛma asɛte deɛ nanso ah, John Akiola, where are you? Ah, mepɛ sɛ Lumba na ewie m'afutusɛm no ma me paa. Aha. Charles Na Kwadwo Fosu. ah, Charles Kwadwo Fosu. Mepɛ sɛ wɔn a wɔwie m'afutusɛm no ma me. Momma yɛntie nea Lumba wɔka. Ɛda so ɛna oh. Deɛ ɔsu no yɛne no nsu o. Na Bible na ɛka deɛ ɔsrɛ so ma ne ne nsrɛ. Nti ɔma yɛn fa tɛ ne program no. Obiara yɛ basaa. Wo sɛ papa bi wɔ a wote sɛ wawu pɛ na wasɛ cross yi akɔ yi na ɛkɔ yi. Ah, Nyame na atua ne ka. Obi yɛkɔka kyerɛ nsɛ ne papa wu ɔse saa. Nyame na atua ne ka. Ah. Akɔ bi ɛkɔ se ne sɛ ne maame awu. Yɛse ee bɛma wo maame afiri mu o. Ɔse saa wawu da hɔ. Na yɛse daabi wawu gyina hɔ. Ah. Sɛ yɛkɔ se aberanteɛ yie na ɔka sɛ me maame wu yɛ funu mu a ɛyɛ hia. Adeɛ bi a bɛma bɛka sɛ funu mu biara ɛyɛ hia. Na wo maame no ewuo no yɛ no kɔɔ ansa na wɔbɛfa no. Ohia nti na meyɛ ka sɛ me maame wu yɛ funu mu. Na meka sɛ Asante kasa o. Ah, dabi dabi dabi. Ohia ehia bɛrima na ɔsɛ me maame wu yɛ funu mu. Ɛna wokɔ ayi ase nso na bɛrima esu paa nso ɛ. Ah, ɛyɛ hia. Ah, obi suma yɛde n'ase dwa akyɛ no. Ofiri ka mu si yɛ ɔbɔ bena paa wo ani agya. Yɛsɛ bɛrima no momfa ne na nsewfo dwa no a yɛtwa no momfa ne deɛ nkyɛ no. Wɔsum na yɛawerɛ ho. Hwɛ, bɛrima hwɛ, ɛyi ɛba a ebinom twa wo ani agya no, ohia o. Hwɛ, panyin yɛ asafo. Me papa kwaeɛ mu wɔ eh, Brong region. Wɔn bɛka sɛ ne ba bi awu. Sia papa yi gyina hɔ. Ne ho woso kekekeke. Awɔse agu ne ho. Ei, papa yi, eh, monsɔre mu, momma no ntena ase hɛ. Monsɔre mu ma no ntena ase na wɔde no atena bama so. Na wɔte bama yɛ so hɔ a na ayɛ kekeke. Ne ho woso saa na Maame Adwoogye wɔ abaa hɔ. Ɛna eh, ɔsɛ agya yaw bra. Ɛna ɔne ne wura a ɔnoa ne dɛm na ɔse eh, sesei Asɛm no aba no. asɛm no aba no ma- ma- nnora nkoa na metɔn m'aburu magye sika no da hɔ nti mepɛ sɛ mede ma wokɔ wokɔ ba a na wobɛtutu deɛ no a na ade sika no abɛto deɛ da ɛna ma no sɛ oh, obu nkotodwe sɛ no adwoa meda ase. Ofiri dɛm hɔ epieɛ no na ne ho ɛwo so na agyae. Yɛamfa nsuo ankosi no so wɔ dɛm hɔ, yɛanwɔ no paneɛ wɔ dɛm hɔ. Bisa sɛ ɛdeɛ na ama ne ho ɛwo so de gyaeɛ. Ebi mu ɔne bata. Sika. Sɛ ɛyɛ sɛ afei na wobe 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 make instructions o. Momfa ne nhyɛ, momfa ne nhyɛ na meba. Monyɛ ɛ ɔka kyerɛ ne yere abrɛbɔ abrɛbɔ hɛ boaboa ho. Ɔsɛ sɛm de menim sɛ bi a kyena anaa na ade kyɛ. Ɔsɛ oh yɛbɛkɔ nnɛ. Yɛbɛkɔ nnɛ. Hwɛ. Ah hwɛ. Yɛwɔ hɔ sika sɛ ɔho koraa woyɛ program a wotumi yɛ ne yie. Kyɛn sɛ ahia wɔ asɛm a meka no da sika wɔ na me me menyɛ program nkyɛrɛ mayɛ program akyɛ. Ɛda sika wɔ ho no wotumi yɛ adwuma no yie. Ka wie no wakɔdi deɛ. Sia. Aberanteɛ saa sika sika frɛ bodwa ne sika frɛ mogya saa yi na ɛyɛ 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 deɛn. Obi a ɔyɛ wo busuani biara, yɛnka no mogya, yɛka no bogya. Bogya. Ɔyɛ me bogya. Ahaa. Wei yɛ me busuani, wei na ɛyɛ me bogya. Na kyerɛ sɛ ebia ne firi maame ko anaa nana baako. Nti bogya no, yɛde gyina hɔ ma busua twotwo mu twɔ paa. Nti sika frɛ bogya no kyerɛ sɛ, sɛ sika no nni wo ho a, wo a wo bogya koraa no, ah, na masa wonni sika a, wo yerɛ koraa wo ne no yɛ adwuma no wamprɔmese no a, ɔnyɛ. Me na meka kyerɛ wo. Wo ba wamprɔmese no sɛ yɛwie a, mɛyɛ wo sei a, ɔnyɛ. Me na meka kyerɛ wo. Nti sika frɛ bogya. Saa na yɛka no. Anwummerɛ so obi bisaa me sɛ, Mmeranteɛ hene, yɛse obi akɔ na ɔde dompo nsono, ɛne sɛi? Momma menkyere mu kakra. Dompo no, wɔyɛ aboa bi te sɛ kraman anaasɛ kankane, wɔwɔ wuram. Ɛnyɛ kankane no ankasa, dompo no. Na dompo no, ne nsono ɛnwono. Na wɔyɛ aboa a wɔwɔ sradeɛ paa, na ne sradeɛ no, Ɛnam ne nsono no ho saa ara. Ne sradeɛ no nso yɛ yellow. Ɛnti sɛ yɛtwitwa aboa no nsono no na yɛkye a, na sradeɛ no gu ho saa a, akɔnnɔ but ɛnwono. But obi so akɔ ne deɛ no no. Ɔn sɛ yɛse wo deɛ wotwe dompo ase ɔbɛdɔrɔ ɛnti wokɔ na afidie ayi dompo no a, wo deɛ wosane ne wia twa homa sɔ no mene na twe ne fam. Wotwe no ase ara de no bɛduru fie a, na wadɔre. Na mpanimfoɔ ɛyɛ mmoa nwa sɛ wɔhunu saa science no. Ɔho. Enti wo deɛ, yɛsɛ wo deɛ wotwe dompo ase a wobɛdɔre yɛn nti wosɔre mu a widididididi. So ho, ahaa. Sɛ dompo no, ɔ fresh meat nko ara na wɔwe. Ahaa, wɔwe nam, wɔwe aboa foforɔ nam wɔ wuram hɔ nom. So ho, nti yɛsɛ obi akɔnɔdeɛ ne dompo nsono. Okay. Meda mo ase. Ɛɛ, ɛbere bi duru a, Sɛ yɛbɛyɛ program sɛi a, mɛkyerɛ Asante, Ɛbɛ, Kasakoa ne Kasatɔmɛ. Mɛkyerɛ mu ama woahunu kasafua no ankasa. Sɛ wei yɛbu da a, wobisa obi sɛ dompo no ne deɛn a, ɔbɛka sɛ dompo no, me deɛ mennim ade korɔ. So ho? Ɛyɛ sɛ wohunu kasafua no ansa na ɛbɛ no ne no amakye. Oh. Twumua ne sampa no. Ah, ɔho. Ɛyɛ ayɛ adeɛ bi a wokyerɛ mu a ase fem kakra. So ho. Eh, but. Yɛmfa nhyɛ adaka mu ɛsɛ yɛbɛba. Ah, yɛbɛsa adaka mu. Yɛmfa nhyɛ adaka mu. Twumua ne sampa hyɛ so. Ah, ɛna ayi. Ɔfa nsa mfo firi hɔ. Ɔkyea me anim asɛm ka. Saa yi ne sɛ amanfoɔ. Aha, ɛna nkwankyɛn adeɛ fɛ, kwakye adeɛ fɛ. Wɔn se kyea me a ɔnim asɛm ka. Ɔnim asɛm ka nka yɛ no kyea me. Anim no na ɔworo so. So ho? Nti sɛ yɛde asɛm ma no sɛ ɔnka nkyerɛ wo a, ɔsɛ ɔsɛ mpa o. Ɔnsan nkɔ repeat asɛm no ma dodoɔ no nha no. Dabi dabi dabi, ɔsɛ ɔsɛ mpa. Nti kyea me anim anim. Na ɔsɛ kyea me onim asɛm. Kyea me bɛn na onim asɛm ka ɛbɛbɔ no kyea me. Saa de teɛ. Ɔde nsɛnhunu nko ara na ɛyɛ wo dɛ. Twum a ne sampa hyeɛ so no, amanfoɔ didi. Ne afei nea ɛbɛkeka ɛyɛ too profane, ɛyɛ very very profane. Wonte ase a, obi sua pa ne wɔ fie. Yɛnka sɛ obi nim twum, obi nhunu twum hɔ a ne sampa hyeɛ so. So ho, aha, onipa baabi a wogya wɔnan fa ɛne ɔba agyapadeɛ no. Ɔn sɛ asase ketewa bi da hɔ ntɛntɛm hɔ no, ɔno ankasa koraa no onim hɔ, ɔnhunu hɔ. So ahu, aha, nti yɛ sɛ obi nhunu twum hɔ ne sampa hyeɛ so. Ɛɛ, baabi a agya afa no ɛna yɛfrɛ no sampa, twum hɔ ano yɛ ɔba agyapadeɛ. Nti yɛ sɛ obi obi nhunu. Ɔno ankasa koraa ɔnhunu hɔ. Nti na Twumuafoɔ, obi a yɛfrɛ no Twumua biara ne ho ɔfɛ no. Twumua. Okay. Abusuafoɔ, ah, Asante kasa deɛ Nyankopɔn adaworoma yɛadom sukɔ kakra. Na ah, eh, bere bi duru a eh, yɛbɛ yɛbɛkyerɛ nneɛma mu. Ɛyɛ na wama yɛduro, wama yɛduro. Ah, yo. Ah, abusuafoɔ, Moma. Sɛ nka menim deɛ sɛ nka wobɛboa na nka nsɛm na woka no ɛboa paa o afutusɛm no ɛ na wode maeɛ no ka ɛwɔ bi ka sɛ wobɛma ɛkwan kakra oh, kasa kasa Katakyɛ yɛda ase mo a mohwɛ yɛ ne atiefoɔ sɛdeɛ ɛtie bia na asɛm a ɛnɛ Katakyɛw ɛkaeɛ a ɛnɛ yɛabɔ ho nnwom a yɛn nyinaa yɛse afe mu yi obi nsu ne su kwa obi nsu ne su kwa Na asɛm nso nyɛ obi ya kwa. Ɛɛ ɔhene ɛyerɛ nnɛ wama yɛ werɛ aho. Bɔn aduane a yɛdi nyina yɛnum ato but all the same no ɛyɛ Nyame. Wɔnom deɛ ntoro yɛ wɔn, me deɛ me deɛ asɛm deɛ wɔka aka nokorɛ wɔnom nto hu. Ɔnum ɔnum biara ntɔe. O de ebi asɛ kyɛn na ɔnum bɛtɔ ɔde a saa deɛ mɛte aseɛ. Sɛ sɛ obi ho atwa ne hwɛ mi ko sɛ meso sɛ me maame kɔ yɛ nkyɛn nti wosu no ama me nso makae ah yɛ asae me. Na ɔmo maame wo yɛ wusu. Eyi mi su paa. Saa. Ah mi su yabra. Okay. Mi su paa na emom na deɛ na woka no na ehia me saa. Ah yeah. Ebi wɔ a ɛno no. Ampa, dodoɔ no ara, deɛ woka no, dodoɔ no ara na ɛte saa. Ayɛ. Ahaa, na yie nso no, wohu sɛ nnɛ yɛ, yɛgye bosea na yɛde yɛ yie. Mmom. Nti yɛ a na esu Na no wo bi wɔ maame hɔ da a. fam nso deɛ, wogye bosea a, yɛ a na ayɛ easy. Easy. Ahaa, nti yɛ a na esu no bi wɔ hɔ a, wohwɛ the way a wo maame, wosi ne no teɛ, wo papa si ne no teɛ, na ɛbɛduru mmerɛ bi na wonhu no biom no. Asante nso asɛ, yɛse wo maame wu a, w'abusua asa. Nti yɛ a na ɛno nso no, ɛduru mmerɛ bi a, ɛyɛ a na ɛha Me deɛ adwene me kakra. maame wuo koraa deɛ ɛmaa no haa me ne sɛ afei na na mefefɛ. Ahaa. Afei na na maba Ogyaa wo radio mu adwuma saa. mu kakrakra nti Ah. afei na nka mebɛtumi adidi ama me maame bi adie. Oh, oh, Ɛna oh, kyerɛ oh, sɛ oh. eh, wɔgyaa me mu no. Nti wɔgyaa me mu no, me sisters no kɔhwɛɛ ne gyin baeɛ no, wɔn sii fam, metee sɛ obi resu anim hɔ. Me daa so na apue anim saa. Na mete si anim hɔ. Na mesɛ adɛn? Na me sista m'akyiri mma mmienu kaa sɛ maame Maame awu. kɔ. Sompa 93.1. Ɛhɔ ara na mesu. Me wura dɛm nti me mefaa ayi mo phone a ɛna mefrɛ adwuma mu sɛ me maame afiri mu. Ne nyina na esu di mu o. Saa ta Ɛna saa ta na mobile phone wɔ hɔ? Ah ne mobile phone wɔ hɔ. Ɛna olady sɛ owu Oh yɛ na nkyɛn. na ɛyɛ foforɔ koraa. Ah okay. Ɛna wɔn se oh sorry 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 ɛm sɛ hwan mpo Andy Dosty na na ɛwɔ ɛ anaa? Andy ah. Ahaa na ɔse oh kafra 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 ɛna ɔde too so. Nti akyire na ɔfa Yamoah bɛfrɛɛ me. Na obisa me sɛ bɛrima asɛm bɛn na asi? Oi. Na me na menni sɛ na wɔde mato ɛ. Ah, okay. Adwumayɛfoɔ ne agodie basaa basaa. Na menim sɛ mewɔ ɛ. Ɛna wɔse bɛrima asɛm bɛn na asie? Na mesɛ ɔfa me maame awu o. Na ɔse oo kafra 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 bɛrima nsu wae. Na mesɛ ɔfa sɛ meka kyerɛ sɛ me maame wu a me responsibilities bɛdɔɔso. So nneɛma bebree ɛbɛ abɛgu me so and it's true. Ɛnenam mframa mu. Aha, sɛ ne nyinaa na mensu na meka ho. Me menim sɛ me ne me master sɛ ɔno na agya ɔde me wura radio mu. Menim sɛ me ne me master na ɛkasa a meka me maame ewuo ho asɛm akyerɛ no. Sɛ na ɛda ɛ. Oh. Enti me me meka tee phone no a ah Ɛhɔ ne wei afrɛ me sorry o kafra kafra ah wɔn mɛma me akɔ saa nam sɛ ah na ɛdɛn na ate yɛ wɔsi hwɛ wɔn de wato ɛ o. Ani dɔsi na ɛyɛ saa atɛmfo no. Ɛyɛ asɛm o. Ani dɔsi na ɛyɛ ano wɔyɛ saa. Anadwo bi na wɔfrɛ wo a na obi sɛ wasɛ na awɔ yi na wo ne no adi nkɔmmɔ wonim sɛ wowɔ ɛ o. Na wafrɛ guy baako, ɔfrɛ no ɔsɛ ei ɛte sɛn na wɔ he? Sɛ kyale me deɛ manya bi da ho o. Ɔde ɔde wee guy baako. Ah, afei mapɔn adwuma makɔduru fie na sister bi mekɔtɔ koko wɔ ne hɔnom anwummere no na sister bi deɛ ɔtɔn koko no meyɛ na obi afrɛ me peke ya and he just say hello Ɛte sɛn? Na radio no so ɛrebɔ nnwom no kakra ko. Ah, mekasa a na mate me kasa wɔ radio no mu. Na mesɛ maame, kyim radio no kɛse, kyim kɛse. Ɛhɔ adwene no wɔnum no. Ɔhu sɛ baabi a mewɔ no, mate manya radio. Na mesɛ ah, Na ɔsɛ ani dɔsi na na ɛkasa no o wɔ kasa na na ɛwɔ mu no o na wɔ ɛ. Radio adwumayɛfoɔ paa ne nsɛmhunu deɛ. Katakyɛ da ase wɔn mu nyinaa ka ho bi ɛsɛ mpampa ne die ne ne mma abaa mu nyinaa ɛdɛ ɛka ne die ho ɛka ne die ho ɛna wɔn sɛ yɛkeka ne sɛ yaa no Ɛnɛ topic no ano den. Na ɛnɛ obi a wotie ne deɛ ɔhwɛ yɛn nyinaa no, yɛn nyinaa nim sɛ asɛm a ɛnɛ Katakyɛ ɔde ato dwa yi, yɛn nyinaa di ho fɔ na egu so a ɛyɛ adwuma. Wotwe mu tan, wo bere betwam. Wo de wohwɛ football si. Ah, ohuri guragura. Ɛno a na woka asɛm bi sɛ tama na mokɔ bɔɔ bɔɔl baabi. Na ohuri guragura. Ɛnɛ saa yɛ yɛ adwuma yi. Sɛ woforo steps yɛ enu sɛ onura wampɛ baabi antena na biribi yɛ ayɛ wo. Ɔho nti ɛyɛ ade a ɛho hia. Na na woka biribi sɛ Nyankopɔn yɛ wuo ne ɛbi biara no ɔna nim yɛ a yɛnim. Mfie But dodoɔ nyina wɔ ne ebi nso tirim. kɔ asɔre ɛsrɛ Awurade ma me nkwa tenten ɛno ne saa mpaebɔ no ɛyɛ adwuma anaasɛ ɛnyɛ Ɛno adwuma? deɛ ɛno deɛ Awurade ma ɔn me nkwa sɛ tenten o, na meka Awurade ma me sɛ nkwa tenten o. na meka sɛ ɔhene Hesekia ɔyare wu yadeɛ no Onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ ɔnyɛ will na wɔbɛwu. Na wɔhyɛ aseɛ kaekae Nyame papa a wayɛ, nneɛma mmɔden a wabɔ fa n'adwuma ho. Ɛɛ kyɛ sɛ wɔkaekae Nyame a afei Nyame te hɔ komm na ɔsɛ okay mama wo 15 years extra. The whole bible no ɔno nko ara na ɛyɛɛ saa. Enti it doesn't happen just like that sɛ Nyame fiti yɛ ano ato nkwa ne mama wo. Dabi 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 dabi. Na me kyɛ sɛ ɔtom koraa still wobɛkɔ. Nti Katakyɛ asɔre dɛm mu mpaebɔ. Yɛbɛsrɛ wo ɛnɛ sɛ yɛbɔ nkɔnten kɔhwɛ yɛn akyi ne yɛn anim a, Katakyɛ yɛwɔ nnipa bi a Wo a wutie ne wo a wohwɛ, bisa ho sɛ, 'Eduru mmere bi na ne nnipa wei na ɛnam? Ɛnnɛ saa nkurɔfo no, wɔwɔ he? Na woabisa ho sɛ, 'Nea nti no, ebeduru mmere bi no, wo nso wubetumi akɔ saa bi? Because yɛhwɛ akukudamfo a wɔkye memene yi, yɛde wɔn kogu fam. Na wobisa sɛ, 'Na wo nso a wunni bi a wowɔ hɔ yi, wo nso wo deɛ yɛ dɛn? Katakyɛ, asɛm a na wode aba no, ɛɛ, awerɛhow paa o. Because akobue nneɛma bebree so sɛ Yɛteɛteɛ, wohu sɛ yɛn nua baa yi, nyɛ sɛ bi a eh, obi bɛka sɛ bi a, hwɛ, wakae because ɔto n'ani a, ne papa a mmerɛ bi a na ɔne no ɛyɛ dɛn, ɛdi agorɔ anaa ne papa a mmerɛ bi a na ɔno no biribi hia na ɔkɔbusa no, ɛnnɛ, adakatea. Sɛ wohwɛ a, na ɔne ɔne ne nua no, wɔn ani kokɔ a ɔyɛ papa no Saa, anim anim more dodo. na wo maame koraa. Ahaa. Ɔho, na wei na yɛtu fo sɛ, Nyankopɔn aka saa deɛ, nanso Ɛnyɛ wuo biara na ɛyɛ Nyankopɔn wuo. Oh yeah eh, ɔn sɛ ɛtɔ da bi a asɔfo no deɛ wɔde daadaa no no eh, nipa asomasi Abraham Nkansa wayɛ nyame dea. Wayɛ nyame dea. Wa, wa, nipa bi a na ewu a ɔyɛ nyame dea. Dabi, Ah? dabi, dabi. Nti nipa nfa nto saa yi no fo sɛ yɛaka no sei. Nyankopɔn deɛ onim da a ɔde bɛkɔ nanso wankasa w'abrabɔ no katakyɛ woanhwɛ yie a wo nkwa nna no W'ankasa wobɛtwa so. Ɛbɛtwa so. Ɔhu sɛ kwasea yɛrekɔsie obi. Wode wo tiri atɛ kwan me ne wo bɛkɔ o. Wo nso wonim sɛ kaa bɛtumi ate wo ti. Nyankopɔn na ɛkaa sɛ fa wo tiri tɛ kwan ho. Bebree. Woakɔ nyinsɛn. Wokɔ nyinsɛn no wo se wokɔyi agu. Wo nso nim pefee sɛ nipa no a wokɔto agu no, aduro no a wokɔnom no, ɛyɛ 50-50. Ah, wɔn no akwadaa bi wɔ hɔ a wo so wobɛku no wɔ yafunu mu hɔ a ɔno wobɛkɔ. Ɔno wobɛkɔ. Medɔ wada. Hwɛ, ɔno wɔnkɔ. Ɔno nkɔ. Nti ɛyɛ afutusɛm paa. Ɛduro no ɔno gu yafunu mu a na wayi ne tiri afa aseɛ. Wayi ne tiri afa aseɛ. Ɔno Na ɛrew. Wakuru ne skin na ɔda yafunu mu hɔ. So wobɛyɛ dɛn? Ɛnyɛ adeɛ obɛpie da. Nti ɛbɛsrɛ. Ɔno nko ankɔ. Ɛnɛ asɛm no yɛma yɛhu sɛ sɛ nipa deɛ wotie biara no nkwa nna ɛɛ ɛnhyɛ wo nsa. Nyankopɔn no nim. Nti yɛkɔ a yɛreba yi na me mekamfo ama mmaa. Asɛm wei ɛkɔ ma mmaa because Ghana foɔ mmaa no binom mmeranteɛ wohwɛ obi koraa wobɛka sɛ sɛbe mpɛ aduasa sɛbe wobɛka sɛ sɛbe sɛbe onya ne nan especially du mmerɛ bi ne sɛ obi adwumayɛni bi abie n'adwuma ne sɛ wɔfa mmaa yi na sɛ ɔne mmaa no yɛ adwuma sɛ tena m'adwuma no mmeranteɛ wobɛtumi akɔ ɛnan sɛ bi mekɔ shop bi na wobusa wɔ ɔbaa no sɛ mpakyɛ adeɛ wei ɛsɛ no mmeranteɛ mebusa no bɛyɛ 5 times ɛsɛ me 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 ne dua. Ɔho, yɛn na ɛduru mmerɛ bi a saa nnoɔma no, nnipa bi wɔ hɔ a wɔnam wiase a wɔnim sɛ wɔnwu da. But ana mpɛ sɛ mbusa sɛ w'adamfo bi a na mmerɛ bi wo ne no rekɔ ba no, ɔwɔ he? Ɛnnɛ, hwɛ asɛm a abɛtɔ dwa o, saa nipa, anomaa sɛ wɔtu sei a, na ɔnam so na ɔgyaa mu sei a na ɔyi mframa, ɛte sɛ ɔte bicycle so na wadu firi so. Wonim sɛ bicycle no ɛmforo bepɔ da. Woduru bepɔ so a na Woduru bepɔ ɛbea so wo na kɔn afei ho. Ɛda wo kɔn ho. Enti yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ, na afutusɛm yi, wote wiase a, w'ankasa no mfa nhyɛ w'adwene mu sɛ, Nyankopɔn no deɛ Ɔnim, Ɔno na ɛbɔɔ yɛn, nti Ɔnim yɛn biribiara. But w'ankasa wo nso wopɛ sɛ wotwa wo nkwa nna so. Nsa no a wonom no wode frafra dodo. Sɛbe, sɛbe. Wo koraa, sɛbe, ah, pɛtɔ. Mese sɛbe, yɛ Saa, ato sɛbe. so, nsa na sɛbe wonom no wode frafra dodo. Time sɛn? Ɔn, time sɛn? Time Ɔka sɛn? nsa asɛm ase time. Ɛka nsa asɛm ase time. Ɔn, obi wɔ mmeranteɛ, woma no burukutu wɔbɛnom, woma no apetehye wɔbɛnom, woma no pito wɔbɛnom, woma no kyɛ sɛ nsa bi a wɔbɛnom. Ɔse ɔse So, mo nwie nsafrafoɔ. Saa. Ɔmo yɛ fra nsa. Ɔn, eti wo saa nipa no yɛbɛsrɛ ɛnɛ afutusɛm yi, yɛnka sɛ nsa sɛbe ɛnyɛ o, na mmom no, obi wɔ hɔnom a deɛ ɔde bɛma no biara katakyɛ ɔbɛfa. Woyɛ saa a, sɛbe mprɛ aduasa, woara na wotwa wo nkwa nna so. Nyankopɔn, saa yi no, ɔmmoa wo. Enti yɛbɛsrɛ, sɛ Nyame, ɛnnɛ mmeranteɛ ama yɛahu, ama yɛahu sɛ, sɛɛ line no, ɛhyeɛ no a yɛato Wiase no, no, nna hɔ tra saa. sɛɛ ɛhyeɛ no a yɛato no, Wobɛkɔ agya hɔ. obiara nim baabi a ne hyeɛ da. Time no so a, na Nyankopɔn de ne nsa kɔkromoti no, na waprɛ wo atom, na wokɔ. Kama. Enti yɛbɛsrɛ, Wɔsɛ obiara wɔtwa nhwɛ ne sɛ life yie. wonsan ho. Saa, na yɛte a te a yɛrekasa yi a, mofrɛ yɛn yi, yɛ, yɛpɛ no saa. Yɛne mo nyinaa na ɛyɛ adwuma no. Yɛte a, yɛwie, na yɛabue call, na obi afrɛ, Yɛne wɔn yɛ sɛ nti yɛbɛsrɛ. Afutusɛm wei yɛ adeɛ bi a ɛno nti na yɛkɔ o, yɛnam KK no o because saa afutusɛm wonya bi wɔ baabiara Meda kyesɛ wo so ase. paa. Meda wo ase. Ah, maame, mennim sɛ obi a wobɛtumi akasa. Sɛ wosu yɛ no. Esu ɛna sedeɛ na ɛna ne bere duru a wontumi ncontrol no. Esu sedeɛ wodeɛ sɛ adeɛ ɛsere ba a sɔ w'ano yere w'ano dankena a ɛbɛpia fa ho. Asɛ na asɛ akwaa bi nim sereɛ. Ah, no ɔwɔ 39 years. Ɔnsere da. Ei, ade ɔyɛ anoma. Na wɔn yi akan drama no. Na nkwadaa egu hɔ nyinaa ɛsere. Nti wɔhwɛ nkwadaa no nyinaa ɛsere. Ɔpɛ sɛ wɔsere bi, ɔno nso wɔnsere da. Nti ɔte hɔ sɛ kuhiehiehie. Na ɔde ne nsa ato n'ano. Ɔno nso sereɛ no. Ah, no, wɔka owie a na ɔde ne nsa ato n'ano. Yeah. Sompa 93.1. Kuhiehie. Ɛka kakra bi kɔ ka kuhiehyie. Kɛtɛkyɛw mpakyɛw medaase ana mɛnkasa kɛse me werɛ aho sɛdeɛ wosi kae no a Nyankopɔn ɔmfa Agya Kwame bio ne kra nsi mfa ma yɛn ah me werɛ ho a menwe nsa Nyame ne me werɛ kyekyefo nti Kɛtɛkyɛw sɛdeɛ wosi kaeɛ no eh sɛ yɛhwɛ David nnwom hɔ na etie aduɔkono ne nsensansoɔ du no, ɔse nnipa koraa yɛn mfirinhyia nna mu no ɛyɛ aduɔson, aboro so ara na aduɔwɔtwe, ne nno koraa mpo no emu ahohoahoa yɛ ɔbrɛ ne ahuhudeɛ. Nnipa da biara meka sɛ obi a wɔresi so a wɔrebɔ bra no, ɛyɛ a wɔmfa ne ho ntoto kwadubunu anaasɛ bɔɔdebunu. Apart from deɛ wokaa sɛ te sɛ nhwiren ɛba ɛba fɛɛfɛɛfɛ no, kwadu nso saa ara. Nnipa abrabɔ nyinaa, ne nyinasoɔ ne ne biribiara yɛ te sɛ kwadubunu anaasɛ bɔɔdebunu. Wo deɛ obi a ɔwɔ biribi a ɔmfa ntoɔ ɛni naawɔtwe naawɔtwe mmienu, wobɛhu sɛ ɛbere kamakama na ɛyɛ kama. Na ɛbere wie na ɛregono a, Agono awie koraa deɛ fa to hɔ mɛmfa nsa nka afei na ɛyɛ black wobɛhu ara sɛ ɛbɛdu berɛ bi no na aporɔ ama aduane no a ɛwɔ mu no nyinaa no afiri mu na aka ne hono no nko ara na ɛwɔ hɔ saa na nipa dasani teɛ baabi a yɛsie nipa no wobɛkɔ no ɛnɛ nnipa hankra ne adeɛ na ɛgugu hɔ saa na nipa teɛ nti no meka akyerɛ yɛn nyinaa yɛ sɛ yɛnya ahobrɛaseɛ na yɛnya ɔdɔ wonim me wonim nipa korɔ a meyɛ Ɛna mefiri ha na mefiri ase anum no nyinaa, yɛmfa nkɔsi baabiara sɛdeɛ Daddy Lumba kaeɛ no. Abere biara no, yɛ a me papa kaa mu yi, eh, manya suahunu bi de ahobrɛaseɛ bi aka me suban ne m'abrabɔ ho. Ɛfiri sɛ nnipa, deɛ woyɛ nyinaa no, daa nkwa ama a, ɛbɛkɔ akɔwie 6 feet. Enti yɛn nyinaa yɛnya ahobrɛaseɛ na yɛnya ahomasoɔ honhom no a daa no, mpɛn pii yɛma no bɛtena yɛ so. Nkɛtɛkyɛw mpakyɛw meda ase. Yo, meda ase, sɔfo. Mane 88 meda ase. Ɛnɛ wabɔ me kyɛm so paa. Asɛm a waka yi, me nso mabɔto kakra. Na woka Ezekiel asɛm. Wohwɛ nneɛma a Ezekiel yɛeɛ a, na nnyanka ne akunafoɔ, mmɔborɔwafoɔ, awisiaa, na wɔdaa ne paa. Na wɔn nso da n'akoma so sɛ ɔbɛyɛ biribi a ɛbɛma nnipa bi a wɔn nsa nka bi nso nsa aka bi. Ɛno akyi no, wɔhwɛɛ sɛ akunafoɔ a wɔnni baabi da sɛ wɔbɛhwɛ na wɔn nso anya baabi ada. Ɛsan nso kɔwiee sɛ Nyame asɔfoɔ a na wɔnni baabi te de yɛ asɔre nhyiamu dan a Kristo koraa ba a ɔnnya baabi ntena no, ɔyɛɛ sɛ ɔbɛbɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ n'afa mu deɛ. Ɛno na ama wotumi nya akwanya bu sɛ Awurade sɛ me mfie a aka no ɔmfa bi nka no ho na ada ne su no. Na wabue yɛn ani anwummerɛ yi ama yɛahu sɛ adeɛ bi a yɛyɛ biara no ɛbɛtwam because me a mete hɔ yi Na meda me na yam, sɛbe na mewea fam. Eduru baabi na menante, me, menante, ne asɔ me nsa. Eduru mmerɛ metu mmirika na mate atɔ. Ɛkɔ no ara na merepagya, ɛna mabɛduru saa berɛ yi. Ɛbɛdu mmerɛ bi kakraa bi no, na Onyankopɔn, ɛɛ, deɛ waka ato hɔ no afa me ho no, na atwam, na afei wɔn a wɔba no reba. Nti nea wakyerɛ yɛn na ama yɛahu sɛ adeɛ bi a onipa yɛ biara no, ɛnam sɛ atemmuo wɔ nti no, ɔnyɛ n'anwuma nyinaa pɛpɛɛpɛ. Na Ezekiel nso so ma nnɛ yɛbɛhunu sɛ adeɛ bi a woyɛ biara no yɛ ma Kristo. Na woyɛ ma Kristo a wo daakye no ɛbɛtumi aboa. Nti kakyɛ bɛrima ɔn sɛ tam no nti no memfa nsi ɛ. Nyame nhyira paa. Meda ase paa. Ah menim sɛ producer bɛ me afa course bɛyɛ 5 bi a sɛ course ma mu so deɛ a na nka yɛkɔ. Okay. Uh, producer sɛ yɛmfa course bɛyɛ 5 bi. Fi sɛ obi so wɔ bi ɛka. Eh, obi wɔ bi ka. Yo. Eh, numbers no. Ei, menka number no koraa. Number wei no, ɛm sɛ amanfoɔ de ato yɛtim. Hello. Mmerante Maadwo. Yɛ agya Adawa Kwakye. Eh, metia abadwafoɔ nyinaa. Abadwafoɔ gye wo so. Eh, manso kwabena so, yɛ kwa na ɛnyɛ metia wɔn nyinaa. Ah, Dawa Kwakye akwadaa bɛn na ɛkeka mu yi? Eh, ɛyɛ me ba. Wo ba? Eh. Ei. Ah. Wo ne wo wife no ba? Wo ne wo wife kɔkɔɔ no ba? Ayo, meda ase. Ɛne ɛne ɛyɛ nkɔɛ. Ayo, mmeranteɛ deɛ mo kɛ deɛ. Yɛ na nipa obi, ti sɛ mmeranteɛ wohwɛ obi yɛ paa. Te sɛ wobɛka sɛ da biara meka, mese nnipa, me bra bi na ɛkaeɛ, wɔse nnipa wommu hwee koraa no, anaa wonsuro hwee no, electricity wontumi nsom. Wote aseɛ? Na ɛyɛ na ebi tumi kyerɛ yɛn ho ara ma aberanteɛ wodwene ho a, wobɛka sɛ ɔnwu koraa. So wɔ ho? Sɛ owuo no ankasa no koraa no, ama a sɛ deɛ nnipa no bi bɛyɛ mmerante asase yi so no, kɛ ɛnyɛ papa. Wote Meda aseɛ? ase. Ɛɛ, ebi kyerɛ yɛn ho paa. Mekyerɛ m'asokwalatofoɔ nyinaa. Meda ase paa. Hello. Mpakyɛ me mo adwo o. Megye wo so paa. Ɛyɛ wo ba no a ɔyɛ gas oven papa na waba so yi. Ei bɛma wo so woyɛ regular paa o, wo frɛ paa. Eh eh Madwoa Madwoa ɔwɔ fan ne. Bohyɛ Madwoa. Waduro no atoro anaa? Yeah. Sompa 93.1. Sare dwafoɔ nyinaa. Obiara gye wo so. Papa eh, baabi a Lumba nnwom no ɛyɛ m'ayi ne sɛ eh, bɛduru baabi na woda hɔ tea a, afei yɛde wo yɛ hwee a, ɛnyɛ yie. Ɛyie, ɛsɛ adeɛ no yɛ asɛe. Enti sɛ sɛdeɛ wo se teɛ biara no, sɛ woyɛ manager wɔ adwuma mu, sɛ woyɛ CEO wɔ adwuma mu, sɛ adwuma no wo na yɛde ama woɔ, wo na woabie adwuma no, sɛbio woyɛ den a wobɛkɔ. Yɛ susu. Mesrɛ mo pii, ebinom abue adwuma a sɛdeɛ yɛsi tiitii binom, obi manager kɛkɛ, program manager kɛkɛ, kɛkɛ no a ɔno ɔbɛkɔ, hwɛ deɛ ɔreyɛ workers a ɛwɔ hɔ. Oh, da da koro pɛ, yɛbɔ odin koraa ne yɛnhu wo bio. Papa nkuranhyɛ nnwom wei, yɛda ase pii. Wo ba kɛyɛ Meda de wo yɛ ase, wakra wo paa. meda wo ase. Adwuma no so a yɛ manager no, wotɔ so bɛyɛ nsia o. Hello. Deɛ. Yeah. Mepa kyɛw me ma wo ne w'abadwafoɔ nyinaa dwo. Me ne abadwafoɔ dwo so aburu. Ee mmeranteɛ asɛm paa na wabɔ so nnɛ anwummerɛ yi o. Meda ase. Ewuo nipa bɛn na ebetumi akwati? Obiara ntumi nkwati wuo. Me sɛ mewɔ hɔ na meyɛ biribi na sɛ me werɛ ho a ɛnna ɛduru baabi a mede ɛkyekyere me werɛ twa to o sɛ nka mawu koraa afiri wiase ɛ. Nti wo deɛ na yɛ ahwɛ sɛ deɛ ebinom si yɛ obi wɔ koraa wotena kaa mu koraa ɔpɛ sɛ ɔmpɛ sɛ wo koraa bɛka no. Nso woyɛ dɛn wobɛfiri asase Adam nana wobɛkɔ ah wobɛkɔ mu obi aba. Wei yɛ Stevens Ebu kurom ɛde mmeranteɛ yɛda ase ne wafutu sɛm. Nso meda wo ase paa. Ɔfoforɔ aba wei so hello. Hello. Ɛnɛ koraa de wɔn amma na so ayi. Hello. Hello master. Master mo adu ɛ. Mɛgye wo so sa mɛgye wo so paa master. Mɛnti bɛtɛ mɛdɛ paa mo wɔ Santos Movie Production. Ɛdɔ ase paa afutu a mo de ama yɛn. Ɛma so yɛ yɛ. Oh. Meda mo ase. Bibire a wowɔ paa mɛnti yɛn nso sɛnea wosi kasa kyerɛ wo mma ma wo mma yɛ fa no. Nyame nhyira wo. Meda wo ase paa. Wɔnhyira wo so. Hello. Hello. Mmeranteɛ. Yeah. Mmoadwo o. Kofi Job so. Engineer Masa Musa ni ezo eti chairman. Hey! Kofi Job engineer. Kofi Job engineer. Yeah, we are champion man. Hey. Yes, sir. Mmeranteɛ. Yeah. Hey. Mmeranteɛ no kure nie. Wo kyerɛ adeɛ papapapapa na. Ɛɛ na mebɔ mpae sɛ nka obiara bɛte radio wei nka na obiara duru anwummerɛ obi atie wɔ. Mo. Na yɛmfa mmɔ yɛn bra na ɛnyɛ easy. Mmeranteɛ sɛ woka sɛ wodi Lumba akyi a ahwɛ a ɛna ɔbaa no ɔte nisuo no. Ɛsɛ sɛ ɔte. Ae ɛsɛ sɛ ɔte. Mo. Na ɛya wohwɛ nipa abrabɔ wohwɛ kwan a yɛnam soɔ na wohwɛ kwan a yɛfa so a yɛwuo berɛ a yɛbɛbrɛ wɔ asase wei sɛ soɔ. Na mmeranteɛ, wohwɛ nnipa nnayɛ mu a, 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 Awieɛ, na awerɛho. awieɛ. Na saa na Nyankopɔn ayɛ no. Woyɛ biribi a ɛnyɛ yie. Medase. Mfa ne nyinaa ma Nyame. Medase. Na yɛmmɔ yɛn ho mmɔdene. Yɛnnɔ yɛn nua. Mo. Afa. Mo. Meda wase zone 18 chairman no no Kofi Job engineer no no. Hello. Hello, mmeranteɛ m'adwoɛ. Yes sir, master. Ah, Peter ni o, asafo mu line. Hey, wɔn si amoa. Ah, never say die. Ɛnyɛ easy koraa. Ah, ah, sɛ sɛ deɛ ayi ayi deɛ original Nigeria. Waka mu ɔmu atwi afa no so. Ɛɛ nyɛ yiye koraa ndɛ nam so mɛsrɛ abusa nsɛ ndɛ duro na no ɔkye te sɛ atoro deɛ ɔmmra ɔne ayi kwadwo nto ɔhyɛ sɛ sɔre a ɔse mo mfa boda mmra so ɔkaa sɛ akyi dada mu no ɛne a gyaa no a aa ne ɛbɛkyerɛ sɛ ɔyɛ bɛrima anaasɛ ɔyɛ ɔbaa kama woyɛ bɛrima ha na bra asɛm a moka deɛ anwummerɛ awerɛhoɔ na aba paa mo te sɛ ɛnɛ nnipa a ɛwɔ wiase no yɛnsɛ hwee sɛ ɛduru Friday na akɔduru mɔkyere a Ɛna abɛhu sɛ nnipa, yɛnsɛ hwee. Obi wɔ hɔnom koraa na wonam na wokɔka no a, sɛdeɛ ɔbɛsi adwodwo wo ne deɛ ɔbɛyɛ no, ayɛ sɛ ɔno koraa sɛbi wiase wɔnne. But ɛho nhia. Enti momma yɛmmrɛ yɛn ho ase na Nyame ma yɛn so. Meda ase. Me nso meda wo ase paa. Abusuafoɔ, Sompa 93.1 Champion Station, Champion Station paa no no. Last caller na aba so no. Hello. Hello. Hello, mane sei. Yes sir, boss. Yeah, anɔkye ni asokɔrɛ mampɔn. Anɔkye. Anɔkye ni asokɔrɛ mampɔn. Ah, na bi broda watu hɔ ana? Eh, ɔbaa no deɛ eh, waka yɛn asɛm. Mo. Waka yɛn asɛm, nyame nhyira wo paa. Yo. Na wiase deɛ, nipa nsɛ hwee. Nipa yɛnsɛ hwee. W'afutuo yi aboa ama ɛnɛ obiara te n'akonwa yie atena ase. Nyame nhyira wo pa. Meda ase. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. God bless you. Bye bye. God bless Bye you. bye. Wiɛ, abusuafoɔ, momma yɛmfa biribiara nwie ha pɛpɛɛpɛ. Ah, ɛyɛ asɛm o. Ɛnora ɛpagya asɛm bi wɔ ɛpono yi so, na yɛdii ho aboobɔ a. Nnora na nnipa bebree nte wɔn ho ase wɔ asɛm a ɛda pono so no. Nanso, ɛm sɛ nteaseɛ na na ɛnyɛ anyɛ adwuma. Na mɛsrɛ obiara wowɔ ɔman mu a sua amammra no, the law of the land, mmara a ɛda ɔman mu no, sɛ wosua na wosi so dua yie a, Ɛboa paa. Ɛnnora ɔbaa bi de n'asɛm baa ha sɛ wɔne ahonani barima bi hyiae. Wɔne no awo mmamu mmiɛnsa. Wanyɛ ne ho adeɛ. Ɔne barima no twaa mu. Barima no anya kwan akɔduru aburokyire. Ababaawa bi abɛfa ne mma no. sɛ ɔrehwɛ ne mma no. Ɔbaa yi kɔ hɔ kɔsra ne mma no. Ababaawa yi sɛ ɔba no ɔsi nneɛma koraa a, ɔtetete hɔ ara na wakra no na ɔkɔ. Saa ara. Ababaawa yi ɔkɔfaa nkwadaa yi kyerɛ sɛ na ɔnim maame yi nnim nkwadaa no papa na ɔkɔfaa no wɔn. Ɛwɔ mu a mentwa ne tia sɛ ababaawa no sɛ nkwadaa no papa no firi aburokyire abɛfa nkwadaa no kɔ anwonaman mu. Asɛm a na ɛde anim no ɛna ɛha ababaawa yi ma wɔde asɛm no bɛdaa yɛn. Ɛno a sɛ mobɛkae a Abadwafoɔ tuu bi wɔ maame yi paa. Sɛ ɔbaatan a wonwuiɛ wote aseɛ na wagya wo mma ama ɔyɔnkoɔ, me nana kaa sɛ ɔyɔnkoɔ a wonni no nse no sɛ wɔnhwɛ wo mma mma wo. Na adeɛ bɛkye na nkwadaa yi de aduane bi a DK Paulson wɔ mu no awuwu a, na wokɔeɛ anaasɛ wobaeɛ? Ɛɛ, me mpo koraa deɛ, deɛ na ɛyɛ me taa wɔ mu koraa ne sɛ maame yi kɔsra ɔbaa yi a, Na ne mma yi, ɔkɔsra wɔn na maame yi si nneɛma a, na wafa akonnwa te soɔ. Anka som deɛ, na ɛhɔ no na ɛyɛ me tan paa. Enti deɛ ɛnim biara yɛka kyerɛɛ maame yi. Ɛnna nea barima no ayɛ a ɛmfa mmara kwan mu. Ghana man yi, mmara wɔ hɔ o, apart from constitution no koraa no, There are some legalities a ɛsɛ nnipa wohwɛ no yie paa. Mmaranimfoɔ, judges, ne kɔɔto ahodoɔ anaasɛ nananom atena nkonnwa ama yɛate aseɛ sɛ akwadaa bi a ɔwɔ wiase biara ɛyɛ nnipa mmienu agyapadeɛ, ɔbaa ne barima dea. Deɛ ɛyɛ n'agyapadeɛ kɛse paa no deɛ yɛyɛ ntumi nkyerɛ no sesei. Barima na ɛde ba to ɔbaa yam. na ɔbaa no atete akwadaa no wɔ ne yafunu abosome nkron. Emu abofono ne ntasuteɛ ne ɔyea. Mmaa yi bi koraa, nananom mo adaworoma mo anim a, wɔkɔ awoɔ so a wɔn nsa amma. Enti twetwetwe mmiɛnsa. Ɛyɛ ɔbaa ne barima agyapadeɛ. Ɔbaa nni ho kwan, montie no yie atiefoɔ, ɔbaa nni ho kwan sɛ ɔbɛka sɛ ɛɛ ne kunu sɛ biribi a wɔyɛ sansani nti ne mma koraa no wɔmma barima no nhunu ne mma akyiri akwae. Wokɔ dɔsu, wokɔ social welfare, wokɔ court biara, any court of jurisdiction. Sompa 93.1. Yɛ mma kwa da. Yɛbɛka kyerɛ sɛ let the father get access to the child. Ma papa no nhunu ne ba no akyiri akwan. Saa ara na woyɛ barima na wo se me yere wɔnhwɛ nkwadaa no yie, fine, enti megye no de no akɔma me yere a meware no sɛ wɔnhwɛ nkwadaa no anaa me maame sɛ ɔnhwɛ nkwadaa no a, fine. Ɔnhwɛ wɔn yie nti no, ebia judge bi bɛte ase ama wo. Na mmom the judge will tell you sɛ Let the woman know where the children are staying. Ma nkwadaa no nhunu baabi a nkwadaa no teɛ. Ma maame no nhunu baabi a nkwadaa no teɛ. Abusuafoɔ, obi antɛn n'aso na ɔnti asɛm yi yie paa. Asɛm bi wɔ hɔ a sɛ woante ne yie a, wobɛbua no basaa. Sɛ judge no hwɛ sɛ Ampa wontumi nhandle nkwadaa no a, ɔbɛka sɛ bɛrima no ɔnhandle nkwadaa no. Mmom baabiara nni hɔ a ɔbɛka sɛ ma nkwadaa no akyiri akɔ anyera wɔ maame no anim. Da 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 ɔba o bɛrima o wɔyɛ no both baabiara. Sompa 93.1. Enti na yɛka sɛ ababaawa no a ɔtetee nkwadaa yi no fine wayɛ adeɛ. Yɛ koraa abadwafoɔ bi kaa sɛ fine wayɛ adeɛ wayɛ adwuma. Sɛ yɛyɛ a wɔnyaa ɔpɛ pa kɔfaa nkwadaa no deɛ, ɛnyɛ hɔ na yɛbɛhwehwɛ mu. Fine, wɔhwɛ nkwadaa no. Maame yi so ba hɔ ni no, ɔnim maame no nɔmba, ɔne no di nkɔmmɔ wɔ fon so. Nti sɛ barima yi koraa ba sɛ nkwadaa no papa no mebɛfa nkwadaa no akɔ a, ɛsɛ woka sɛ, Bowura, maame no nim sɛ nkwadaa no wɔ me nsam. Nti wadaworoma, ma memfrɛ maame no mmra. Wo nie, wo ni. na ɔde nkwadaa no kɔ a me me ho sɔn ɛna maame yi sɛ ɔma akɔ ama papa no faa nkwadaa no ɛde wɔn kɔɔyɛ unknown place maame yi ne mma mmiɛnsa no onim sɛ Wɔdidii nnɛ, wɔnom dae, wɔnnim baabi a wɔn wɔ. Esiane sɛ ɛyɛ wɔn mmienu agyapadeɛ nti no, na anka ɛsɛ papa yi ka sɛ, Mede nkwadaa no kɔma me maame wɔ Ho, anaa Agyiasekai, anaa Soga Kɔfɛ. Enti ma mentua wo kaa sika na di akyire meɛnkɔ. Sompa 93.1. Mokɔ a, maame, efie no nie. Me maame a mede nkwadaa no bɛgya no no, wɔnie. Me maame nɔmba nie. Street wei so na wɔn teɛ. Nti bere bi a wopɛ sɛ wohunu wo mma no, bra na bɛhwɛ wɔn. Sɛ woanyɛ ne saa na wofa nkwadaa no ayira w'akyiri akɔ wɔ maame ani so a, it's a trespass. Woato ɔman yi mmara, mmara de ɛma nkwadaa ne awofoɔ fa ahodie no wato. Nti abusuafoɔ, ɔbaa yi a ɔtete nkwadaa no, obiara ani n'atɛm. Na yɛreka mfomsoɔ a wɔyɛ sɛ wɔgyaa nkwadaa no mu maa papa no. Wabrɛ a maame yi nim ho hwee. Na nkwadaa no kɔ unknown place. Abusuafoɔ sɛ motie me yie a, kɔɔto biara nrule sɛ maame wɔ nhwɛ no mma yie nti yɛagye nkwadaa no afiri maame no nsam. Kɔɔto biara nrule saa. Ababaawa nu ɔkɔɛ no ɔse na nkwadaa no wɔn mmɔ werɛ eh, yɛse aprɔn yɛsɛ mfa fine. Me yɛbo afari maa hwɛ ne video maa nyɛ hwee fine. Wafa nkwadaa wɔtete wɔn. Me deɛ menim sɛ ne papa no de sika bɛsi ɔbaa no so ɔde hwɛ nkwadaa no. Ɔbaa yi koraa se ɔno koraa ne ba koraa wate nam obi ɛna wɔtete obi ba no koraa so so wo calculate ɛno koraa so so nkaseɛ ne sɛn ɛna wɔse wagya ne cement store ɛna wɔhwɛ obi mma ɛno koraa no it doesn't sound. Enti me deɛ ka maame yi ɛba hɔ sɛ ne maame ne mma no a mese maame ɛneɛ gye wɔn kɔ because me koraa ɛsɛe m'adagyeɛ. Sompa 93.1. Me deɛ menim sɛ ne papa no ne ɔba yi di nkitaho fine nkitaho no deɛ me mempa hwɛ mempɛ tie. Enti abusuafoɔ momma mensi ne pi nsi ne ta sɛ sɛ obi agyapadeɛ bi wɔ nkyɛn wahunu sɛ wɔwɔ hɔ na sɛ obi ba sɛ agyapadeɛ no koraa me ne asomasi dea Anaa wonim sɛ nnipa mmienu deɛ, anaa adane ma baako na ɔhwim na nipa no anhunu n'agyapadeɛ bio a, you will be held responsible. Wo na yɛbɛhwehwɛ agyapadeɛ no afiri wo hɔ. Uh, yɛnyɛ yɛ adwene sɛ yɛkɔtwe owinne biara brɛ ababaawa yi, ɛfiri sɛ papa na ɔyɛeɛ. Nanso papa no, ɛtɔ da bi a, ɛtaa de ɔhaw ba nnipa so. Ɔmono na meka sɛ Asante Mampɔn, adodoɔ asi maame bi bakyi. Na maame no yɛ brɛbrɛbrɛ na ɔde ne nsa bɔ akwadaa no awaa mu pɛkyɛ adodoɔ. Ɔde ne nsa bɔ na akwadaa no bɔ obinom no ɛna convulsion kaa no, ɛsoro kaa no. 4 days yɛkɔyi no firi hospital bɛ fie sɛ yɛasan aba ne yɛkura kura kwabena ne dɛsɛdɛsɛ ne yɛde no akɔwura hospital hɔ. Yɛsɛ o doctor sɛ ɛyɛ yɛnyi no ne yɛyi no ɛbɛyɛ 2-3 hours na asan aba saa. Na maame nsu fɔ no yaa amanfoɔ nunu no sɛ na wokora adɛn na wanyae koraa, adɛn na wammɔ maame no amanneɛ? Na maame no sɛ sɛ adodoɔ asi me bɛkyɛ anka sɛ wo prompt me sɛ maame adodoɔ bi si wo bɛrɛkyɛ gyina ma menku no. Wei deɛ prɛko pɛ taw saa no na ɛma akwadaa no kɔbɔ obiri mu a ɛde ɔhaw baeɛ. Wanyɛ bɔne. Nanso finally deɛ ɛkɔ baeɛ no no, maame yi suisuisuisui. Afei deɛ na nipa attribute to superstition sɛ gyamaa maame no koraa no ɛbɛyɛ sɛ ɛka n'asikyi bi wɔ mu. Afram Plains mekɔɔ hɔ no, bɛrima bi kɔɔ wuram ɛkɔhuu sɛ obi awu da wuram. Ɔdɔ bayifuo kakra bi wɔ hɔ no, ɔkɔwu da ne bayifuo no ɛne serɛ no ano saa. Ɔbaeɛ na ɔbɛbɔɔ kɔmitiifoɔ amanneɛ, CDR foɔ. Ɛna yɛsɛ neɛ kɔbɔ apolisifoɔ amanneɛ wɔte ase. Na ɔsɛ ei, me deɛ mekɔbɔ wɔn amanneɛ sɛ, sɛ me deɛ kɔmitiifoɔ na sɛ ei, sɛ woankɔka deɛ a, ɛne apolisifoɔ bɛsɔ wo mu a, wo ara wobɛhunu o. Yɛbɛka sɛ wo koraa na wakɔku no ato wuram hɔ. Ɔhae baesekre, ɔtenaa so 7 miles to Tiase, Forifori to Tiase. Ɔkɔyɛɛ report no, ɛna wɔn sɛ ei, eh, inspector kɔ nkɔkɔ, aka yɛ mmienu nko ara so na yɛwɔ station ha nti yɛasomasoma binom ma wɔkokɔɔkɔ Donko kurom ne adeade nti deɛ gye sɛ inspector ba. Na ɔse o, ɛneɛ meekɔ, Nyame pɛ a, anɔpa paa mɛba. Na wɔn sɛ owura, kɔkɔwɛn funu no o. Na ɔse ei, mekɔwɛn ne sɛn? Na ɔse hwɛ, polisi no se hwɛ, ah, nti funu no wobɛgya ne wuram hɔ? Wode adeɛ kye na polisifoɔ bɛkɔ ne sɛ funu no na hɔ a, wobɛte kwaw. Ei! Bɛrima bɛbɔ amanneɛ. Kɔmitiifoɔ nso, mpa mmerɛ da hɔ ano no, biribi kura bi sii sei a, saa na ɛyɛyɛ. Ɛhɔ ara na bɛrima yi, ɔkɔpɛ apɛtɛsi nkɔtoa mmienu, na ɔpɛ sigaret pakɛt mmienu, ɛna ɔtɔɔ bayerɛ pɛɛ da asɛe, na kyerɛ sɛ nkwankwaa no, wɔn hunu sɛ apɛtɛsi ne sigaret aba mu no, ee, nkwankwaa no bɛyɛ 15, wɔn tu di akyire na wɔn kɔ wuram hɔ. Wɔn kɔ koraa na abɔ nwummerɛ bɛyɛ 7. Wɔn kɔ bɔɔ yafunuma, noa aduane diiɛ, hu nsa biara, tena ho ara ma adeɛ kye. Adeɛ kyeeɛ no bɛrima ne nkurɔfoɔ no baeɛ na ɔkɔbɔɔ wɔn amaneɛ sɛ, Mpakyɛw, ɛɛ, mekɔ, ɛkɔtena efunu no ho ma adeɛ kye nti, mo adaworoma, mo yɛnkɔ. Ɔsɛ tena hɔ na abɔ tu na abɔ tere. Polisi no sɛ, Owura, ɛnɛ koraa so yɛntumi nkɔ o. Ɔsɛ ɛneɛ, mɛneɛ mekɔ me fie o. In fact, ɔsɛ wo deɛ wɔɔ bɛrima akɔtena wo fie. Me deɛ sɛ memfa ho, yɛbɛkɔ ne funu no na hɔ a na wobɛte sɛ yes, wo na akɔkum no to wuram hɔ a yɛnim. Ei! Ɔmono ɔsan bɛga da Owurade Nyankopɔn ɔsan bɛga da cruise ɛɛ ɔsan hwi mu pabam. Ei! Akoa ne so tee. Wahu. Ɛɛ papa yi bi mu wɔ calamity. Ɛsan. Nti abusuafoɔ mesrɛ mo a, ɔbaa no a ɔyɛɛ papa hwɛɛ nkwadaa no, na obiara nyɛɛ no, obiara nnidii n'atɛm. Na mmom na meka sɛ amammerɛ mu, Ghana mmara mu no, dane a ɔdane nkwadaa no maa owura no de wɔn kɔ, de nkwadaa no kɔɔ unknown place. Sɛ ɔdane maa no kɔ, maame yi koraa ɔkɔhwɛɛ baabi a nkwadaa no teɛ, ɛna ɔbɛfaa ne nua ba yi de no kɔɛ ma ɔkɔhwɛɛ wɔn a wɔyɛ firii. Na mmom sɛ papa yi bɛgye nkwadaa no so wakɔku wɔn, so wayɛ dɛn? Ei, you won't go scot free. Me na meka kyerɛ woɔ. Nti mesrɛ abusuafoɔ, ɛɛ wiase woyɛ papa a, hwɛ the good Samaritan a yɛ a ne yɛde yɛ good Samaritan. Ɛnnɛ yi a wɔn no ka good Samaritan no, Samaria ni nka ɔntumi nyɛ saa papa no da. A wakɔhunu sɛ obi yɛdwidwa no da kwankyɛn a, na wankɔbɔ Soame apolisifoɔ amaneɛ, Soame commander, wankɔ Zongo ankɔbɔ Zongo commander amaneɛ, na asɛm afa no. Ha! Yɛbɛbisabisa wo nsɛm bi ma wo ho adwa wo. Wokɔɛ na nipa ne tiri da hene, na ne nsa da hene, na ne nan da hene. Mmerɛm, wɔhwehwɛ mu ahu sɛ ebi koraa wo ne Gangyefoɔ bi na ɛkɔtwitwaa ne sekan ɛna wohu sɛ ayɛ serious no na ahu sɛ sɛ afei deɛ ɛpɛ sɛ wɔfa no kɔ hospital. Enti ɛyɛ nnɛ mmerɛ yi mu a, ka deɛ ɛgu Samaritan no, wontumi nyɛ saa papa no. Sompa 93.1. Enti abusuafoɔ, Eh, ababaawa yi, yɛmmɔɔ no sobo bɔne biara. Deɛ yɛreka ara ne sɛ, dane a wadane nkwadaa no ama owura no de wɔn no kɔ no, sɛ nkwadaa yi, maame yi anhunu n'akyiri akwan a, ɛyɛ asɛm. Anhunu ne mma akyiri akwan a, fine. Eh, awia yi, chief producer Owusu, wabɔ mmɔden a ɛne barima no akasa ama barima no agye atom sɛ adeɛ a akɔ so no nyɛ. Ɛyɛ offense. Sɛ wɔte aburokyire, sɛ wannye antom a, nka mɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔyɛ bogus. Efisɛ wɔte aburokyire, ɛhɔ deɛ mmara yɛ adwuma paa. Wɔ accept sɛ ɛkwan a ɛfaa so no yɛ a wama maame no anhu ne mma akyiri akɔ abɛsi nnɛ no, ɛnyɛ ne kwan a ɛnyɛ ne kwan adeɛ a na wɔne ɔbaa no nyinaa na afa saa kwan kwan no so. Nti Mother Roma, uh, chief producer so kɔɔ mu ara no, uh, papa no kyerɛ sɛ nkwadaa no wɔ nkran, ne nuabaa so kyerɛ sɛ wɔde nkwadaa no wɔ hoo. Mpanyinfoɔ monte asɛm no yie paa. Nti ɔbaatan yi wɔdidi nni, ɔda nna. Even though wayɛ mfomsoɔ sɛ yɛse aboa no nkɔ afikyire, akwadaa no nkɔ afikyire a wɔwɔ bɛka no. Nti wɔwɔ ka no na yɛpagya no bɛto fie a, yɛse aduro na ɛwɔ hɔ yi but yɛmfa nyɛ no wongu because wayɛ stubborn. Yɛkaa so ɔnkɔ no wakɔ. Maame no anka ɛsɛ ɔsesa ne mma. Na anka wɔwe aha koraa nkwadaa no we bie fine. Adwene no amma saa. Wahu? Tɔ da bi a, nnipa bi wɔ hɔ a wɔn conscience no nwɛke ntɛmntɛm ma wɔn. Enti na kyerɛ sɛ nkwadaa yi no, forever maame wɔnhunu ne mma bio. Yɛde saa asɛm yi di wo a nti ɛbɛyɛ wo dɛ. Asɛm yɛde di wo nuabaa wo wɔfaase bi a, ɛbɛyɛ wo dɛ sɛ wafom sɛ wankɔsesa nkwadaa no amma nti abra ne mu mmiɛnsa wɔn nyera. Na ɛnora ah, voice bi a owusu akyere wɔ na n'afidie so no, busuani baako sɛ akwadaa no deɛ, nkwadaa no deɛ ɛma maame no hu wɔn bio. It's painful. Yɛ mma maame no hunu nkwadaa no bio. Na kyerɛ sɛ, na kyerɛ sɛ, nya maame no na ɛwo nkwadaa no anaa? Kɔɔto bɛn na adeclare sɛ ɛnyɛ maame no na ɛwo nkwadaa no? Nti abusuafoɔ yɛsrɛ yɛha yɛnkyea yɛaso nti asɛm. Maame no wadwane abɛtoa yɛ sɛ deɛ ato no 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 but deɛ ɛsɛ sɛ yɛka ɛkyerɛ no no yɛaka yɛaka n'anim yɛatwi n'anim yɛabɔ n'akyi wɔ mfomso a wayɛ ho na no nkyerɛ sɛ mmerɛ mu no sɛ biribi tia maame yi a ɛnsɛ sɛ yɛka. Asɛm no nyinaa no no, nnipa binom a na wɔn nni asɛm no mu nteaseɛ yie no, nnora mekɔɔ fie no, me ne wɔn kyerɛkyerɛ mu ma wɔnya wɔn ho nteaseɛ. Uh, maame Yɛboa. Kadakyɛw, Ɛɛ nsɛm a ɛrekɔ so wɔ Sompa 93.1 FM ɛna Sompa TV no, ɛɛ obi wɔ hɔ a na ɔnya radio no baabi a ɔhyɛ no nti anaasɛ TV station no ebia wonnya a, mesrɛ wo bɔ mmɔden ara na kɔ Facebook na bɔ Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM anaasɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana, Facebook no no, ɛyɛ adeɛ a wobɛnya yɛahwɛ yɛn na woatie yɛn nso so wɔ hɔ. Bere korɔ no ara, programs ahodoɔ yi a yɛayɛ wɔ fie ha sei nom nyinaa, yɛ a sɛmpɛ nnipa ka ho no, dada no nyinaa nso ɛbɛtwa agu ama woatumi akɔ akɔtie bi. Asɛm a ɛnnɛ yɛrebɛsa aka ho asɛm ɛnnɛ yi, nnora na yɛhyɛ aseɛ, woannya bi antie a, wokɔ a wobɛhu ahyɛaseɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛnnɛ deɛ yɛbɛka no nso no nteaseɛ bɛyɛ adwuma yie. Saa nso na wobɛkɔ YouTube na woabɔ Sompa TV, Sompa TV, ɛno ara no no, YouTube no no, abrokyifoɔ no, mo na ɛyɛ a na montaa nnya TV no anaasɛ radio no wɔ hɔ nti no, monkɔ YouTube na mommɔ Sompa TV, ɛyɛ adeɛ a mobɛtumi anya yɛahwɛ yɛn, na nsɛm a ɛkɔ soɔ nyinaa no nso moatie bi de ama yɛn. Na online radio no nso no, Yɛntwa wɔnom ngyaeɛ. Ɛno ara ne sɛ wobɔ www dot sompaonline dot com, www dot sompaonline dot com, anaasɛ www dot terraonemedia dot com. Ɛyɛ adeɛ a wobɛnya yɛn wɔ hɔ. Mesrɛ wo, ɛɛ wopɛ videos a ɛretrendi ahwɛ anaasɛ news bi a ɛretrendi ahwɛ a, ɛno ara ne sɛ wobɔ sompaonline dot com, sompa online dot com Mesrɛ wo wobɛnya bi ahwɛ anaasɛ videos bi anaasɛ news bi a wopɛ no yɛde agu hɔ nti no wobɛnya bi ahwɛ wɔ hɔ. Na ma menkan atiefoɔ yi a wɔnom wɔ television, eh, TV bi yi a Sompa TV no wɔn nsa nya nkaeɛ ne sɛ wɔnom mmɔ mmɔden ara multi TV decoder no eh, Sompa no wonnya a ma obi mmɛ rescanne wo TV no ma wo anaa decoder no ɛmfa ma wo wobɛnya Sompa TV anaasɛ obi saa nni hɔ a Wo deɛ kɔ channel no so hɔ ara ɛ wobɛhu baabi yɛatwerɛ hɔ Silver TV, Silver TV, wobɔ so a ɛde wo bɛkɔ Sompa TV hɔ, Silver TV, wobɔ Silver TV no a ɛwɔ wo multi TV decoder no so no a ɛde wo bɛkɔ Sompa TV hɔ na woatumi ahwɛ yɛ live hɔ. Ɛno nti no mommɔ mmɔden na monyɛ no saa ma yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛresom wɔ ha sɛnom no mo nso mobɛsom bi ama ama Sompa Akatua pa yɛ a yɛhwehwɛ no, yɛn nyinaa yɛn nsa atumi aka. Kɛtɛkyɛw bɛɛma nso ne WhatsApp platform no, wopɛ sɛ woba so a, 0244 56 34 37, 0244 56 34 37, ma no hi kɛkɛ mɛnfrɛ no, ɛyɛ adeɛ a ɔde wo bɛka ho na yɛn nyinaa yɛatumi abom ayɛ adwuma no. Kɛtɛkyɛw mpakyɛw meda ase. Meda wo ase. Ndɛ a na mepɛ sɛ wode wɔn a asɛm ha wɔn no nɔmba a wɔfrɛ no so afa ka ho. Obiara a asɛm ha wɔ, mentumi nnidi, mentumi nna. Sɛ broken heart na akye wo a, ɛho aduro wɔ ha. Ahaa, sɛ w'awadeɛ na egu a, yɛwɔ ho aduro wɔ ha. Sɛ w'awadeɛ egu, sɛ wo yere gye gyaa wo a. Ah, sɛ wo wa wahwɛ wo ba nso na sɛ yɛse yɛma wo nhu akwadaa no a, ah, mmarima dodoɔ no ɔmo wɔ asɛm ka paa. Na da bi ani akyire yɛbɛhu mmarima dodoɔ no a ɔmo refrɛfrɛ, yɛbɛhu mmarima dodoɔ no a. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛnyɛ wo class no no. Wode no asua adwuma. Wode no akɔ school. Wabɔ ɔbaa bi ho ka de no akɔsua adwuma, wode no akɔ school na sɛ ɛnɛ wahuri asi baabi na sɛ wɔse ɛnɛ wonyɛ ne class a. Ɛyɛ kwaseɛfo. Sika no a waspɛnde wɔ ne ho no ɛwɔ sɛ wɔtua ma wo nti no ɛno nso number yi a wobɛfrɛ si so no ɛyɛ 0546 0546 88 32 87 0546 88 32 87 Anaasɛ 0243 58 58 78, 0243 58 another 58 78. Deɛ ɛha woɔ biara, wo da a wo nna a wo nsono mu retwa wo, kɛtɛkyɛw bɛɛma ne producers wɔn numbers no no, agya wo su bɛɛma, wɔn bɛyɛ biribia kama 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 kama, Aduro wɔn no a wɔ wɔaba ha ha, nyinaa aduro no, no wɔ ha, ɛwɔ wo wɔn nom nya mprenu wɔn pɛ. ayaresa. Ɛwɔ ha sei nom ah ɛyɛ yadeɛ obi a wokɔ da a kɔdaa nna bi abɛsoa wo so no biribi nsi Broken kwa heart broken broken heart heart aduro akye wo no no. ɛyɛ ɛyɛ topa yɛ Ɛyɛ topa yɛ. omene mmienu pɛ Na ne ɛkɔ. broken heart Oyere no. oyere nso kya wopɛ sɛ Mepamokyɛw pamokyɛw Numbers ɛɛ no wɔn mmɔ mmɔden mfrɛ Nyame yɛ adom a wɔkyena phone no ara anɔpa na yɛde yɛ adwuma yi. ɛno ara na yɛde yɛ adwuma wɔ ha Yɛntumi sɛ nti mpeke. yɛsrɛ mo mon keep ma yɛn ɛɛ 05 Ei number no ma me mmɔ wei sɛ yɛn ansa. 0546 88 32 87 0546 88 32 87 ɛna 0243 58 another 58. 78 Nyame yɛ adom a ɔkyena anɔpa bɔ mmɔden wo deɛ ɛfiri 5 wokɔ nyinaa wo frɛ a yɛbɛgye wo so nti monyɛ no sɛ ɛnɛ deɛ momfa nspɛɛ yɛ Onipa haw ma ho yɛn. aduro biara wɔ ha. Mese broken heart ne do no yɛ topayɛ na wadi me sika. Ɛnso aduro no deɛ ɛyɛ tablets. Ah, tablets. Na sɛ ɔbaa nso woyɛ Na bɛrima. wɔtwi madi, ah, wɔtwi madi ne aduro no yɛ nsuo. Nsuo. Ɛna bɛrima nso sɛ ɔyere sɛ wo ne ne kɔda no so ɔbɛkyaagye wo nso na wonte ase afa bra. Aha, no so n'aduro nso so ɛno deɛ ɛyɛ ɛyɛ pills. Ɔyere nso sɛ ɔne wo nna a nso fa biribiara biribiara de fa bra. Ɛwɔ mmerante katakyɛ deɛ ne yɛka no number na ɛne yɛde yɛ adwuma. Yɛka yɛka me so ma obi amfrɛ nsim yɛde bɛyɛ yi yɛwie a Yɛapɔn a, ɔkyena nyinaa wobɛtumi afrɛ. Ɔkyena nyinaa wobɛtumi afrɛ. Ae. Uh, Katakyɛw, yɛda ase. Na yɛmmie nneɛma bi ani so kakra. Ɛnɛ issue no yɛ different issue than nnora. Nnora deɛ no yɛde akɔgu baabi. Ɛnɛ yɛatenetene nneɛma bi. Uh, deɛ na Katakyɛw ka no yɛ nokorɛ. Megye die sɛ yɛn yɛte obiara nim sɛ obiara mɛka sɛ nka fie biara mu obiara biribi wɔ aburokyire. Na ɔhɔ mmara no, wonkɔ hɔ da koraa na yɛate bi sɛ sɛbe sɛ wo ne wo yere koraa te aburokyiriman mu na woyɛ no nnoɔma bi a ɛmfata mu a, yɛtumi ma wo barima no, yɛde wo kɔtena bɛyɛ sɛ ha ne Manyapauno. Na mmom yɛnsizi sɛ mɛmmɛhwɛ nkwadaa, na mmom yɛma wo mmerɛ bi sɛ fa bɛhwɛ akwadaa no, time no so a, woafiri hɔ. Ɛwɔ hɔ. Deɛ nti a ɛma meka saa ne sɛ, ɛno a issue no, maame a ɔte a ɔde n'asɛm baeɛ, yɛamfa ne ho ankyɛ no koraa. Da. Yɛamfa ne ho ankyɛ no, ɛnnɛ yɛ different issue. Yɛaka maame yi asɛm awie. Yɛn maame no, deɛ yɛbɛka ne sɛ, deɛ nnora yɛfrɛɛ no no, ɔbɔɔ ne ho mmɔden. Nnora yɛkaa ne ha, ɔbɔɔ ne ho mmɔden paa. Na mmom, baabi a na ɛte kyema kakra ne sɛ, ɔrekɔfa nkwadaa no, na wɔse ɔnim maame yi, nkwadaa no maame na ɔnim papa. But akyire yi, ɔdii kan huu maame yi ansa na ɔbɛhu nkwadaa no koraa papa. Nti na kyerɛ sɛ ɔne maame yi koraa wɔ ayɔnkofa dada. Baabi a ɛyɛɛ mistake kakra, yɛadi kan aka sɛ maame no yɛabɔ n'aba so o because maame yi kɔɛ sɛ na ne mma no da manhole mu a, nka ɔbɛsesa wɔn akɔ. Kwan no dɛm ahɔ mu na maame maame yɛ wue kɔ bɛsesa wɔn akɔ no matter how sɛ wɔnni baabi te kɔ bɛsesa wɔn akɔ because ɔyɛ wɔn mogyaa nti ɔhɔ no deɛ ne mfomsoɔ na nnora wamfa no yize ɔno Ɛna ankasa ɛna wɔgye tom. ɛna ɔbaa yi so ɛnora ɔyɛ adeɛ. Oh yeah. Twi a yɛtwi n'anim no nyinaa no. Aha ɛnɛ nso. Wa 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 Wanyɛ yi. wan react. Saa. Akyerɛ sɛ Wa wa ɔgye wa ne mfomsoɔ saa. tom. Ɔho na katakyɛ deɛ ɛma yɛka ɛnnan asɛm ne nnora asɛm no yɛde resua adeɛ ma ɔkyena bi Yɛ a na at times mmaa bi pɛ saa ade no. Wobɛhwɛ no kɛtɛkyɛw, yɛwɔ fie no ho a, ɔbaa bi de ne ye ne ne mma kɔto twee sɛbe ne kunu so wɔ adwuma mu. Montie saa asɛm wɔ yi o. Ɔkɔtoo ne mma to twene wɔ ne kunu so wɔ adwuma mu. Ɛna Asɛm no ɛduruu baabi no afei deɛ wafe ne ba nti ɛsɛ sɛ ɛdeɛ ohia ne ba ɛna ɔde case no baeɛ ɛna yɛfrɛ bɛrima no bɛrima no ba ɔsɛ ampa wo deɛ deɛ mayɛ biara medi fo a momu sɛ ɔbaa mu am sɛ tam ɔde akora no ba na mewɔ yi mewɔ adwuma mu na ɔbɛto ne twene me so sɛ ɔbaa a ɔno nso sɔ akora no mu no sɛ ɔbrɛ kwamena Sɛ aba saa a, wode fa no ma me. Akyire last minute na ɔno no akɔyɛ. Ɛmaa no koraa de sɛ anya adwuma. Anya adwuma. Last minute na ɔno akɔhyɛ hɔ. Afei ɔbaa no huu saa no, sɛ ne ba wɔ ne yɔnko baa hɔ no, na ne bo afu, nti ɔpɛ ne ba na ɔde baeɛ. Yɛn ha no, yɛde firi baabi, yɛde firi baabi, woba a, yɛtie asɛm no yie, yɛbɛtwi w'anim, wobɛdwa. Ɛnna ɛsɛ maame ɛyɛɛ dɛn? Ɔse mekɔtoo no twene so. Afei nisuo koraa, na ɛsɛ woanyɛ ade. Mmaa bi pɛ saa. Saa ade no deɛ, mmaa na ɛtaa yɛ saa. Ɛwom sɛ ɛyɛ deɛ, nanso sɛ nneɛma bi saa si na w'akoma ntumi nkɔ akyire saa na wokɔyɛ saa a, na akyire wobɛdane wo ho a, asɛm aba. Ebi na nnora yɛn maame yi yɛ yɛn. Yɛbɛsrɛ atiefoɔ, yɛne mo na ɛyɛ adwuma. Nnora no, yɛnim sɛ adwene no nkɔ bɛnkuro mu da, na mmom yɛn ara na yɛde sua adeɛ. Next time biara no, ɔbaa a wotie yɛn, Sɛ wo kunu te wo ba na ɔde no kɔgya obi na so wo so wokɔ akɔhwɛ nkwadaa no a, wowɔ tumi kyɛn nipa no a ɔrehwɛ nkwadaa no. Nyɛ ɔna ɛwoo wɔn. Enti sɛ wofa no sɛ wɔn so wɔn nte ase a, Asantefoɔ wɔ kasa bi wɔ sɛ anyera a ntwa. Yɛkɔ mu na sɛ akwadaa no yɛ ɔbaa a, Sɛb yɛtena ase na yɛaka asɛm. Ampa, akwadaa bi wɔ hɔ koraa no a wo koraa wakɔware no a worekɔ no, na ɔde su di w'akyi, mɛkɔ me maame hɔ, mɛkɔ me maame hɔ. Seesei deɛ ɛwɔ mu paa ne sɛ, wɔn mmiɛnsa anaa wɔn mmienu no a yɛka wɔn asɛm nnora no ne barima no a ɔwɔ abirekyie no, me a mete ha yi, ɛnyɛ ɛno pɛɛ sɛ o, Yɛnhwɛ nkwadaa no. Ɛhefa na nkwadaa no wɔ? Sɛ saa mmerɛ yi, nkwadaa no wɔadidi, sɛ wɔwɔ nkoasom mu wɔ baabi, sɛ wɔwɔ he, ɛno ho asɛm na ɛsi a yɛpɛ. Ɛno ho adesua na yɛsua o. Mfomsoɔ deɛ obi ayɛ, na mmom deɛ na yɛreka ne sɛ, ɛduru mmerɛ bi a, sɛ handkerchief yi mede gyaa ɔhene yere, ɔhene yere hwɛ so ma me, anaasɛ sɛ wafa na waka akyerɛ me sɛ ei, mabɛhu na ɔhene yere yɛse me handkerchief wɔ hɔ, aa wɔmono, ɛwɔ me hɔ na mehuu na mefaeɛ, ɛnna mekɔ aba aba abɛgye, na mɛba na ɔhene no ka kyerɛ me sɛ obi foforɔ ayɛ dɛn aba abɛgye handkerchief no kɔ a, mɛdi ho yaw kakra ɛkwan bi so. Na yɛ deɛ baabi a nneɛma nneɛma kɔkɔ ɛkeka kɔ yɛabɔ yɛadɔ su kɔ. Yɛahu biribi sɛ ɛduru baabi no na obiara nso ɛrepɛ adwuma ɛwɔ sɛbe barima no a wakɔ aburokyire no ho no. Ebi koraa yɛn nua baa ɔte ɛduru mmerɛ bi no me menkasa saa deɛ but ɛduru mmerɛ bi ebi koraa na ɔno nso ɔwɔ adwene bi sɛ ɔne barima adi nsuo adi awia na wakɔduru aburokyire no ebi koraa na mfomsoɔ bi a ɛbaeɛ no Ɔbɛyɛɛ ne kunu saa mmerɛ no bi a nka ɔpɛ cause Ghanafoɔ yɛ maa no dodoɔ no apa aburokyire. Ɛna saa nso na maame no nso wɔtumi gyaa ne cement hɔ gyaa ne ba baako bi a ɔwɔ baabi na ɔno nso ate nkura yɛ ɔrehwɛ ɔmo kama no ebi nso ɔno no nso no sɛbe mprɛ aduasa na ɔno nso hɔ na ɔno nso bɛnya opportunity no afiri yɛ yɛnsi kwan. Ɛwɔ kwan a obiara fa so a ɔde kum ne kra. Nti yɛnsi kwan. Mmom yɛresua adeɛ sɛ next time no, yɛreka akyerɛ wo sɛ sɛ ɔba kɔdi baabi, sɛ woyɛ ɔbaa, sɛ ɔyɛ barima, wo ba kɔdi baabi ne sɛ wokɔhu a, ntwentwɛn so te sɛ deɛ yɛn nuabaa yi kɔeɛ a, te sɛ deɛ maame no reka no, yɛnni hɔ bi deɛ, nanso yɛde yɛn aso tie ne yɛde yɛn ani fa mu. So far as a wokɔeɛ a woantumi amfa wo mma no ankɔ no deɛ, ne sɛ deɛ maame no kaa kwan bi so no, yɛbɛgye atom saa. Na wansesa nkora no ankɔ no deɛ, sɛbe mprɛ aduasa, ɔhɔ no a yɛbua ne fɔ. Deɛ ɛsii yɛ nnora biara no, yɛahu, yɛasua mu adeɛ. Abadwafoɔ a mofrɛɛ yɛn nnora no, ntam no nti, yɛantumi amfa. Ɛnnɛ no, yɛresua adeɛ. Yɛsua adeɛ. Anyɛ wo ba a, ɛbɛyɛ ɔwɔ faase. Anyɛ ɔwɔ faase a, ɛbɛyɛ w'abusuani bi a wo ɛsi a, anaa w'asɔreba ɛsi a, w'ankasa ankasa no, sɛbe obi dehyeɛ. Na deɛ a na ɛwom ne sɛ, Yɛwɔ nkoraa bi a wɔn ahu wɔn maame a yɛde wɔn atu kwan akɔduru aburokyire a wɔn adwene asesa. Maame no tumi frɛ wo maame no mi a ɔsi ɔnim maame no. Meanwhile nso no ɔne na daa ne yam abosome nkono ɛwo nkoraa yi. Esiane suban bi a Ɛya wɔyi n'adi oyi n'adi mmerɛ nti bi nti no. na nkoraa no akɔdi aburokyire Wɔn no, wɔn akɔdi mentwa w'ano, baabi. mahu bi pɛn. Ahu. Maame bi, wɔgyaa ne mma, ne mma mmaa o, ɔgyaa ne mma mmarima, Yeah. ah, ne mma mmaa nnan. Ɔkɔ na ɔfaa ketewa na ɔgyaa mmiɛnsa no mu a, de maa barima no sɛ wagya awadeɛ ɔɔkɔ. Nkwadaa nketenkete, ɔbaeɛ na nkwadaa no anyini. Nkwadaa no sɛ wɔn nhwɛ n'anim. Ɛyɛ sɛ wɔn nyini ba no, nyamesɛm ka a ɛnam asɔfoɔ bi so wɔn kaeɛ no ɛna ɛsesa wɔn adwene sɛ ɛnyɛ hwee, wode bɔne kyɛ a womfaa hwee nkyɛeɛ. Ɛna awadeɛ mu nso koraa no, yɛ a na ɛmu nsɛm dɔɔso, obiara nhu nkɔsi aseɛ. Enti na neɛ yɛnyenyene deɛ yɛnim deɛ ɛsiiɛ a ɛmaa ntɛmteteɛ no baeɛ nti mma yɛnnyae nka ɛna wɔnom agye wɔn awo a wɔatu nti berɛ bi wɔ hɔ a ɛgyina nkwadaa no so but obi wɔ hɔ nso so a wɔmfa nkyɛ wo enti mmaa dodoɔ no ɛno a na meka mmaa dodoɔ no a wɔn pɛ freedom ɛɛ me mma afiri me so nti no wanya wanya ne ho atɔ no ɔnya kwan yɛ deɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ ɔnya kwan ne nnamfoɔ pie ne adeɛ no Wɔmfa nyɛ afutusɛm. Na mpanyin no nso a wɔn nso wɔ hɔ no, wɔmfa nyɛ afutusɛm ma wɔn wɔfaase ne wɔn nananom. Sɛ deɛ bɛn mpo na ɛbɛsi, deɛ bɛn mpo na wogyaa w'adeɛ a, ɛnto wo ba asaworam. Fa wɔn kɔ. Sɛ wontumi nso so a, wo deɛ ebia baabi a wokɔ no te sɛ deɛ ne yɛn nuabaa yi reka yi, wonnya baabi nna. Na me nso na mennye nni sɛ Nka ɔde wɔn kɔeɛ a, barima no bɛyi n'ani. Ɔdɔ no a barima no dɔ ne mma no, nka ɔdɔ ne mma no a, nka ebia nka wɔkɔdi ababaawa no nsam no koraa, nka wɔnsɛnde sika sɛ wɔde retua wɔn school fees ne adidi sika de abrɛ wɔn. Nka ɔde wɔn kɔeɛ a, there is no way sɛ nka barima no bɛka sɛ ebia wɔmfii nkwadaa no mpo. Nka ebia nka ɔde wɔn adidi sika bɛba ama bi koraa mpo asɔ ne so. Enti mmaa no a wɔn deɛ wɔgyaa awadeɛ a, anaasɛ ebia wɔfiri wɔn ne obi na akɔ akɔtena, awadeɛ koraa mpo amma mu, Ɛna me ne no agyae. Wɔreha me, wɔrebo me. Obi nkaa sɛ tena ase na wɔmfa ne nsa anaasɛ adeɛ nto w'ani. W'ani bɔ a, wɔnwale, wɔbɛkɔ akɔfa foforɔ. Yɛntu obiara fo saa. Na mmom worekɔ a, wowɔ ba a, ngya no hɔ. Ngya no hɔ sɛ ɛneɛ merekɔ, manya firi, obiara sɔ ne mu koraa mpo ama me. Maame Nkena sɔɔ ne mu, wei sɔɔ ne mu, ɛna adeɛ ɔnenam na wodi, wodii dwa no na ɛkɔsii sɛn? Ɛsɛ biara ne sɛ waba abɛwie ha sei no, ɛma maa no. Dodoɔ no ara street children na wɔn wie wie wɔ yɛn mmɔnten so, ebi twitwi tuo ne apasoɔ, ɛnɛ ahomakye, soa me ha sɛ nom, worekɔ dwom ahomakye a, woanyɛ careful pɛ yɛbɛtwa wo sekan, yɛbɛgye wo mobile phone asan agye wo sika, ne nyinaa nam saa adeɛ ba nneɛma wei sɛm bi nso nti no, mmaa no. Mmaa no Yɛmfa tutu na nsua mewɔ adeɛ. yɛ nyɛ yɛn nua baa yi nkoa wei sɛ obi Obiara nso obi adesua. ho atwa na yɛde mia yɛ Mhm, kuro saa. enti yɛmfa nyɛ afutuo nyɛ ɛyi nyinasoɔ sɛ sɛ wogyaa w'adeɛ anaasɛ wofiri wo mpena atwe ase na sɛ ba wɔ mu a fa w'adeɛ kɔ nwura koraa na wowia sɛbi Nyankopɔn koraa Na se wɔma wonim wo ni ɛnɛ topic no ɔma wo da nipa bi ma ase adeɛ nkye ɛnɛ wo topic no enti da bi yɛmfa a yɛ mma no nkɔ me yɛnnya yɛ mma deɛ no na wɔ producer ɛka no a katakyɛ wo ka no ahu sɛ sɛsɛ nkwadaa no nipa no ɔma no akɔyɛ mmienu nkwadaa no wɔ hoo Oh yeah. obi baako nso sɛ ba nkwadaa no wɔ Papa nkran na which is Bɛrima which no. bɛrima no sɛ Papa no nkran no wɔ nkran sɛ ne yɛ sɛsɛ yɛtie kwan bɛn na sɛsɛ atiefoɔ yɛtie ɛne voice yɛtie ɛɛ voices ne ɔmo a wia ɔmo deɛ hwɛ yɛbɛhu. yɛn yɛ Meda ase. yɛfa so Meda ase. tietietie. Ɛna finally afutuo a mede ma maa ne sɛ bɛrima bi wɔ hɔ a sɛ wɔba wo nkyɛn na nkwadaa mmiɛnsa deda hɔ saa a, yɛ a na wɔmpɛ. Mesrɛ wo. Ae. Ebi bɔ gate. Hwɛ, Nti, ayɛ a wada, ɔboa ae. gate no no. Ae, akwadaa no, maame no mpɛ sia, papa no mpɛ sia. Na sɛ papa no hia Maame no a na wato sumii abɔ no na wasɔre aba ne hɔ. Saa akwadaa no amonitaa nti da bi ɔda hɔ a ɔnnae o. Papa no maa sumiiɛ no so ɔse ahaa paapa no no ɔbɛturo. Ɔho ya ne papa turo sumiiɛ no ohunu nti ɛnɛ nkwadaa no ɔho nti mmaa no bi susu sɛ sɛ bɛrima n'ani nye ho deɛ a ɛneɛ mempɛ baabi mfa nkwadaa no mfa. Bɛrima no a n'ati kɔ feaa no a wɔreba hɔ sɛ ɔwɔ mma nti ɔmpɛ sɛ ɔba no, sum n'ati kɔ ma no nkɔ. Ka kyerɛ no sɛ, Fa wo gyimi firi hɔ kɔ. Sɛ me mewɔ mma na wo sɛ ɛno nti. Barima bi wɔ hɔ a, ɔba na wo mma no yɛ nnan koraa a, wɔdɔɔdɔ wo mma no. Ɛnha no. Na barima no ba na sɛ barima bi tumi tia akwadaa no koraa na akwadaa no reka mu anadwo no. Maame bi fi dada mu ɔbaeɛ, ɔse barima no ba no wati ne ba no. Obehu ara sɛ akwadaa no da akwadaa ketewa no wɔ osu, onhu ade koro a ɛyɛ no. Akyiriakyiri na ohuu sɛ baabi a barima no ba a wɔti no no nyinaa no, ɛhɔ asoasoa maa no huu sɛ sei na ɛrekɔ so. Nana, sɛ wokae a, ababaawa bi, ɔde n'asɛm ba brɛ wɔ fi dadaa mu. Abanomafoɔ no, yɛ a na abeekufoɔ no, tɔ da bi wɔn ha adwene nti no, yɛ a na maamefoɔ no pɛ sɛ wɔnya wɔn ayi nti. But barima no nso so a woto wo mma gu akɔpɛ no no, wonim barima no baabi a ɔne wo bɛtena akɔduru. Ɔno ɔnya deɛ ɔbɛnya wie a, pabam, ɔnyɛ nyɛ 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 ɛna ɔnam. Na ti kɔ ayɛ feaa saa no. Ok, meda wo ase. Sɔfo bra mu na afei yɛmmɔ voice no. Yoo Nana meda ase ɛm sɛ nsɛm nyinaa na eh, me nua Ɔmono aka no eh, deɛ na nnoa ne yɛka nyinaa no na wɔn abɔbɔ so na yɛdeɛ baatan deɛ me ɔbaa da bia medi kan aka sɛ ɔbaa deɛ memfa ne nni agorɔ because ɔbaa nni m'afa anka me ti kɛkɔɔ yɛ akyɛ Nti baatan deɛ wowɔ ho kwan sɛ wo ba ntoto no asaworam. Titiriw akokɔ baatan, akokɔ ba bɛrima biara no ne mma nni n'akyi. Ba baatan deɛ baabi a ɔbɛkɔ biara deɛ ɔdi koraa no a na wɔde ama no. Nti yɛda yɛ nana so ase sɛ wakyerɛkyerɛ nneɛma mu ama ani ada hɔ ama yɛ maame nso wagye ne fo nso atom. You matter what ɛda yi a akwadaa no deɛ Nyankopɔn tumi nti ɛbɛnante wo so maame no bɛhu ne mma. Nana medase. Me nso meda wo ase. Ɛɛ mesrɛ mo asɛm wei sei, Ghana ha no sɛ yɛkyɛ mmienu a tribes no bi wowo a ɛyɛ bɛɛma dea, ebi nso Akanfoɔ no deɛ ɛyɛ ɔbaa dea, Mfante, ɛɛ Asante, Ɛbono, Wasa, Sahwi ɛne ne keka no wowo a eh, anaasɛ eh, Eastern region hɔ nyinaa wowo a, Eastern region no baabi wɔ hɔnom a, Akuapem, Akuapem, Anwona, eh, Nkran, ɛne esie mu amantam no nyinaa wowo a ɛyɛ bɛrima dea. Yɛpɛ sɛ yɛnya wɔ bi na wɔkyerɛkyerɛ yɛn mu yie. Me deɛ mateɛ ne sɛ, sɛ woyɛ ɔbaa no ho adeɛ a na ɛyɛ wo dea. Sɛ woanyɛ ɔbaa no ho adeɛ a, ɛnyɛ wo bɛrima no wo dea. Menyɛ too sure. Enti wei no, fine. Mepɛ sɛ yɛnya obi na ɔkyerɛ mu kyerɛ yɛn yie. Amantifi do fam nso deɛ, ebi wɔ hɔ a sɛ wanyɛ ne ho adeɛ no koraa no, ɔpɛ sɛ ɔgye nkwadaa no a, ɔtumi kɔyɛ ho adeɛ bi de ma abusua no. Ahaa, wokɔyɛ Ahaa, na deɛ a, ɛno sɛ koraa na no, wobɛyɛ no dea. ɛkwan bi so, yɛ a yɛyɛ kwasiabu o, wanhwɛ no nso akyire no wakɔyɛ ade ketewa bi na sɛbi wakɔgye nkwadaa no de afiri nsam. Nti obiara ne n'amammerɛ nti no. Ɔn sɛ, sɛ frafrani ne yere yera na wɔkyini akɔhunu no sahwi sɛ barima bi na afa no, ɔkɔ na ɔbaa no nyem koraa a, wɔde no ba. Wɔse barima no a ɔfaa no kɔɛ, ɔyɛ korɔmfoɔ, korɔmfoɔ nni ba. Sɛ ɔde mekyerɛ no, ɔno na wayɛ ɔbaa no ho adeɛ. Enti adeɛ bi a ɛbɛfiri ɔbaa no yafunu mu aba biara no, ɛyɛ ɔno barima no a wayɛ ne ho adeɛ no dea. Wei deɛ wɔwiae, ɔnyɛɛ ho adeɛ. Enti ɔkɔ na sɛ wawo a, na akwadaa no anya afe, mfie mmienu, mfie mmiɛnsa a na wawere akwadaa no aka ne maame no ho na wɔde no aba. Ɛɛ na frafrafo bi te me papa kwaeɛ mu hɔnom, Ɛbono region. Na na yɛnhu wɔn a akyire mehu nam sɛ ee Apeka nansa me menhu mo ha na mokɔ he na ɔsɛ ah abi yie a yere ne ɛkɔgi aba. So ahu. Obi wia yɛ yere. Ɛna obi awia wɔn yere na wɔn akɔ sɛ hwi akɔ gye n'aba kyɛ sɛ no te sɛ deɛ wɔn akɔ wɔ na wɔn ayɛ successful. Na me me sɛbe santini aberanteɛ me obi awia me yere na makɔ na ɔbaa no nyem na mapagya no na mede no mede yɛ dɛn. Sɔfo de yɛ dɛn. Ɛka sɛ obi mo obi mogya deɛ. Ah ɛnso Sɔfo deɛ me sɛ sɛ. bɛtɔ me. Wo wo mpene saa. Na wo de na ɔmfa ho mfɔle na de me ho bɛfɔle. Oh sɛ menim the way a ɔsi teɛ sɛ wabɔn. Adeɛ bi wɔ no ma Hold off, ɔbranteɛ ne hold off, kasa ah. ma ne nkasa. Hold Ɔsɛ off sɔfo ɛyɛ mpene. ɛyɛ nti Ɛne ɛyɛ bi ma to bɔ sɛ ɛyɛ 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 mpamokyɛw pii this time ntɔkwa no ɛɛ yɛ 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 seize mpamokyɛw pii mo bɛ ko koraa just 3 seconds bi mpɛ ntɔkwa tenten bi asa abi yi ɛyere ne ɛkɔ giaba aa obi a ɔyere na akɔgye ba ɛka deɛ yi ɛnso kyerɛ sɛ da no wɔn goro saa edi asa saa ma adeɛ kye wɛɛ because wɔn ayɛ successful ɛwɔ wɔ mɔma yɛntie bɛrima wusu nea ɔreka ne ahodoɔ a wakyerɛ gu ahoma so no, yɛntie nea bɛrima ɛka. Sompa 93.1. Bɛrima no ankasa a ɔwɔ aburokyi no a yɛsɔ ɔbɛfa nkwadaa no, mɔma yɛntie ne voice. Si girl no ankasa no saa Maabena no nkwadaa no kɔdii Maabena no hɔ nom short. Maabena no asɛm a ɔkae no nyinaa yɛ ditto ditto ɛno ano no it's only that the girl no kyerɛ sɛ Afia no ne problem ne sɛ Afia problem ne sɛ she is lazy, ne problem yɛ laziness, sɛdeɛ ɔbɛhandle nkwadaa no koraa no ɔntumi nhwɛ nkwadaa no because baabi a nkwadaa no te wɔ Jericho ne baabi a ɔno ne fie wɔ no is just a 10 minutes walk. Ɛyɛ dɛn na nkwadaa no meba wadaroma ɛyɛ dɛn na nkwadaa no firii wɔn maame no nkyɛn? Sompa 93.1. That is the problem. That is the problem. Nkwadaa no sɛ mi na yɛwu wɔn ŋɛŋɛŋɛ no, nkwadaa no wɔn nyɛ sɛ nyina ne hɔ na wɔn wɔ saa sɛ maame nankasa asɔre na ɔsɔre na ɔkɔ dwom ti no wɔn adagye ma nkwadaa no nti nkwadaa no mi hɔ na wɔn wɔ saa na ne bi ti kwan. Wate ase, ne hɔ na wɔn wɔ saa na ne bi ti kwan nti beebi a mi nkwadaa na mi beebi a mi de nkwadaa no gyae no wɔ hɔ no nipa na ɔhwɛ wɔn no agya wɔn hɔ kɔɛ na abira no bɛ ti ti ne ɛna wɔn bɛ take over sɛ ɔhwɛ wɔn. Na ɛ ɛ ɔgya wɔn hɔ kɔ dwom no na wɔhwɛ nkwadaa no wɔn na wɔnyɛ adwuma. Saa ta na ma adwuma asɛe kakra. Okay. Nti ɛyɛ dɛn na nkwadaa no kɔdii Maabena hɔ? Maabena no, me ne ne maame yɛ general overseer wɔ asɔre na akɔyɛ sɛ ɔde spiritual mother me saa ne ne di nkɔmmɔ na meka kyerɛ sɛ mama sei na nkwadaa no situation mu a wɔn wɔ mu nti no mama pɛ obi ma me, obi a ɔyɛ responsible person na nka wɔbɛhwɛ nkwadaa no ma me. Ɛna ɔse saa deɛ ɔde bɛgyagya nkurɔfoɔ, ɔde gyagya nkurɔfoɔ bebree bebiara nti saa time no ɔse dafo mabra no, according to mabra sources no, dafo wɔn fa asɔre na mama sɛ wɔn kɔhwɛ baabi a nkwadaa no te nti me a mehyɛ da hae saa adwuma mekɔ kwan no wɔ asɔre ɛma wɔn baeɛ no na mabra no bɛhwɛ situation mu a me nkyɛn na mewɔ ha no ne deɛ ɛkɔ so wɔ Ghana hɔ, nkwadaa no sɛdeɛ wɔn tete hɔ mɔbɔmɔbɔ, mede sika ba nhyɛ fa sɛ ma yɛnhwɛ wɔn ne nneɛma nneɛma na mabra no sɛ ah ɛsɛ ofie no anadwo no nyinaa wanda wanda situation mu kɔhu nkwadaa no wanda. Ɔwɔ store, ɔwɔ wɔ ne store a na ɔtɔn n'adeɛ because of nkwadaa no nti ɔsi store mu. Saa time no meba meba saa time no na nkwadaa no maame wɔ yi. Nkwadaa no ɔnenam Jericho hɔ, ɔnenam hɔ. Aha, maame mi sa saa asɛm yi ansa ne akɔ nkɔmmɔ no so. Nkwadaa no maame no wowaree no? Daabi, maware sama na meyɛ m'adwene sɛ mekɔ akɔyɛ ne ho adeɛ no, ade koro nti a megya ne fie bi menka secret ne nkyerɛ wo, ade koro nti a megya ne fie bi ne sɛ wo ne me nya misunderstanding kakra bi a na ɔkɔtɔ nkosua sɛ mɛbɔ owia. Nti kakra bi a mɛtɔ nkosua sɛ mɛbɔ owia. Ne kyerɛ sɛ according to wo no wɔpɛ duabɔ nyɛ saa? Aduabɔ. Mo nti woanware no woanyɛ ne ho adeɛ? Daabi, daabi, daabi. Meda ase. Nti me ma na kora me ma na kɔ no kora kɔ no me nka fɛ no sisi akɔ nyinaa so ma so baeɛ. Ɛyɛ dɛn na nkwadaa no kɔduu Volta hɔ nom? Ɔmo nkɔdi Volta, wode nya abotare ma ne ɔmo nkɔdi Volta. Wɔn ni Volta sisi yi. Ɛyi kaa asɛm no nyinaa ne sɛ situation mu wɔ sisi ɔmo ntumi nhwɛ nkwadaa no bi no ɔma me pressure. Saa asɛm a pressure no ba nso na it was during COVID era. COVID era n'ankasa no nso obetu kwan firi UK koraa no aba Ghana no yɛ problem because of travel. You have to be fit to travel and those certificate ne nneɛma nneɛma na process no wa. Wobɛdu Ghana yɛbɛsa ayɛ wo test ne nneɛma nneɛma nti na me ara da biara me delay no saa nti ɔkaeɛ na da koro menyaa chance a me ara mefiri me nsa baeɛ. Mebaeɛ ara pɛ na kyerɛ sɛ me ara mebɛ maa no kwan na ɔkɔeɛ ɛna me ara megye nkwadaa no. Megye nkwadaa no ɛna mefrɛ m'abusuafoɔ sɛ this is the situation mu a mewɔ nti nkwadaa no mentumi ngyaa wɔn sɛ nkwadaa no wɔyɛ boys stage mu a wɔadu so no wɔyɛ du adolescent nti mehia responsible parent ɛna me ne abusuafoɔ no wɔ mu. Ɛna ɔmo se memfa nkwadaa no mma abusua no na ɔmo nhwɛ nkwadaa no, ɛna medane nkwadaa no maa abusua no na mede me mma asi kwan nti nkwadaa no deɛ ɔmo Nti ɛsiane sɛ wo na wofiri UK bɛfaa nkwadaa no kɔɔ Volta hɔ no nyɛ saa? Aah ɔmo nni Volta, Volta no nka mede ɔmo kɔ but me sista baako wɔ Accra. Nti seisei nkwadaa no wɔ Accra hɔ ho? Ɔmo kɔ sukuu Accra yes. Okay meda ase. Um Divine. Me, me, mebisa, saa tam a wobɛfa nkwadaa no akɔ Nkran no, na woka kyerɛɛ ɔbaa no maame because eh, wonim sɛ nkwadaa no, nyɛ wo nko ara na wo ma no wɔ mu, nyɛ wo nko ara na wɔ nkwadaa no so tumi ne adeɛ. Woka kyerɛɛ maame no sɛ me, eh, nkwadaa no, situation wei nti me de ne rekɔ Nkran, bea sei, ohia sɛ ɔkɔ akɔhwɛ ne ma a, ɔnkɔhwɛ ne ma. Woka kyerɛɛ maame no saa? Me problem ne sɛ eh, experience a manya wɔ girl no ho ne sɛ, girl no to be honest, ɔnni manners. Yɛka sɛ obi nni manners a, ɔnni manners. This is the third nipa a ɔhwɛ nkwadaa no a ɔba a ɔbɛyɛ nneɛma kyerɛ wɔn na nkwadaa no hwɛ mu ayɛ basaa. Wode nkwadaa no nkɔ, obi tete nkwadaa no na sɛ ɔba a na Mepakyɛw, ɔbɛyɛ. mepakyɛw Divine, wei deɛ sorry, mepakyɛw. Mepɛ sɛ mehu sɛ, ansa na yɛatoa so, mepɛ sɛ mehu sɛ woka kyerɛɛ maame no sɛ mede wɔn rekɔ Nkran, La Paz anaa Chimota anaa Sotium na ohia a ɔnkɔhwɛ ne mma no wɔ hɔ. Wodi kan ka kyerɛ maame no ansa na worefa nkwadaa no akɔ hɔ because nkwadaa no nyɛ wo nko ara wo mma. Wodi kan ka kyerɛ maame no. Ɔno deɛ mabɔ no amaneɛ, mabɔ no amaneɛ ansa na mede no ma abusuafoɔ. Wobɔɔ no amaneɛ? Daabi. Woanka ankyerɛ no? Daabi. Ah, okay. It's only that aha no mmom, wɔn ba mpɛtia no mmom na mefrɛ no sɛ eh, nkwadaa no wɔ mpɛtia nti no sɛ ɔpɛ sɛ ɔhwɛ wɔn a, ɔtumi ɛnti me ara na mema wɔn maa no direction wɔ mpɛtia hɔ but sɛ ɔkɔ mpɛtia hɔ no a Wo dɛ mo yɛ possible koraa mpo a nkwadaa no wɔ akra sɛ ɔbɛtumi ma ɔne nkwadaa no akasa. Ɔkɔ mpɛsia hɔ no a nneɛma a ɛyɛ a na ɔkɔ yɛ wɔ fie hɔ kyerɛ wɔn wɔ fie hɔ no ɛyɛ a na ɛni yɛ nyan. Ah, wonim Ama me sɛ, koraa me. wonim sɛ nkwadaa no, wofaa nkwadaa no de wɔn kɔɔ Nkran a, woammɔ maame no amanneɛ, ah, ɔbaatan a ɔkyem ɛba no woo no, nkwadaa no. Fine, wowɔ ho kwan sɛ wode nkwadaa no kɔ baabi deɛ, but ɛnni kwan sɛ woyɛ, woyɛ saa abira maame no nyɛ aware. Wonim sɛ ɛtia Ghana mmara? Hello? Yes sir. Wote asem na mebisaeɛ no? Aha. Mese woyɛ aware sɛ ɛtia Ghana mmara sɛ wofa nkwadaa no kɔɔ baabi a maame no nnim sɛ nkwadaa no wɔ? Okay, meyɛ aware. Na woyɛ aware dɛn nti na ɛyɛ sɛ woyɛ saa? Sompa 93.1. Instead a menkyerɛkyerɛ wɔn mu sɛ girl no ɔnni manners. Wokyerɛ no Meba biribi a, ne nyinaa mu wokyerɛ no wokyerɛ meba wada wokyerɛ wo wokyerɛ no wokyerɛ wokyerɛ obi hwɛ wonim biribi wokyerɛ no baabi a nkwadaa no wɔ no a ɔkɔ hɔ a na wakɔ akɔyɛ nneɛma kyerɛ nkurɔfoɔ no a yɛhwɛ nkwadaa nnipa no a ɔtɛki kyerɛ wɔn nkwadaa no a wɔn ho a wɔntumi nhwɛ wɔn. Okay, uh, bɛrima sɛ ɔyɛ awɔ ɛsɛ tia Ghana mmara. Sɛ wode nkwadaa bɛkɔ baabi a maame no wonnim. Ɛɛ sɛ ɔka sɛ maame no nni manners sɛ ɔkɔ ɔbɛkɔ akɔyɛ dede hɔ a, sɛ ɔkɔ sista yi abena hɔ yi wankɔyɛ biribiara. Fine, ɛɛ obi ankɔ bɛka sɛ mɛsesa me makɔ but ɛɛ wa-admit sɛ onim sɛ etia the law of the land. Okay, yɛnsan kɔ abusuafoɔ no. Bɛrima yi sɛ Eh, nkwadaa no wɔ Nkran. Yɛnkɔbisa deɛ abusuafoɔ no ɛka because eh, ɛno ano memete voice bi sɛ busuani baako sɛ nkwadaa no deɛ ɛma ɔba no hu wɔn da. Eh, moma yɛntie nea ɔbaa baako so ka. 93.1. Wada moma o, nkwadaa no hefa na nkwadaa no wɔ? Me me wɔ Volta sesei a, me wɔ Takovi. Ɛhɛn Takovi. Ɛwɔ Ho. Ɛwɔ Ho, okay. Ɛna nkwadaa no nso wɔ hefa, Ɔda Roma? Ɔmo wɔ me hɔ. Ɛɛ Takovi. Edin no deɛ emu odu deɛ. Mepakyɛw, ɛɛ ɔbaa no a wɔne ɔ. Wo bra wo nkwadaa no na wɔbɛyɛ complain sɛ wo bra de nkwadaa no adwane wɔhuu nkwadaa no. Deɛ ɔbaatan a ɔwoo no no? Ɛna mese daabi, Ghana mmara nkyerɛ saa. Ebia na deɛ ɔbaa no ka no ɛnyɛ nokorɛ. Na mepakyɛw Adaworoma, ɛyɛ dɛn na nkwadaa no bɛdii hɔ nom? Me me nua bɛɛma no seesei a mekasa yi deɛ ɔnni ha. Na deɛ ɛbaeɛ ne sɛ ɔdi kan tuu kwan. Ɔtuu kwan no nneɛma mu kɔyɛɛ den paa wɔ hɔ a na ɛnyɛ easy mma no. Nti na sɛ sikasɛm ne ho nkorɔ no ba ma yɛbɔɔ no koraa ma no san baa Ghana. Nti yɛbɔɔ no baeɛ no ɛyɛ me bra no ne ba ketewa seesei ɔwɔ 11 years saa time no na akwadaa no wɔ bɛyɛ Afe ne kakra a ɛkɔ bɛyɛ mfeɛ mmienu ɛna ne yere de akwadaa yi bɛto twenee no so sɛ wagya awareɛ no. Saa. Awareɛ no ɛne nkwadaa no nyinaa. Nti me ne bra no taxi a ne wɔtwi. Ɔrekɔtwi kaa no a ne ba no bɔ ne bo wɔ kaa no mu na passenger agye no. Enti firi sɛ ɔde ketewa no ne nkwadaa no bɛguu ne so, memfa no sɛ some 11 years ago no, a ɔbaa no sɛ wagyae awareɛ a ɔkɔeɛ no, wanhwehwɛ wɔn akyi koraa bio. Enti Nyame yɛ adom a me bra no resan tu kwan no, na ɔpɛɛ obi a ɔde nkwadaa no agya wɔn wɔ Kumasi. Enti wɔn deɛ wɔ Kumasi a, yɛn nso yɛwɔ Volta ara. Nnansa yi a ɔsan baeɛ no ɔse ah daabi nkwadaa no baabi a wɔn wɔ no sɛdeɛ ɔpɛ sɛ nkwadaa no nteteyɛ a wɔn nya ne ho korɔnoba no wɔnnya ne saa nti saa deɛ a ɔde nkwadaa no bɛbrɛ me na wakɔ aba na sɛ ɔbɛsan abɛsɛte wɔ Kumasi a waba abɛfa n'adeɛ nti nyɛ sɛ me bra no de nkwadaa no. Okay. Ah abusuafoɔ there are some contradictions. Ah bɛrima no se nkwadaa no wɔ nkran, ɔbaa no se nkwadaa no wɔ ne nkyɛn wɔ ho kuro bi so, ɛnyɛ ho eh, city ankasa, ho kuro bi so. Eh, bɛrima no admit sɛ wanyɛ ɔbaa no ho adeɛ, but ne nua baa yi aka no wɔ ne kasa mu sɛ wɔn yɛ ayeforɔ. Ah, okay, na ne nyinaa no awieɛ ne sɛ ɔbaatan bi hunu ne mma. Yɛ deɛ, ntoatoa bebrebe ne adeade na ɛka sɛ yɛdi akyire a, yɛ koraa yɛn ani so bɛbiri yɛn. Nti ɔkwan a yɛbɛfa so a nkwadaa yi maame bɛnya access wɔ ne nkwadaa yi ho. Tiatiatiatia mpanimfoɔ, ɛno deɛ sɛ ɛnyɛ adwuma a, yɛn Asɛm, asɛm, asɛm pɛ nipa badwafoɔ no, sɛ ɛnyɛ adwuma a, yɛnte aseɛ. Ɛnyɛ ɛne ɛkɔtabiri akwadaa no de no abrɛ maame yi. Anaasɛ yɛnka nkyerɛ maame yi sɛ ɔnkɔsesa nkwadaa no, fine, ɛne deɛ ɔno ara ne decision. Na mmom, maame yi, Ghana mmara mu no, ɛsɛ ɔhunu ne mma. Maame mfomso a wayɛ no wɔ nkwadaa no ho biara no, ɛsɛ sɛ ne nsa ka ne mma. Me deɛ m'asɛm no no, sɛ ɛɛ Voltairean bi frɛ na wɔkyerɛ mu sɛ sɛ woyɛ ɔbaa ho adeɛ a na nkwadaa no yɛ wo dea so a, ka yɛn ani bɛgye ho saa. Ɛɛ fi sɛ ɛɛ frafrani bi aka ma mate, Dagomani bi aka ma mate sɛ ɛɛ esirem nkwadaa yɛ bɛrima dea. Ɛno koraa no, it doesn't work. Hwɛ nkwadaa no bɛn wɔn maame nom paa o. Nkwadaa no nofoɔ no wɔn nom no. Kyɛ sɛ ɔbɛkɔ no papa fie deɛ but ebinom asisi ada ama yɛn maame nom paa wɔn yɛ very very close to their mothers. Nti ɛɛ moma abadwafoɔ mo nsa mmerɛ mu na. Aberanteɛ yɛda ase. Ɛɛ sese sese ne deɛ ɛɛ mɛka sɛ yɛn anim ara na yɛrekɔ no. Yɛanya barima yi n'anum asɛm no na yɛanya abusua no anum asɛm na biribi kakra a ɛha adwene ne sɛ wɔn nsɛnkaeɛ no mu no mm ɛnkɔ pɛpɛɛpɛ yɔ ɛnkɔ pɛpɛɛpɛ yɔ. Ɛɛ atiefo etie no tie no yie paa. Ɛduru mmerɛ bi a na yɛdi kan ka sɛ nkateɛ baako Ɛtumi sɛe nkate aduasa a ɛgu w'anomu nyinaa ma woporo gu. Ma menyɛ ɔbaa no ho adeɛ. Kɔ nsuo na ɛbɔ n'ahina. Deɛ ɔno kɔ awadeɛ no, n'anum asɛm se ɔbaa yi ɔnyɛɛ ne ho adeɛ. Montie nie o. Ɛna ɔbaa yi, barima yi ne nua baa na ɛkyerɛ mu. Deɛ ɔreka no nyinaa yɛse ne nua barima no ankɔ ammɛka ankyerɛ no, ɔno koraa no ɔnyɛ aware. Montie no yie paa. Obiara nni hɔ a ɔkɔ se ɔbaa pa a ne nua baa gyina ne nkyɛn wɔ kwan bi so. Na deɛ ɛrekɔ so no, yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ wɔn a wɔtie seesei no, ɛkwan a yɛbɛfa so a maame yi Ɔbɛhunu ne mma. ɔbɛhu ne mma. Nyɛ sɛ ɔnkɔgye ne mma koraa, ɔbɛhunu Na ne mma. saa barima no ka asɛm bi. Ɔso ɔbaa no ni mɛnɛs a sɛbe ɔde hwɛ nkwadaa. Montie saa asɛm no yie o. Ɔbaa a wɔnni adwene a ɔwɔ saa no so, wo nso woatumi atena ne ho ɛne no awo nkwadaa mmaako mmaako mmiɛnsa. Nkwadaa mmaako mmaako mmiɛnsa o. Wode kɔ pɔtɔ kasa mu a meɛ tre. Ɛnnɛ asɛm aba. Me da bi a maka me se ntɔkwa ba a yɛ na hwɛ no yie na eh, mmeranteɛ na eh, mmeranteɛ na kan wɔ so woko ntɔkwa a kan hu sɛ daakye bi ebedi asɛm nti to bo wɔ nsɛm kan mu. Sɛ sɛ wo sɛ wo ne wo nua ba no ntam asɛm no sɛ sɛ wo nua ba yi sɛtia bi wɔ ɔka deɛ sitire ɛto biribi ma mena ɛdɛ ɛna wɔwee na ɔbɛto na ɔka kaa koraa na na ɔbɔ ne ho na ɔde nam ma obi hoohoo. Yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ bɛrima yi ɛbɔ ne nkuro no wamfa anyɛ nkurobɔ, wo nso wode woyɛ nkurobɔ. Ɔbaa yi, ɛwɔ mu sɛ yɛdi kan aka sɛ ne mfomsoɔ de wayɛ, ɛno deɛ woka a na abɛwura mu, ɛyɛ tete asɛm deɛ nanso woka a na abɛfa mu because yɛpɛ sɛ yɛka hɔ ma nnipa bi te aseɛ yie sɛ ɔbaa yi a ɔte yɛ yɛnsɔpɔto no wɔ kwan bi so, wayɛ ne mfomsoɔ but yɛnhwɛ deɛ yɛka no sɛ obi, akwadaa bi nam mpoma akyi anaasɛ ɔwɔ akyi Na sɛ ɔwɔ bubɔ na nyɛ ɔna ade ɛwɔɔ no kaa sɛ wɔ ne nkɔ bubɔ no nanso yɛbɔ wo din. Baabi a ɛbɛtoa so biara. Baabi a ɛbɛtoa so biara hɔ ne yɛtoa so kɔ. Yɛbɛsrɛ atiefoɔ sɛ wohwɛ nsɛm a akumaa yi ka na wohwɛ nsɛm a barima yi ka na me na baabi kakra na mepɛ sɛ nka producer producer busa no sɛ ɛbɛyɛ dɛn deɛ aka no nyinaa no wose baako agye atom sɛ ɛntwa yie sɛ wode nkwadaa no kɔ ama maame ahu okay sɛsi a ne tɔfa ne sɛ Ɛbɛyɛ dɛn na maame wahu ne ba? Menim sɛ sɛnea ɛteɛ biara no, producers bɛyɛ ho adwuma. Ɛbɛyɛ dɛn? Either sɛ yɛn ni yɛtu nipa, ɛne yɛne maame akɔ akɔhwɛ sɛ maame ei, wo mma nie, afei deɛ wopɛ wɔn a, ɛni. Bɛsi a baabi a yɛrekɔ no nso no, akɔyɛ hoo ne nkran. Which is which? Which is which? Yɛrekɔ he? Atiefoɔ ntie ne yie paa o. Enti yɛbɛsrɛ nkoraa no, so far as wɔn ano ayɛ mmienu no, me koraa no mesuro kakra. Maame yi se nkwadaa no wɔ ha, barima yi nso so wɔ ha, yɛrekɔ hefa? Hwɛ, Ghana ha na sɛbesɛbe nnoɔma bi ɛyɛ agye nsam o. Na sɛbe obi a ɔkɔɔ n'awoɔ so abosome nkron a ɔwuiɛ ɔno nko ara na ɛrekɔ, yɛkɔsie no ɔno nko ara na ɛrekɔ. Yɛduru hɔ a na ɔba barima no ato ne frawa ama no, yɛse dan w'ani na kɔ. Na ɔno nko ara yɛakɔsie no. Wɔn a me ne wo bɛkɔ o, me ne wo bɛkɔ o, ne wɔn nyinaa adane wɔn ani ne yɛakɔsie no. Mmamu mmaako mmaako mmiɛnsa Ɛna ba maame yi abosome nkorɔ ɔwɔ ɔmo nyinaa koraa no abosome nkorɔ abosome kyɛkerɛ ɛna aba ne sɛbe mpere aduasa maame nti yɛbɛtumi ahwɛ ɛma maame nso adi awerɛhoɔ. Ɛlusu three children. Na ɔno nso sɛbe nkorɔ yɛ akɔ nyini wɔ baabi na maame afei de ɔkɔ bɛɛge adeɛ wo a wote hɔ no enti na yɛka sɛ adesua nnɛ ɛna ne yɛsua no adeɛ wo a wote hɔ no ɛnɛ fa yɛ adesua paa ɛwɔ sompa ha. Yɛbɛsrɛ, bɛrima no wɔtie yɛn, ɛne anwonafoɔ mpanimfoɔ a wɔwɔ kuro yi mu, yɛsrɛ wɔn sɛ saa asɛm wei no, wɔn mmra mu, na yɛne wɔn nyina nka mmom, na wɔn ne wɔn dehyeɛ no nkasa. Sɛ ɛnte saa deɛ a, ɛbɛha adwene. Nkwadaa no nyini wie na wɔn ahu wɔn maame yi a, maame yi, wayɛ berɛguo. Mepa mo kyɛw. Anwonafoɔ mpanimfoɔ a mowɔ kuro yi mu, yɛsrɛ mo, nnoɔma bi bɛsɛ yɛ na woka no sei a, wonhu panimu bi a ɔba forward. Ɛnso yɛne mo na ɛteɛ na yɛreyɛ adwuma. Yɛsrɛ mo, mommra mu. Awenahene a ɔwɔ kurom ha ne n'abadiakyire, ɛsɛ sɛ yɛtu anammɔn kɔ wɔn hɔ na yɛfrɛ maame maame ne ne n'akumaa no ɛne bɛrima no baabi a nkwadaa no wɔ no. Maame yi pɛ sɛ ɔde ɔde n'ani kɔhu sɛ Kwamena ne Akwasi anaa Kwame aha na ɛsɛ wɔn wɔ. Na maame yi sɛbi aduru mmerɛ bi a wɔn saa biribi a ɔno nso atɔ akɔma nkwadaa na nkwadaa no nso ahu sɛ yɛ maame ni. Kɔɔto biara nruu sɛ maame yi nyɛ ne mma. Kɔɔto biara nkaa saa. Yɛn asɛm a yɛbɛka nea no, kye sɛ kɔɔto no bɛka sɛ, Hey maame, mensi nkura no, yɛnni asɛm biara ka. Kɔɔto nkaa saa deɛ a, yɛpa wɔn kyɛw. Hoo ne nkra no, ɔhɔ no. In fact, mente aseɛ. Bɛrima no nso, asɛm no a wɔka sɛ ɔba, maame yi nni adwene ne adeade no, ɔbaa a ɔnni adwene a ɔde hwɛ nkora, wakyerɛ wo ne no awo mmiɛnsa, afei na wobɛka sɛ ɔnni adwene. Ah, adɛn na wankɔpɛ deɛ ɔwɔ adwene? Na ɔne no anwo mmiɛnsa. Wo deɛ first fool is not a fool. Meboa. Ɛna second koraa no yɛsɛ nyɛ fool meboa. Na third nso ɛ? Third nso ɛ? Yɛbɛsrɛ. Mo mmea nyɛ saa deɛ no. Na nnɛ nipa bi ayɛ saa ma ɔmo mma yera. Ama ɛnɛ ɔmo su. Meda wo ase. Maame yɛbɔ abrɛm. Kɛtɛkyɛw bɛɛma mpakyɛw medaase na yɛn nua bɛɛ wama me werɛ aho. Ɛɛ, deɛ wɔreyɛ wɔ ha seinom no, ayɛ te sɛ akokɔ baatan a afei na wahwane foforɔ na ne mma di n'akyi na baako anaasɛ mmienu bi akɔgu gɔta mu. Na ɔno a ɔntumi nkɔnya wɔn mu, ɛna wɔn a wɔgyina ne nkyɛn no susu so ɔnyɛ dɛn? Ɔte aseɛ nom, nisuo ara na ɛworɔ no. Ɛɛ, ɔnkafra, mete ne yaw no ase. Nanso no, Nana, nananom aka wɔn sɛ ɛɛ akwadaa no mo ɔnkɔ mfikyire saa aboa tea bɛka no, aboa tea aforo no awie, yɛ ma no nna hɔ sɛ wɔnwu. Deɛ ɛnyɛ no yɛaka awie, na deɛ yɛreka akyerɛ ɛɛ wɔn a wɔn wɔ awareɛ ntɛm anaasɛ relationship ntɛm. Nana Wadaroma, maame yi a ɔkasaeɛ a ɔse ɔyɛ barima yi nua yi, wayɛ intermediator yɛ ɔwɔ awareɛ no ntɛm. Ɛna sɛbi obiara nni hɔ a wɔde ne nsa benkum bɛkyerɛ n'agya fie kwan anaasɛ n'agya kurom kwan so. Barima no yɛ ne nua barima ɛna ɔpɛ sɛ wɔgye nkwadaa no ma no. Enti asɛm biara a barima no ɛwɔ sɛ wɔka ma no tɔ ne nuabaa no asom no, ɔbɛka akyerɛ no. Ebi nso a na ɛnte saa. Adeɛ bi wɔ hɔ a, woanhwɛ yie a, sɛbi na woakɔ akɔyɛ panyin kwasea daakye bi. Sɛ wɔka sɛ barima no yɛɛ no ayeforɔ ɛna wɔte Kumasi ɛna ɔbaa no se wɔnware biom ɛna ɔkɔtoo nkwadaa no guu barima no so no, where were she? Saa berɛ no, nsɛm na ɔreka no nyinaa, na ɔwɔ hefa na ɔhuu sɛ saa pɛpɛɛpɛ na ɛkɔɔ so a wɔagyinagyina mu no a wɔreka no? Sompa 93.1. Ayɛ sɛ nkwadaa mmienu reko. Abaatan, sɛ moanhwɛ na mokɔdi nkwadaa no ntɔkwa akyi a, wobɛyɛ baatan bɔne daakye bi. Saa na maame yi a ɔyɛ aberanteɛ nua yi ɔreyɛ ayɛ. Ɔnnim asɛm no mu. Deɛ obia bɛka akyerɛ no na wɔgyeɛ, deɛ ɔyɛ ne nua bɛɛma waka akyerɛ no, watie nsuo deɛ, nka wɔntie awia nso deɛ, ɛma wɔnyina baabi, ɔnyɛ sika nufra no wɔntwa anim ntwa akyire, na wɔka sɛ wɔgyina ne nua bɛɛma no nko asɛm na ɔbɛkaeɛ no so a, bɛɛma deɛ ɔpɛ kwan akɔ baabi na ɔnya obia na ne nua ba ɔhu sɛ ebia bɛtumi agye no no, asɛm a ɔbɛka ama no atɔ tirim no, ɛno na ebia ɔbɛka kyerɛ wo yi, but me maame no nyina ɛno nko ara so, na nkwadaa no ɛyɛ dɛn ara a wɔyɛ nnipa. Nnipa, yɛntɔ no ntwene, yɛnko nnipa nso ho. Wɔn abɛyɛ abusua awie nti no, yɛnhwɛ kwan pa a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi agye nkwadaa no anaasɛ yɛbɛma maame no ahu sɛ aha mpo na nkwadaa no wɔ. Sɛ ɛwɔ sɛ wɔte baako koraa bata ne ho na ne werɛ kyekye a, ɛwɔ sɛ yɛyɛ no saa nti no, deɛ aba abɛwie ne sɛ kɛtɛkyɛw, maame no a wɔreba abɛwura mfimfini no, ɔntɔ ne bo ase ansa. Na awadeɛ, da biara meka, Nnipa mmienu ntam asɛm no, wo a wogyina akyire no, wonhu mu saa o. Deɛ baako bɛba abɛka akyerɛ wo no, ebia na ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Enti yɛresrɛ, maame no, wɔn nnya ntoboaseɛ. Wɔn abɔ abusua awie, ɛsiane nkwadaa no a abɛto wɔn ntam no. Maame yi mogya wɔ mu bi, ɛna papa no nso mogya wɔ mu. Wɔn nyɛ, sɛ maame no sɛ ɔyɛ Akanni o, sɛ ɔyɛ Asanteni o, papa no nso so yɛ Voltarian anaasɛ Anworani o. Seesei mogya no ayɛ mmienu na ɛwɔ nkwadaa no mu, ɛnyɛ papa no nko ara deɛ. Ɛyɛ dɛn a nkwadaa no, wɔtwee maame no nufu ano ansa na wɔrenyini abɛyɛ baabi a wɔaduru no. Enti yɛresrɛ abusua no sɛ wɔnnya ntoboaseɛ ne yɛmfa asomdwoeɛ nka asɛm no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara akoma bɛtɔ ne yam na daakye nkwadaa no ankɔ ankɔbɔ maame yi soboɔ sɛ ebia wɔto wɔn agyeegyee mu. Ɛkwan bi so no wɔafom, yɛaka awie. Yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ yɛn anim sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye maame yi nso no wɔnhu sɛ ebi koraa mpo a ne mma mmiɛnsa a Nyankopɔn de adom no ano no na wɔn akyi yera a Daakye ne mmerɛ wabom hɔ ara na ɛbɛsɔ ne mu. Okay. Enti eh yɛsrɛ amanfoɔ sɛ wɔn mmra Sompa TV, Sompa TV, na wɔn mmɛhwɛ deɛ ɛkɔ so. Wonnya television no nso a, Multi TV decoder no yɛde nkwadaa no wɔn agu so, wɔn ho ɔfɛ ankasa. Obi a ɔbɛhu biara ɔse ah nti nkwadaa wei paa na ebia yɛde wɔn abɛsi radio so a yɛreka wɔn ho asɛm, wɔn ho ɔfɛ. Enti no kɔ na kɔ kɔhwɛ bi, Sompa TV decoder no, eh Multi TV decoder no, sɛ wo nscanee wo deɛ no a, Mesrɛ wo, ɛno ara ne sɛ wohwɛ so a, wobɛhu Silver TV. Kɔ hɔ, wobɛkɔ akɔto Sompa TV nso wɔ hɔ. Na YouTube channel no nso, monkɔ nkɔhwɛ nkwadaa no, wɔn ho ɔfɛ papa. Panyin no koraa mpo ne ayi, stop, deɛ ɔwɔ ha sei nom no, ɔbɛyɛ rɔfeɛ paa, deɛ baage blue bɔ n'akyi no. Ah, mo a mohwɛ YouTube no, moahu. Wo a wonnya nkɔɔ hɔ no nso, kɔ na kɔhwɛ nkwadaa no, wobɛhu sɛ Nyame abɔdeɛ ɛyɛ fɛ. Mmeranteɛ papa bi ni. Ɛno nso yɛ Sompa TV, YouTube, Sompa TV. Facebook no nso ɛyɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, na afei Sompa TV Ghana, ɛno nso ɛyɛ Facebook. Kɔ hɔ a, ɛɛ nkwadaa no monkɔ nkɔhwɛ wɔn mo na yɛbue ahoma no to mu a, mo nso moanya bi aka no yie. Meda ase kɛtɛkyɛw. Yo, eh, ayɛ a na meka sɛ radio adwuma yi sɛdeɛ ɛnyɛ adewa, mannya sika koraa, suahunu deɛ manya. Berɛ a mekɔyɛɛ adwuma wɔ New Mercury, ababaawa bi bɛkaa n'asɛm kyerɛɛ yɛn sɛ ɔwaree barima bi. Na barima no yɛ no kama, but na ɔsua adwuma. Na barima no ɔba a, na n'adwumayɛfoɔ no sere barima no sɛ, oh, wo nipa yi deɛ, hwɛ ne shoe, hwɛ ne belt. Wɔkekaka saa nti na ɛsɛ sɛ ɔnya akɔ atete ne ho. Na wɔn nso yɛ siremfoɔ. Na waware awie no, ɛden sɛ ɔbɛkɔ akɔka kyerɛ n'awofo ne ne nua mmarima nom sɛ barima no afei deɛ wɔnwaa no, ka ɛbɛyɛ asɛm. Ɛfiri sɛ ɛsim no awareɛ no ɛnyɛ den sɛ wogya yɛ. Nti na ɔplanee sɛ asɛm a ɔka a ɛbɛyɛ yie paa ne sɛ barima no bɛyɛ ne ho adeɛ no, ɔne no kɔɔ dan mu no, ne barima nyɛ adwuma. Ɔka kyerɛɛ ne bra baako, ne bra kɔka kyerɛɛ ne, ne, ne papa, ne papa kɔka kyerɛɛ wɔn bra panyin, na huhu, huhu, huhu. Nti ababaawa yi, wɔ so wɔka nyinaa wɔpatu wɔ su. Nyɛ saa. Sɛ ɔkɔɛ no bɛɛma nyɛ adwuma deɛ a yɛbɛtumi afɔɔso no sɛ akwadaa ɔnkɔhyia saa nkwanhyia yi. Nti ɛno deɛ saa berɛ nyinaa so na kyerɛ sɛ bɛɛma no wɔne no nwoe ne ɛso ne ɛbɛyɛ sɛ ampa berɛ a atwa mu a ɔnwo yie deɛ. Na ababaawa no se awofoɔ no gyinaa so guu awadeɛ no nso na ɔntee da na bɛɛma no ne da alright. Asɛm a meka yi, Israel Nyankopɔn yɛ me danseni. Makɔda agyata, ɔnim asɛm yi mu. Saa berɛ ɔno na na ɛyɛ me producer. Enti girl no sɛ ɔgyaeɛ no, wakɔwo mmienu. Barima no so awo mmienu, akɔwo mmienu. Na ɔwɔ hɔ a na nneɛma hante no sɛ saa nkontompɔ kɛseɛ ɔtwa to barima no so no. Enti ɔde dwaato ɛbrɛ yɛn. Ɔde akokɔ baako ne kosua crate sɛ yɛmfa mma barima no ɔmfa mpata na ne kra, efisɛ waka asɛm a ɛnyɛ nokorɛ ato no so. Ɔho, ababaawa no repɛ kwan na wagya awadeɛ no nti, ɔse, Papa, barima a ɔbɛyɛ me ho adeɛ, mekɔeɛ no ne barima nka gya, ɔntumi ne me nnaada. But girl yi se ne barima no wɔ ahoɔden a wɔne no da daa. Enti ewiase a ɛwɔ no, wote wiase a, suro wiase. Manya asem a nipa ka nyinaa na mede m'adwene ma at once. Tɔ da bi a nipa tumi frame asɛm, kyekyere asɛm, twa mpoma to ho ma ɛne biribiara yɛ pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Ok, momma sɔfo mmerɛ mu asɛm foforɔ san wɔ hɔ na yɛnhwɛ kwan bɛfa so. Sɔfo mmerɛ. Katakyɛ ɔbɛma meda ase. Ɛɛ, bɛrima no akasa, ɛna ne nuabaa so akasa, na ne nuabaa no asɛm deɛ, ɛɛ, odiyifoɔ mmɛgye ntum, yɛfrɛ no bɔgɔs anaa ɛɛ hack, ɛnkyɛ sɛ yɛgyaa to baabi koraa because. Nti wogye tom sɛ akwadaa no wɔ Nkran, ɔnni Hoho? Oh, Nana, ɛbɛtumi aba sɛ, ɔhu sɛ bɛrima no de no kɔma Nkran, na ɔbaa no mmom de ɛde no akɔ Hoho. Ɛbɛtumi aba sɛ ɔbaa no de no akɔ Hoho. Ahaa, ɔhu sɛ akɔyɛ mmienu, bɛrima no deɛ ɔbɛfaa no firii Ɔbaa no nkyɛn de no kɔɔ Nkran. Anaasɛ ɔbaa no asɛm no yɛ bogus nti na mekaa sɛ bi a ɔsɛ ɔnni hɔ biara. Ɔwɔ hɔ, ɔbɛwɔ hɔ, ɔbɛwɔ hɔ paa. Mm. Enti. Wo so deɛ hɔ ɔdene kyɛ Nkran. Oh, ɛba Nkran deɛ sɛ bɛn. Oh, nana yakɔ hɔ de o. Yakɔ akɔfa nkora saa ba. Oh, asɛm no ne ka no. Ɛyɛ a na mubu bɛ bi, yɛ a na me deɛ menhyɛ da nnim. Ɛɛ bɛnyansafoɔ adeɛ ndeɛ o yɛ fa no yɛ taxi na bɛnyansafoɔ no no. Bɛsepa ne kunu na aha yi. Wadaworoma haa. Taxi bɛnya Taxi no bɛnyansafoɔ. Nimdefoɔ nimdefoɔ. Wo nyansa te sɛ deɛ nea na wonim dua no mmienu na aha no mu difference a wontumi nsesa wobɛsesa afra. Nti yɛ taxi no bɛ nimdefoɔ deɛ onim na ɛtumi taxi. Enti ne nua baa no deɛ yɛbɔ no bogus. Na ne na wɔn ka asɛm bi sɛ baatan hia sɛ ɔde n'ani kosua hunu. Minnye ntom sɛ baatan de n'ani kosua behunu. Dabi, baatan hia ne ba sɛ ne ba no bɛba ne nkyɛn. Me mihia sɛ baatan no ne ɔnkɔfa ne mma. Me point no o. Me mese woyɛ hiani koraa a, ko gye wo mma. Aha ne me me point no. Eti ɔbaatan wadaworo ma ɛnyɛ w'ani kosua na ade kɔhwɛ wo mma. Wɔasan abo wo. Sɛ sɛ wɔbɛkɔ akɔgye wɔn ma gye sɛ n'ani kosua kɔhunu n'ani kosua hunu yɛ a ɔbɛde akɔgye Eti na wɔmfa nsɔ so sɛ wɔde kosua kɔhunu wie a na wagye ma sesa wo ma wɔde kura kɔhunu yi wɔde wo ma kata memfa nsɔ so kɔgye wo ma piaw yɛhia nkoraa no eti ɛɛ yɛwura a ɔkasa wɔ Amerika menim sɛ saa no wotie yɛn United mesrɛ wo bɛrima nsa wei wo yere bebrebe a yɛbum yɛbum. Sɛ woyere wo nsa mu a, kóòtù bɛtumi agye mmɔfra no abrɛ a wonhu no bio. Ebi asi me a na medi akyire. Ɛno nti no, bɔkɔɔ. Sɛ ɔbaa no nnim nyansa a, ɛnnɛ wahunu nyansa. Yɛn nyinaa ne yɛnim nyansa. Paul kaa saa asɛm no. Ɔse kane no, meyɛ me nneɛma te sɛ. Meyɛ abɔfra no. Yes, meyɛ abɔfra no. Yes. Ba na manyini. Good. Ahokyere na ɛbaeɛ, ɛna ateetee a wode ne wura mu nti, ɛne ɔyaw a wode si ne so nti, ɛna ɛma no dwaneeɛ. Wate aseɛ? Na me ɔbaa yi, sɛ nka ɔfaa ne mma no nyina kɔɔeɛ a, anka wo bɛrima ka w'aso bɛyɛ hye sɛ ɔbaa bi a ne tirim wɔ den na ɔkɔfaa nkwadaa nyina kɔɔeɛ a, ka bɛrima ka wo werɛ bɛho, ka wo na ade bɛba, ka wo nso deɛ ka ɛnye ma ho. Enti mɛsrɛ sɛ yɛka no bɔkɔɔ sei no, ɛnnɛ yi ara fa phone call frɛ wo nuabaa no sɛ, Mmeranteɛ hene ne n'apamfo se yɛhia nkuraa no ɛnɛ Friday ɔkyena memene kɔsi dwoɔda yɛhia mmɔfra no Kumasi a anyɛ saa a yɛn ankasa bɛba hɔ aba abɛfa wɔn mu yɛde bansere bɛto yɛn asene de kyɛn ato yɛn kɔn mu de pɛkɛsɛ agu yɛn nan yɛbɛba hɔ aba abɛtwe nkuraa no anam de wo sie yɛn asene. Fa Bible kɔ yi. Ah, sɛ wonnim fam. Wonnim fam. Abɛbuo na mebu yɛ no. Ɔsɛ ɔnim fam. Mesɛ mede kɔ hɔ. Mesɛ mede kɔ hɔ. Ayere, ayere, ayere. Hey, bansere aba mu. Yɛgya Bible ato baabi de bansere. Yo, yɛsɛ mo mama yɛnkɔ ahoma no so ansa. Wɔ sɛ ɔyɛ da. Wɔde ko a wo kɛkɛ. Ate. Okay. Mama, ɛsɛ sɛ ɔmo ɔmo ma me nan so nɔmba no koraa. Bɛyɛ sɛ ɔnan so mu because obi wɔ no wɔ nim. 0551 931 931 0551 931 931 ɛna 0546 0548 931 931 0548 931 931 Amanfoɔ mmra na yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma bɛsi akɔ so. Hmm. Hello. Yɛagya. Hwani? Peter ni asafo mu line. Ei, wɔsi amoa wo butu akyire dendendendenden. Ɛnyɛ easy koraa. Mmeranteɛ na mepaakyɛ o, saa asɛm wei no, sɛdeɛ mo interview wɔn no a, nnipa mmienu, wei se akwadaa no wɔ huu, baako nso se akwadaa no wɔ nkran no, me nko ara m'adwene deɛ mesusu sɛ bɛrima no bɛfa nkwadaa no kɔ aburokyire o, nti ɛkɔ so monhwɛ hɔ yie. Ɔbɛfa ɔno kɔ aburokyire. Ae. Yo, wakyerɛ w'adwene, meda wo ase. Mm, anything can happen. Okay, hello. Hello. Oh, Juani. Hello. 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 Yes, sir, boss. Mepa kyɛ sɛ me yɛ afrempɔn. Me kasa firi Tamale. Tamale. Mepa kyɛ. Yo, Dagoma kasa no wote kakra. Hello. Ah, kasa yɛ tie o. Ɛɛ, mekasa firi Tamale. Ah, yo, kasa. M'adwenkyerɛ no a mekyerɛ ne sɛ, seesei no, mmɔfra no, ɔbaa no deɛ, wadi agorɔ ama nnoɔma bi afa n'ase pa ara yie. Seesei no, nkwadaa no anyin. Wɔhu sɛ nkwadaa no, wɔn sikasɛm no, ɛmu ayɛ du. Ɛno nti no, seesei no, ɔbaa no, wanya adwuma biara. Wɔbɛsi hɔ sɛdeɛ wɔbɛhwɛ nkwadaa no. Nkoraa no na nkoraa no wɔbɛma wɔn daakye ayɛ basaa. Wɔmma adwuma adwuma ankasa nhia no na wɔte hɔnom no wɔnkenkyerɛ ne ho. Ɛnyɛ sɛ wɔde wɔbɛtena studio hɔ ama wɔde esu abɛda so ama seesei no nkoraa no ho na wɔde rebɛdidi. Nkoraa no deɛ ne nsa bɛka no na mmom no ɔmma n'ani nkɔ adwuma ho na mmoa barima no nso na barima no nso nhu ne mmɔbɔ. Na ɔmfa nkoraa no nso mfa ma no. Meda wo ase paa. Meda. Hello. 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 Mepakyɛw ɔsompanyin. Mepakyɛw sɛ yiw. Mepakyɛw ɛfɛ me Judith mekasa firi Tafo. Yoo maame kasa. Nyame se yɛnka nokorɛ adeɛ a nkurɔfoɔ yi yɛ yi ɛnyɛ oo. Kyerɛ sɛ nyinsɛn ɛya hwɛ sɛ bosome nkron akwantuo ɔbaa bɛkɔ. Emu nsɛsoteɛ, emu teɛ, na wowo a, bɛrima bi wɔ hɔ koraa ɔmmu wo, ɔnhwɛ wo. Na wonsusu sɛ nka ɛnyɛ ateetee a bɛrima yi de ɔbaa yi faa mu a, nka ɔsim ne ba nko awo nkora mmiɛnsa no, nka ɔbɛgya nkora no hɔ. Ɛna asateɛ no nso no, na bɛrima no pɛ sɛ ɔwia nkora no, nti na ɔde wɔn kɔtena maame nkran hɔ no. Cos wo ne wo yere te, anaasɛ wo ne ɔbaa a wo ne no te twe mpena te, kakra bi a na wode wo mma akɔgya, kakra bi a na wode wo mma akɔgya. Seesei a ɔkasa no, ɔse ɔbaa no nni adwene. Ɔbaa no nni adwene na ɔtumi sɛbe ɔtumi ne no daeɛ ɛne no awo mmamu mmiɛnsa. Mansa hene, in fact momma mo ani mmere Meda ase. na baabi a nokorɛ no da no, Mobɛte deɛ momfa nto. ɛbɛsie. Merekɔ ama obi nso aba bi. Meda wo ase. Obiara bɛte deɛ ɛbɛsie. Hello. Hello. Yes sir, boss. Agorɔ dehu. Ah, dehu dehu. Aberanteɛ ma ɔgye o. Yɛagya o. Yɛkyia wo ne ɔbɛgyafoɔ nyinaa. Yɛgye wo so. Yɛfrɛ me Abu. Mekasa firi boɔ ho Sasa. Yoo, yoo, mekyia Sasa hema. Ah. Yoo. Wei deɛ maame no deɛ n'asɛm no mmom deɛ ɛɛya. Ɛɛya paa ɛsiane sɛ wobɛwo ba na yɛ mmarima yi koraa deɛ. Binom tumi ka sɛ ɔkokɔ kɔ ɔbɛba. But wo na akwadaa no da wo yam ara bosome nkron na sɛ wotumi to no asaworɔ pa afei na ɔno ahu sɛ nkwadaa asɛm. Nti wagye abɛdwane atoa mpanyinfoɔ a yɛsrɛ mo ntwitwa nye no na ɛkyerɛ bia ɔnsan nkɔdi saa nkwadaa asɛm no bio. Meda wo ase paa. Okay, hello. Yeah. Mepakyɛ good evening o. Good evening. Ah. Mepakyɛ na ho yɛ. Bɔkɔɔ. Mepakyɛ mmeranteɛ ayi mi. Mepakyɛ oyi o. Mepakyɛ yɛ kasa fi Asukɔle Ahensan yɛfrɛ no Kwame Ampɔnsa. Ɛhene. Asukɔle Ahensan Asukɔle. Ah yoo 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 yoo. Ah mepakyɛ ɛyi nansa na etie program bi na me papa nya case bi a ɛsɛ nka yɛde ba hɔ na ɛsɛ yɛfrɛ anumere yi na ɛnya wo namba no ɛsɛ yɛde frɛ yɛn nsa ka wo. Yoo momfrɛ 0243. Mepakyɛw nya wo tra ma me. 0243. 58. 58. Another 58. Another 58. 78. 78. Ah, wo frɛ number wei a, wo nsa bɛka me why? Mepakyɛw yoo. Ɛmɔ ma ɛnyɛ kyena. Ɛnyɛ kyena yɛde yɛ adwuma nwummere yi. Mepakyɛw yoo. Anaa kɛbɛyɛ yi a, fa wo papa bra prɛko next week why? Mepakyɛw mate. Meda ase paa. Yɛbɛfrɛ wo, yɛbɛfrɛ wo wie. Meda ase paa. Bye bye. Hello. Hello. Amos, airport about ɛna papa na ɛyɛ adwuma. Hey! Nsɛm ha. Hey! I must mensa. Ha. Hmm. Papa, nyame nhyɛ mo papa. Ɔnhyira wo. Nyame nhyɛ mo papa papa papa. Adwuma pa mo bɔ ma Ghana man. Yo. Eh, papa, asɛm yi ano ɔden. Na kwan a papa no ne ne maame no fa so no, me deɛ ɛyɛ me ya. Ɛwɔ sɛ sɛbi kapra sɛ wo ne no na atena na moawo mma. Ɛna problem kakra ba. Na sɛbi sɛbi maame no a wɔde nkwadaa no kɔtenaeɛ a ɔse Papa no abɛgye afiri ne nsam. Saa maame no pa deɛ ka ɔhia kyerɛ paa because maame no maame wei wonim no. Papa no bɛgye mma nti na sɛbi kasa kyɛ akwanya bi ani wasɛ wobɛfrɛ maame yi anaa nya aboterɛ na mehu maame yi na mehu n'adwene ansa na wagye wo mma kɔ na wagya ama papa no de nkwadaa no wo so mede wɔn de nkwadaa no kɔ me ne baabi wɔn wɔ na papa no so sɛbi kasa kyɛ ɔhu sɛ Yɛ yɛ bosome ankora akwantuo no ɛnyɛ fam. Ɔbaa no yam no ɛnyɛ asɛm kumaa. Nkesua ketewa ne kyɛ sɛ anwea a ɔbɛdie no ɛnyɛ asɛm kumaa. Na watena ahwɛ mma mmiɛnsa ne sɛbe kasa kyɛ biribi aba mu na nkwadaa no wate wɔn a afei deɛ ɔsɛ memfa koraa. Papa wei deɛ menim sɛ ɔbɛdi ma no aboro so. Nyame nka mo ho. Meda wo ase Amos Mensah, Airport roundabout hɔ na adi dwuma. Hello. Hello. Ah, me nya mo so abakɔ. Ai. Ah, dawa kwakye nso aba. Hey, wo nsi amoa. Na wo sɛ wo ba na wo so daba wo so wo ba na na esu no. Ah, wo sese kwa no wo su wo se su. Yee. Ɛna ɛna deɛ. Ɛdum light nti ɛhyew de na pute deɛ ɛdum light nti hyew de no na wo su. Aha yo. Dara, Yee atekɔ, kafra, kafra, kafra. Mo brɛ paa ansa na mo anya te kosi a na ha yɛ paa. Ok. Abusuafoɔ yɛmfa frɛfoɔ no nsi anaa asɛm baako wɔ akyiri. Uh, maame yi yɛbɛto nsa frɛ no sɛ next week uh, wɔmmra na afei yɛmfa instruments ngu fam. Kaa ne yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsie. Kama kama. Ah, so long as apolisifoɔ wɔ eh, hoo hɔ. Kuro no ɔbɔɔ din no na abiti me. Okay, sɛ wɔ ahoma no. Aha, yɛbɛyɛ yɛbɛ yɛbɛ report wɔ ha na yɛagye na wɔn de signal kɔ na wɔn akɔ yɛ arrest no. Ɛna anwurafoɔ no ayi yɛn nuanom anwurafoɔ yɛ ne wɔn di dwuma yi nso sɛ obi nim kuro no a wɔn wɔmmoa yɛn. Ae ae ae. Oh, yɛ yɛ tiefoɔ bi wɔ Soga kɔpɛ Soga kɔpɛ. Ahaa yɛbɛfrɛ no ɔyɛ reporter wɔ hɔ ɛsɛ yɛ set satellite machines no tɛntɛntɛntɛm mm. Atagya wohu sɛ sɛ akwadaa yɛ sɛ ɔhyɛ ɔyam a na ɛyɛ mo nko ara mo dea o akwadaa hyɛ ɔyam a ɔnya pie a ɛyɛ aban dea na nka sɛ nka wo mma bɛyɛ 20 anaa 5 anaa 8 a na ohia hia wo a nka womfa baako ti nkɔgye sikaduro nanso wopa fa fa baako ti ɛkɔgye sikaduro mehwɛ sɛ wo dea a ahu Nti yɛn a na yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ sɛ, ɛɛ, akwadaa yi ɔhyɛ yafunu mu a, te sɛ deɛ ɛɛ yɛn nananom kae no, wo nko ara wo ne wo yere dea. But wonya de no ba asase so na akwadaa no pue firi wo yafunu mu bɛtɔ asase so a, ɛsɛ sɛ wohwɛ nneɛma bi yie. Ɛsɛ sɛ ɔhwɛ nneɛma bi. Wontumi nka sɛ, me ara me dea, me ara me dea. Wo ara wo dea deɛ, anka aduru mma bi a, kyere bi tɔn ɛ. Kyere bi tɔn, meɛhwɛ adeɛ. Ka wobɛhu deɛ Nana Akufo-Addo bɛyɛ wo. Ɔho? Enti yɛbɛsrɛ, nnoɔma bi sɛ eba a momfa yie yie ntoa yie. Ɛwom sɛ nkoraa no, mo dea deɛ, nanso kwan bi so no, ɛnyɛ mo nko ara mo dea saa. Nyɛ mo nko ara mo dea saa, nka obi nsoma obi ba. Nti yɛbɛsrɛ, yɛma maame no n'akoma ntɔ ne yam. Ah, yɛka sɛ yɛhwɛ ne mfomsoɔ a ayɛ nti no, sɛbe maame yi nkɔ na ɔkyena yɛbɛte sɛ maame no a yɛne no bɛka asɛm no, adeɛ kye a wadwene ho ama sɛbe kaa bɔ no ama no awu. Megye die sɛ, ah, wo a wote fie koraa, wo koraa ɛnyɛ wo dɛ. Nti nnoɔma bi bɛsa, ɛba saa a, mommoa yɛn. Ah, maame no baabi a ne su no kɔɔ soro paa yɛ bere a yɛde nkwadaa no picture no too screen no so no. Ei. Nkwadaa hwɛ wɔn koraa na mmeranteɛ yɛn kasa. Wɔn no wɔba yera a, ɛkyɛn sɛ wɔwu mmerɛ wɔasie no. Wɔwu mu wɔasie no deɛ wonim sɛ akwadaa no wɔ fie. Ɛnyɛ na papa yɛ odwa ne dwan kaa bɔɔl no a nkwadaa ne mma yi ka o gya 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 na ɔyɛ. Wɔn nso didi atam yo. Ɛɛ mo ma yɛnkɔ ahoma no so na yɛmmɔ dwatɔndeɛ baako bi ne yɛntoa so. Okay. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho na yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan ayɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Ɔboase, wobɛhu 21st Clinic wɔ Ɔboase Council Quarters wɔ Ɔboase Court Junction hɔ ara. Ɛna Kumasi nso, Ahwia, woduru Sahwi nso a, wɔn na nie. Dwabo so, wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabia Nkoranza frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Ok abusua 21st clinic sciatica aah Ah, yeah, ɛsɛ yɛkɔ. Yɛkɔ miamia. Ah, ɛsɛ yɛkɔ miamia yɛn yɛn mu. Yɛduru hɔ nso a, ɛɛ, sɛ sɛ na ɛteɛ bia no. Ɔbɛyɛ. Ɔbɛyɛ. Sɛ mpempempempem na akɔ hɔ a wɔn sciatica ɛkorɔ. Sɛ dwumadi a papa ne wodi na ano ɔden. Sciatica na ɛnkɔ a, sese ɔwɔ Tɛma, Accra, Kasoa, Gɔɔso, Kumasi, Wankyi, Sunyani, Berekum, Techiman, Takoradi, Nkoranza. Koforidua, Accra Dome, Sahwi Debiso ɛna Sahwi Dwaabo so. Ei! Ɛna wafa Ghana kuro no nyinaa. Oh, sciatica, sciatica, sciatica. Ɛnyɛ sciatica no nko ara o. Dabi. Na nneɛma bebree. Yadeɛ a aka nyinaa. Efiri wo tiri nwi so kɔpem wo bɔwura no. Awoɔ, awoɔ particular. Oh, yɛbɛkɔ, yɛbɛkɔ. Yɛyale yale, yɛbɛkɔ. Ɔn sɛ ntini no a deɛ ɛda so no, ntini no a ɛfiri wo nantini Ɛkɔ so wo spinal cord no mu. wo nantu kosi wo sisi no saa sciatica nerve nerve no ɛno no ɛho ka asɛm na ato hɔ nti woyɛ nipa yɛ wo ho aduro sɛ wate aseɛ. Woanhwɛ koraa ɛbɛbubu agu hɔ. Oh yeah, tumi de nipa to fam na wɔn ehunu kwae kɔ 21st clinic deɛ obiara ni problem bio wuree. Ne research center no koraa nso deɛ ɛdi twam. 21st Research Research Center. Ah, yo. Ah, Bibiman mu ha sei no mu nyinaa, ɛno ne deɛ ɛdi kan aba. Yo. Ah. Research Center. Aye. 21st Research Research Center. Research Center. Research Center. Ah. Research. Ayɛ sɛ ayɛ sɛ wɔka sɛ. Research Center. Ayɛ sɛ wɔka sɛ pɔnkɔ a Wɔyɛ kɔmpɔ, pɔnkɔ kɔmpɔ. Obiara nni hɔ a ɔbɛka ɔtumi aka no six times fast. Yɛ a wano mfom. Pɔnkɔ kɔmpɔ, pɔnkɔ a ɔyɛ. Pɔnkɔ pɔnkɔ, pɔnkɔ pɔnkɔ. O repeat repeat. Ana abasopadeɛ nso so a wagye koraa nso nyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ Ghana ha nko amanɔne nyinaa wagye bi wɔ hɔ. Na ne nɔma no yɛ simple, 0540 311 311. 0540 311 311 Wofrɛ wɔn a na wabɛn wo. Eh, branch na hene ne ha wei. Ɛhwea deɛ ya o. Ɛhwea ha yi aa afa radio nkyɛn hɔ pɛɛ. Ah, ɛhɔ ara na ɛwɔ kama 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 kama. Adwumayɛfoɔ no nso anim te. Ɛyɛ asɛ bea bi wɔ wura hɔ koraa sɛdeɛ anɛɛsefoɔ asisi akeka yɛn anim agu so na yadeɛ no bi koraa abɛgu abɛka ho. Wei nso deɛ owura hɔ yɛsere kyerɛ wo ara koraa no yadeɛ di kan no na atu ayera. Ɛnora na merekɔbu petrol. Na cars no bi sisi hɔ na girls no hwɛ me. Me gyina hɔ saa na wei ɛde ebu wei na afei na me tuu car no kɔ so na me se nti sɛ obi bebu petrol na sɛ car gyina mo ntumi nsignal me. Woduru filling station bi a na yɛ apaakyɛ oh yɛpaakyɛ ebewie sisi a. Wei de ɔmo gyina gyina hɔ hwɛ m'anim sɛ dwan dwan. Na me se mo mo nyɛ courteous mo. 21st Monyɛ Clinic courteous deɛ, koraa. nɛɛsefoɔ no woduru hɔ a ne yɛasere akyerɛ wo, ɛte sɛ Sompa TV ne Sompa FM ase no. Ah, ɛno ne yɛ hallmark. Ɛsɛ wɔn yɛ aduane bi wɔ hɔ. Oh, ah, 21st Canteen. Saa. Ada bɛdi nkea kɔ hɔ bi, ɔdidi free, wodeɛ deɛ wopɛ biara no. Wonyare nso so a, mesrɛ wo, wobɛtumi akɔ hɔ na woakɔdidi hɔ, sika ketewa bi na, daabi, ebia na wokita sika. Oh, adɛn, wɔyare a wo na, wo na, wo na. Oh, yɛbie, yɛbie di ato hɔ ama obiara nti no. Ɔkɔtɔ, ɔno no deɛ ɔnyare seesei but obi a ɔyare bia da a bɛduru hɔ no nnuane no nso no yɛnfa spices bia yɛankasa yɛn nnuane ɛmu nnuane nnuro na ɛkyɛ sɛ wɔn de yɛ nti no wodi no na kyɛ sɛ ahoɔden koraa a wosɛ nya no nya sɛ na sɛ wonyare. Ɔɔ bɛrima wontumi nka sɛ obi nyare nipa no wɔ na ɔde ne ho. Ɛyɛ na sɛ wokɔ ɛbɛfiri wa. Me yare me to me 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 papa mu na me tete. Temperature ne yɛhwɛ wo BP ne adeɛ Ah, nyinaa na ketewa dabi o yi a. ɔmono deɛ ne yareɛ no wofiri a wonhunu hɔ. Yo, 21st Clinic foɔ nyinaa yɛkyeakyea mo nyinaa adwumayɛfoɔ a mo moyɛ adwuma hɔ nyinaa Nyankopɔn nka mo na montɔ nkɔ so mo adwuma sɛ Meda Africa ase. deɛ ɛha adwen. Meda ase. Ah, bɛrima bi aba na moma yɛne nni nkɔmmɔ. Bɛrima, yɛ mo akɔ aba. Agya, Daddy. Wo de sɛn? Pacho yɛfrɛ me Augustine Addison. Augustina. Augustine Addison. Ɔka Augustine Addison a ayɛ sɛ Augustina Addison. Augustina Addison so wɔ nnwontoni no. Mm. Okay. Bɛma wofiri hene? Mpacho mefiri Nyahene mpɔtam ba yɛabɛtena aboa so wɔ Kwabre. Yo. Ayɛ na w'ani ayɛ kɔkɔɔ yi. Eh daddy ɛno ara nti na um matoa mo ha anwumerɛ yi um drug abuse no asɛ mayɛ dr addicted to drugs na mepɛ sɛ meyɛ dɛn no moboa me na me consult mo na moboa me na biribi afiri me so ɛnam ɛno nti mayɛ asɛ menam hɔ a mayɛ sɛ hopeless asɛ deɛ mayɛ basaa ɛnam nnubɔne nti yɛagye m'animuonyam koraa ma m'akyiri ba ɛna mese sɛ mamma hanom na mammɛka biribi ankyerɛ mo a ɛnyɛ yie nti ɛwɔ sɛ Okay, w'animuonyam no deɛ nyɛ gyeɛ ne agyeɛ, wo ara na wode w'animuonyam no ama w'akyiri ba. Ɛsɛ deɛ yɛabɔ wo bi sei. Ɛyɛ nnubɔne no ara ho nsunsuansoɔ no bi no no. Nsunsuansoɔ sɛ wokɔhwe ase anaa? Pakyɛw, etwa me hwe gya mu. Ei! Tramadol no no. Wei nyɛ wii koraa, wei yɛ tramadol capsules. Ɛ, etumi twa nipa hwe gya mu? Abɛɛte, obetumi ama wo epilepsy, ɛtwere, ɛtwere yale paa. Wonom ma no over, ɛyɛ wo mɔ a, wobɛtumi anya saa yareɛ no. Ɔn, tramol no, ɛyɛ aduro a sɛ accident si a na wɔn a wɔapira kɛse pa, wɔn wɔ serious pain no, ɛyɛ pain killer a yɛde ma no a na adwodwo pain no. Ɛneɛ, nti ɛyɛ aduro a yɛ, yɛgye tom sɛ ɛwɔ drugstore, pharmacy shop a yɛtɔ o. Na ɛwɔ eh, level bi a wonom duru a. na anya nsunsuansoɔ wɔ w'adwene so. Sɛ ɔdeɛ mekyerɛ no. Mhm. Me koraa me nam hɔ asɛ me nam hɔ asɛ na me kasa bi saa no. Ah. Obi ti obi tumi kasa ko adɛn na ɔkasa nso me tumi saa sɛ me nkasa. Mhm. Ne nyinaa yɛ. Hwan na ɛkyerɛ wo tramadol no nom? Eh, true friends me wie SS 2012 na me hyɛ aseɛ. Almost bɛyɛ 10 years ni. Wo sua no wɔ school mu hɔ anaa sɛ? Eh, school mu a me de firi school na ɛbaeɛ. Ii, mo kɔ sua deɛ no tramol. Yeah, ɛnyɛ ɛno nko ara koraa search. Yɛwɔ nnubɔne, yɛwɔ nnuro bi wɔ hɔnom a boys no nonnom a, ɛma ɛyɛ tann asɛ mehu style mensi nka no mpo me koraa me. Woanom cocaine da? Cocaine na men try bi da but ada ada yi ne deɛ mafa mafa Wii deɛ woanom bi? Oh wii deɛ menom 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 paa ɛnɛ koraa meba mefa kakra sɛ. Oh mɛka nokorɛ because mepɛ sɛ megyae mm nti mo mafutuo a mode bɛma me na ɛbɛma biribiara. Okay okay. Ah. Ɛnyɛ no nko ara nso koraa through that no nso a lead me to masturbation ɛwɔ sɛ meka no potɔ kasa ne sɛ meka no twi a asɛ fem paa mm. a lead me to masturbation ɛno koraa pɔtee nti na mbaa mentumi nya mo hwee within bɛɛ 2 hours biara wɔ sɛ ade no ka wo sɛ yɛ masturbation no. Mm. Yo, abusuafo a mo tie. Ebi aberewa bi ni masturbation kyerɛ sɛ wɔtwetwe ne ho. Sɛ bɛrima wɔtwetwe ne bɛrima ma ne ho asane no. Ɛno ne masturbation no. Wanom laka da? Fada manom bi manom bi da. Wokɔtɔɔ no hene? Me ara me kurom hɔ ara na metɔɔ no. Nyahini mpɔtam hɔ. Yɛwɔ baabi a yɛtɔn laka no. Patro ae. Yɛ a na apolisifoɔ mmɛkye no. Sɛ ɛyɛ Ghana police yɛse service with integrity but wɔn ayɛ no service with money. Yɛbɛkye wo a wotua no ansa yɛsɛ agya wo nti laka no deɛ kɔ ara na yɛkɔ so tɔn. Wowɔ girlfriend? Pacho true true masturbation nti me ne girlfriend bɛyɛ 3 years no koraa mfa me ho nka ɔbaa. Ɔbaa koraa ho nyɛ wakɔnɔ. Dabi me hu no koraa no matwam. Wo ne ɔbaa wo da? Um ya wo da deɛ but true nnubɔne no nti no ɔse nyɛ me ba. True oh. nnubɔne nti ɔse nyɛ me ba. But wo ne na wo yɛ. Yeah. Yeah nipa a wɔ kurom hɔ mantam hɔfoɔ nyina hu sɛ. Exactly so. Wo ne girl yi na awo. Oh, girl no de sɛn? Adelaide. Adelaide. Ɔwɔ fan ne sese. Adelaide Nkansah Dwamena Mɛdoma. Ɔwɔ Mɛdoma. Akwadaa no yɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɔbaa. Wanya sɛn? Ɔnam 8 years. 8 years? Yeah. Akwadaa no ni wo? Ɔni. Ɔba wo ho? Ɔwoeɛ no, mekɔɔ no hɔ one week menkɔɔ hɔ bio. Ɛnyɛ me intention. Ah, yo, yo, yo. Due to uh, some circumstances beyond control. Exactly so. Yeah. Okay, school mu na wobɔ mmɔden na wonim nwoma kakra. Father, I'm very brilliant, I tell you, menka nada o. Ɛba no me nsa no ntwerɛeɛ biribiara koraa na ɛbɛdi adanseɛ. Mm. Oh, I'm brilliant paa, Father. I know how to read and write mm sɛ biribi I don't know what to say kyɛ sɛ father meyɛ adeɛ mebɔ me ho mmɔden. Oh yeah sɛ mehwɛ mehwɛ eh, words na wo use no a na wobɔ mmɔden. Eh, wo papa te ase? Um, I'm living with my stepfather but my biological father de waka baabi Waka dadaada. baabi. Yeah. Wo maame so te ase? Pacho ae. Me ne no na ɛwɔ aboa so a. Wo ne nya na ɛwɔ aboa so. Okay. Um, ɛyɛ asɛm o. Wo maame wo bi ka wo ho? Mpatsɔ yɛyɛ yɛyɛ fɔ mmaa tu mmarima tu. Wo na ayɛ panyin? Mpatsɔ. Wo maame piesie no? Maame piesie paa ne me. Me nso na ɔmfa me nni agorɔ nso na nnubɔne nso ayɛ dɛn agye me afa. Ka sɛ woagyae a na gyae. Agyae Sɛ deɛ. nnubɔne no nnante mma wo hɔ. Gyae deɛ. Wo na wokɔ Ɛnɛ kɔhwɛ. ɛfiri ɛfiri nnɛ deɛ magyae. Firi nnɛ korɔ magyae daddy oh. Ɔho eh, wɔnom a anom nsa paa ayɛ addicted no eh, madamfo bi ɔka ho na ɔse aduro bie ni hɔ a ɛma nipa gyaa nsa sɛ wadwene. Ɔsɛ wɔn kɔ baabi wɔn ne namfo no mmienu ka wɔn kɔ baabi sɛ yɛkɔgye aduro agya nsa nom. Wɔn de apɛtɛse gallon na ɛkɔɔeɛ na wɔn de hyɛ yɛ aduro no maa wɔn. Wɔn bɛduru fie no wɔn awe apɛtɛse gallon no mena sa. Na ɔsɛ ɛda no koraa deɛ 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 asem esi yɛ koraa deɛ. Ɔsɛ wɔyerae. Wobɛyera. Wɔse wonom nsa na wonyera ada a na wonim nsa nom. Ɔsɛ woyera a na wonim nsa nom. Wɔse kaa wɔn de kɔ wɔn apɛ kaa na paapaapaa pɛ. Afei de wɔn gyina hɔ a na woman bi aba ma masa na na mo bɛ paki mɛ mɛ mepɛ sɛ mebie kiosk no me menya kwa bi a mie kiosk no na adɛn na mo ani da mo ho na wɔ na wɔsi yii fitafo yi pɔ mo agyimi o na obi obi kɔ ayi kiosk anim na wakɔ paki maa mɛ kafra wɔsi kaa no na wɔn pɛ o sɛ ɔna ayɛ anka mɛfrɛ no na ɔka mu ɔsɛ wɔbɛba radio so aa bɛma daddy wonya sika hene na ade tɔ saa nneɛma no woyɛ adwuma. Um, right now deɛ I'm jobless, menyɛ adwuma bi. Woyɛ dɛn na wonya sika tɔ saa nneɛma no sɛ they don't give it to you free of charge? Yeah, but so far as I say, ma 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 bɔ adwuma no mu akyɛ, ma ma bɔ ghetto hɔ akyɛ. Nti so far as I'm kɔ no deɛ, friends na na bɛyɛ de bi provide me. Okay. Woda ghetto, wonna fie? Efie de, efie de meda. Meda fie. But awia na yɛanam wɔ ghetto. Ɛsa pɛpɛɛpɛ. Ghetto hɔ no, dɛn dɛn na yɛanam wɔyɛ hɔ? Musua de anaa moto dame anaa moyɛ dɛn? Me yɛse ghetto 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 no. Ɛbere bi mobile phone yeraeɛ, mehwehwɛ no yɛse kɔ ghetto wei medɔ wada. M'ani bɔɔ ghetto no so no, me ankasa mehu sɛ mekɔ hɔ nom a mɛyɛ funeral. Hey. At times ayɛ na nte saa deɛ, but at times nso ayɛ na ɛte saa because obi wɔ no ɔnyɛ adwuma te sɛ deɛ meka yi a, ɔsɔre a ɔmaame bɛka sɛ ɔnkɔpɛ adwuma nyɛ. Ɔno nso ne behavior no, ɛkɔpɛ adwuma, ɔkɔpɛ adwuma yɛmfa no. Yɛhwɛ ne appearance a, yɛmfa no. Nti ɛno ara ne sɛ ɔba abɛtena hɔ, adeɛ sa a wasan akɔpɛ no baabi ada, adeɛ kye a wasan aba. Ɔdedi mu saa na afe no aso na ɔnni hwee. Nti emu ɔya paa daddy. Nti mmoa bi a ɛwɔ biara Na ho sɛ sɛ. Ghetto hɔ, mokɔhyia hɔ a, dɛn na moyɛ wɔ ghetto hɔ? Oh, just like smoking, oh, smoking ne yɛdidi yɛn ho nkɔmmɔ, that way. No ara. Ɛne nsɛm, oh. Nti na Where mpɛ do sɛ you get food to eat? Munya aduane he na edi? Eh, wini bɛtumi atena hɔ bɛyɛ from 6 to 12 na ɔnidi nso na ɔnom wii. Ɔnya aduane kakra bi tum a, ɔnnwene aduane ho koraa mpo bio. But obi nso wɔ hɔnom a ɔhye didi paa. Obi wɔ hɔ Ah, ɔhye obi hye didi. didi. Yeah. Ebi nso de yɛ different ayi bi. Okay, So, mo a mowɔ mo a mo yɛ a mowɔ ghetto hɔ no, obi wɔ yere? Obi bere ebi wɔ yere deɛ. Saa. Ebi wɔ yere, yeah, ebi wɔ yere. Ebi wɔ yere. Obi wɔ koraa ɔne ne yere koraa na ɔne ne gay koraa na ɛyɛ dɛ. Ɛba ghetto hɔ. Ɛsi asa pɛpɛ. Ah, ɛma ba ghetto Ne hɔ. yere te ne girl ne te aseɛ, ne boy ne ɛyi ɛno nso te aseɛ. A Kyerɛ wɔn sɛ nyinaa. girls ba ghetto hɔ. Wɔn ba hɔ paa, girls ba hɔ. Girls ba Na ghetto. wɔn nso nom drugs no bi. Wɔn nom sɛdeɛ menom na tramadol nyinaa mmaa take. Mmaa take tramadol. Na mede ɛyɛ me ya koraa sɛ youth na wɔn ba no nkora nkora no 15, 14, 18 years a wɔn Hey! ahyɛ aseɛ ɛnom cigarette no. No koraa na mato me deɛ fɛ nyinam na wɔn deɛ na asɛ ɛyɛ me ya mmoɔ. Nti nkora wɔ mu nti wɔn bɛnyini abɛbɔ bra abɛhwɛ wɔn maame ne wɔn papa. Emu deɛ manya 30 years so na wo a wɔwɔ 15, 16, 17 no nti wobɛnyini aba abɛduru me. Wonom jot, wo a wonom wii, wo a wonom tramadol capsules, daddy, ɛmmoa. Nti afutuo biara wɔ bi a ɛwɔ sɛ yɛtumi ka kyerɛ amansan. Tramadol no motɔn no ghetto hɔ a? Anaa mopue kɔtɔ? Ɛndeɛ ɛndeɛ yɛpue kɔtɔ. Apolisifoɔ abɛpam wɔ ghetto hɔ pɛn? Bebree, ɛndeɛ yɛpa yɛ daa, ɛndeɛ mɛbɔ wɔn aba so. Polisifoɔ pa yɛ daa. But monya kɔ asan aba? Saa pɛpɛɛpɛ. Woabɛnya wo ti adidi mu deɛ na wokɔ. Wo a yɛbɛsɔ wo pɛ akyi deɛ, yɛde wo hyɛm bɛyɛ 4 days, one week biara na yɛabɛpɛ kakra na wasan aba fie. Saa saa na ɛkɔ. Ɔmo mfa mo nkɔ court? Ansa na wonkɔ court no na deɛ wɔwɔ ho dɔɔso. Na ɛyɛ baako mmienu a wonom deɛ a wobɛtumi de wo ahyɛ mu one week bi. Bɛ ɛdɔɔso yɛ a wo ara na wotɔn deɛ a wobɛtumi akyɛ wo de wo akɔ court akɔ jaili wo koraa. Wo nuanom nkumaa bi, wo nuanom nkumaa a ɛdi w'akyi no, obi nim saa nneɛma yi yɛ? Ɛna ɛyɛ me ya no obiara mfa bi koraa nka n'ano koraa mpo da me nko ara I'm the only one a me tiki. Wo nyini bɛto wo papa? Me papa koraa manhu no da. Me biological father manhu no, me step father na me ne no te. Nti eh, sake of drugs no koraa nti n'adwuma mu koraa wapam me, ɔyɛ vulcanizer. Ɔse ɔmme me ɔ me ma ɔmma me mma hɔ na mabɛpae ne tae anaasɛ wiem abɛte me ti na yɛabɛka sɛ ɔde no agye sikaduro. Nti ɛnneɛ mentena me baabi. Nti mesɔreeɛ a na makɔtena me ghetto. Me papa awu na sɛ me yɛka no sɛ me step father wabɛfa me abata me ho no na wakyerɛ me deɛ ɛkɔ gyae seisei no wasa apam me afiri adwuma mu a wopɛ sɛ deɛn na meyɛ daddy? Ɛya ɛya. Ɛ, Wosusu sɛ obi na ɛyɛ woɔ anaa wo ara wo nkrabea? Mm, ɛna mentumi nhu no. Mm, ɛno ne asɛm no. Mentumi nhu sɛ ɛyɛ me nkrabea sɛ obi na ɛyɛ me. Me, me, menyɛ sure sɛ, okay, obi tumi yɛ obi, obi tumi yɛ obi. But me deɛ me ara na. Wohwɛ a wo ara. Daddy no ara na waka no nti asɛ mepɛ sɛ meyɛ dɛn metwe me ho firi ho koraa nti saa masturbation no koraa titiriw koraa nti na maa me ɛturu mirika koraa sɛ ah na 30 years me Merehyɛ ase ayɛ sei a, na mɛnyini aduru sɛn? Na saa sciatica hwanhwan no bi abɛyɛ me. So. Ok, uh, abadwafoɔ, Madaroma, asɛm no uh, ayɛ awerɛhosɛm. Na sɛ ɔn sɛ boarding school no, boarding house a nkwadaa no kɔ no, nti da bi a meka sɛ Yehowa Dansedifoɔ mma wɔn mma kwan ma wɔn nkɔ boarding o I agree with them me ne wɔn yɛ adwene papapapapa. Ɛna daddy mpakyɛw ma menka sɛ drivers foɔ no a ɛne mate foɔ a wɔde car pempe pempe no bebree yɛ tramɔɔ Ye. wɔn ani nna hɔ meka mekyerɛ wo wobɛhu sɛ ɔkɔ a n'ani sɛn na ɔde akɔ twitwiri Gye sɛ car no wate sɛ abɔ biribi ansa na ne ho akanyan sɛ wanya accident ne nyinaa yɛ tramɔɔ no ara. Nti nka ɛbɛyɛ anka wɔn a wɔkra tramɔɔ no ka wɔn ngyae. Ah, eku eku youth no paa, eku youth no. Anhwɛ a yɛnnya panyin biara mmom mmɛdi sɛ yɛn mpanyinfoɔ yi kɔ a Panyin bɛn na ɛba abɛdi man yi so? Yɛn nyinaa nonom tramɔɔ saa. Yɛkɔgu parliament house so, ɛnyɛ ntɔkwa na yɛkɔko. Hmm? Ah, mepa sɛ o. Tramɔɔ no, ɛyɛ dɛn? Ɛma w'ani, ɛma nneɛma tɛn ne te sɛ nsa no pɛpɛɛpɛ. Ɛma w'ani so biriw, anaasɛ ne deɛ twan no ara na ɛma woyɛ. Okay, Kyerɛkyerɛ nneɛma mu, Cocaine ne tramol ne wii ne laka no, kyerɛkyerɛ yɛn mu sɛnea ebiara asɛm si teɛ. Ebiara daisy nko, ebiara adwene a ɛde bɛma wo nko. Tramol adwene yɛ different, wii adwene yɛ different, ɛna diazepam, D10, blue blue no nso nso yɛ different, apɛtɛhye nso yɛ different. Hmm. Sɛ tramol no. Sɛ woma no yɛ overdose a, ɛna meka sɛ first of all wobɛtumi anya epilepsy, ɛtwɛrɛ, wobɛtumi anya afa mu. Ɛna ɛbɛtumi ama wo car ɛɛbɛn wo a, car wɔ w'akyi koraa bɛdwene sɛ bi a, ei, car bɛn wo a bɛdwene sɛ wɔ w'akyi, bɛtɛn sɛ paw na abɔ wo. Wogyina abosan so koraa nhwɛ a bɛka sɛ wogyina fam. Saa na tramɔɔ no ɔteɛ. Mm. Nti woanhwɛ yie a wobɛhuri sɛ woresi fam koraa. Yes, ɛna Mmarima no bi nso ɛfa de ɛfa mmaa wɔn na ebetumi wɔn betumi anya problem no more. Obi wɔ ha ne ɛyɛ ne bɛrima wɔ fam ɛyi n'ayi no Ne mmarima ne asɛm. mmarima asɛm wɔ fam na wafa aduro no na ɔde akɔ akɔfa nti so far as a wofa aduro no more no ebeduru nsunsuansoɔ bi no wobɛnya effect more. Ebetumi de rɔba ahyɛ wo bɛrima mu through tramadol no ebetumi ebetumi de bɛrima ahyɛ wo rɔba mu ama Wodwo nso kɔ wo wiase a baeɛ no. Ɛ ɛ. Ok, sɛ ɔbaa nom nnuro no a, ɔbɛtumi awo? Ɔbaa, ok, Ɔyɛ addicted a ɛnyɛ ade obetumi awo. Girls na mo na wɔn wɔ ghetto Yes, no, wɔn wo. ɛbɛsɛe ɛbɛsɛe wo tu wo fallo fallopian tube no a ɛbɛsɛ ɛbɛ damage no. Ɛbɛma ekuro aba mu, cancer wobɛnya cancer wɔ wo saa wo yam ne so ɔho. Nti no ɛm mɛtu mmaa no fo paa sɛ nka ɛbɛyɛ a nka wɔn nyae ne nkwadaa no a wɔba ne Kyerɛ sɛ wɔn a wɔgu ghetto na wɔahyɛ aseɛ no nom no nyinaa, mepɛ wɔn akyɛw ara. Kotodwe gu fam, nsa da nsa yam. So ho. Nka Elaka no koraa de nka wɔbɔ no kakra kakra gyaa wi ayi ayi no a nka ɛyɛ. Egyaa ayi no. Laka ne tramol no deɛ na ɛnyɛ. Fada tramol deɛ ɛnyɛ koraa. Sɛ laka no ɛyɛ wii ɛna wɔde apɛtɛhye ayɛ dɛn ahyɛ ahyɛ nti ɛmfa no sɛ yɛdi do. Nti wɔn bɔ no kakra wɔn bɔ no kakra bi na wɔn de adidi. But tramadol capsules no deɛ ehu paa. Wofa dosage no yɛ sɛ wofa sɛn na Yɛwɔ mu ɛtumi fa types wo? bebree. Ɛyɛ wɔ 225 wɔ hɔnom. Ɛno yɛ red one ayɛ sɛ pala. Baako 120,000. Nti me 12 cedis ni menyɛ adwuma a ɛmfa na mekɔ mekɔ pɛ saa 12 cedis no akɔtɔ tramadol no. Woanhwɛ a mehyia wo mehyia wo deɛ a W'aso ayɛ hye because mepɛ bi akɔ akɔ nom saa tramol no nti saa robbing bebrebe a ɛkɔ so no nyinaa ɛnyɛ wɔn ania ɛyɛ nubɔne na ɛnyɛ wɔn ania nti nti nka aban bɛyɛ biribi afa ho a me deɛ nka m'ani bɛgye paa because ɛha yɛn ɛha yɛn supaguru nyinaa boys hwia Me kora me tuo me hwia super glue da. Father me me nka na ada o. Wo hwia. I bet you. Na ayɛ dɛn na aba w'ani so. Sɛ me hwia super glue sisi a father wo hu m'ani a bɛka sɛ wɔwɔ a ɛkɔm de no paa wɔwɔ a kɔm ade wɔwɔ a wayɛ akɔnkyene. Otu solution nso na ɔde nsa akata ɛfa na ɔde hwi Wowɔ ɔhwia ɔtwe. Yeah wahu ɔtwene mii. Na wasɛ ade akɔ ha na wasɛ atwi no mii na wakata so within bɛyɛ ten minutes time na wasa ayɛ dɛn sɛ ɛɛkɔ so sɔle ɛyi sɔlɛhyɛ nyinaa amanfoɔ hia adeɛ a na ɔhye na wɔn pɛ junkies no nyinaa aduro adeɛ a na ɔhye no na wɔn Nti pɛ. wɔn a ayɛ addicted to drugs no na yɛfrɛ wɔn junkies no. Okay woyɛ addicted to drugs a mɛtumi aka kyerɛ wo sɛ woyɛ junkie. Oh because. yɛse junkie ne deɛ wɔnnwareɛ no. Yeah ɛndeɛ ɛyɛ true mom but adwene no adwene no nso tumi kyerɛ junkie level obi wɔ hɔ nom a wadwale hyɛ pɛɛ but wokɔ ne dan mu a anaasɛ ɔho kyerɛ sɛ ɔdidi ɔdidi koraa anhwɛ ɔnhoro ne nsa ɔho saa nkorɔfoɔ no bi wɔ hɔ nom ogyina hɔ a na wada Wahu, ɔka asɛm a na ne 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 voice no ayɛ some style bi a ahomete paa. Kyerɛ sɛ ah hmm as. Ɔn ayi junkie no junkie no a ɔmo ka no junkie no a ɔmo ka no ɛno na at times no sɛ wokɔ Alaba a apolisifoɔ no bɛkye wɔn a na wɔn adwane na wɔn wɔn akɔtɛ polisifoɔ no kaa no ho. So ɔte ase ɔsi ah nkurɔfoɔ nkɔm bɛkye mi ɛso na ogyina polisifoɔ kaa no. Onim so wadwane so no. Onim so wadwane so ogyina polisi kaa no ho. Ɛne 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 ɛkyɛ sɛ ɛne ɛna Ɛnyɛ adwene ɛnyɛ asɛe koraa ɛnyɛ o. ɛte sɛ ɛɛ da dafidi a ɛyi akura ɔta ɔtare ho obi wɔ koraa na odidi sɛ ya ɔn nti apolisifoɔ pa nkɔm ba abɛkye mi o na wɔgyina kaa no ho wɔnim so wɔgyina kaa no ho wɔgyina hɔ a ne akye sɛ kɔtɔ ɛno na yɛfrɛ no pure junkie paa ɔnware because onim sɛ ɔdware a ɛbɛte afiri n'ani so. Wɔn a wɔn nnoɔma bebree na ɛɛ kɔhye bi na na mmerante wadaroma na nka sɛ ɔbɛ ɛɛ mesrɛ sɛ ɔbɛbusa no sɛ ɛɛ ɛɛ mpakyɛ watwe sekan wɔ obi so anaa mefa sɛ excuse me sɛ wawie obi adeɛ da akɔ amrɔbe da. Ɛɛ daddy ɛndeɛ Menim sɛ mekɔ a mɛhwere me nkwa nti me ara me maame na mede dii no one day bi. Eh, oh, ɛyɛ true. Me ara me maame na mede dii no. Ɛno koraa ne yɛka ne sɛ ne ntoma ne ntoma pofa bi na me mekɔtwa de yɛɛ m'adeɛ. Ba woka sɛ wopie akɔ abɔnten a, menni saa akoma no. Na obi obi de bi akɔ di nkyɛn. N'ani tetɛ hɔ. N'ani tetɛ hɔ. N'ani tetɛ hɔ nti. Ɛbɛ dɛ nka mesusu sɛ n'ani tetɛ hɔ. Mesusu sɛ. Dadaada wo de aka wo maame baako pɛ deɛ aneɛ sɛ kɔ ayɛ adeɛ o. Baako pɛ. Dadaada yi. N'ani tetɛ hɔ. Ko pɛ. Na watwe sekan sɛ ntɔkwasɛm yɛ wo dɛ. Ntɔkwasɛm no ɔmo na na ɛtwetwe ba ɛtwe baa me deɛ me sekan no deɛ sɛ mpɛ sɛ. Woteetee wo maame. Yɛn nua ateetee paa deɛ ɔfa bi mu paa nka wo frɛ no seesei ara koraa nka ɔbɛka akyerɛ sɛ me ba wei ɔteetee me paa me nkɔ police station koraa akye akye me bɛyɛ seven times. Seven times. I bet you. Police station. Police station seven within ɛyɛ wii ne tramɔ ho yɛakye me bɛyɛ seven times nti ateetee na ɔka no ɛyɛ true paa. Na mo mo ghetto hɔ no mo nni biribi a mo de spy hu sɛ apolisifoɔ no ɛreba ha? Ɔmo obiara mmɛma mo hint biara, info biara. Ɛmm hint no deɛ ɛtɔ da a yɛnya, ɛtɔ da nso yɛnnya. Ɛba no mpofiri mu. Soup. Wowɔ hɔ ara ne yɛagada mo, ne yɛasosɔ ebi pɛ akyi na ebi adwane. Ɛhɛn, ebi wɔ hɔ nso a, wɔn ba a obi di nkan nya hint. Akorakora tumi bɛ ɛba hɔ, hey mondwane mondwane mondwane, na awukyi. Na obiara pae fa no baabi. Ɔmo kɔɔ yɛ ase kɛns ne yɛ saa te hɔ. Yɛ mo ɔmo nduru ɔmo police station ɔkwa ne yɛ saa te hɔ. Daddy, ɛnyɛ easy. Adwuma no ɛden o. Adwuma no ɛden. Wii nom ne ade ade no. Cigarette no koraa ɛka no koraa na ɛsaa yɛ me ya. Hmm? Wo no a wonom wii, wo a wonom tram, woasa afa cigarette aka ho. Anhwɛ koraa bɛsɛ atwa kakra. Ei, na nti wobɛnya wobɛnya 40 years anaa 30 years. Ɛno koraa na ɛma ɛma ahomete no. Nti me me mepɛ me mepɛ bra bi ama me ho. Me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛboa me man Ghana, menhwɛ nsɛe ansa. Nti metee sɛ wo a wowɔ problem biara bra no, na me sɛ ah, ɛwɔ sɛ bosea koraa mepɛ de yɛ ka sika ba. Nti mebaa ha bɛ 8 o'clock anɔpa. Anɔpa bɛ 8 o'clock matena sɛ masi me bo sɛ. Na kyerɛ sɛ ɛnɛ deɛ wonwe drugs biara. Ɔsɛ ɔsɛ wafa kakra. Ɛsɛ deɛ anɔpa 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 nti atete me ne so koraa anɔpa no. Na kyerɛ sɛ nɛ wotena ase firi anɔpa no nyinaa womfaa drug Nti na biara. mayɛ moso na wotutu ntoma nya na mayɛ moso na megyina anaasɛ turkey pɛ sɛ ɛkye ba mehyɛ me ho so. Yɛka sɛ turkey akye obi a sɛ ɔpɛ biara no no wonya na sɛ ne ho yɛ ne style obi wɔ koraa wontumi ne di. Onyaa bi ontumi ne di a wɔbɛde no saa. Obi wɔ hɔ a na ne ho keka no. Mo madam mo. Ɔtitititi ne ho. Saa Na pɛpɛɛpɛ. na eh, nka neɛ nka da biara bɛtena ha sɛ nka nso bɛboa o. Father nka mɛfa m'adwuma koraa nka m'ano ate sɛ ako me wofa m'adwuma koraa mɛyɛ wodɛ momfa me cleaner wɔ ha sɛdeɛ mɛgya nnubɔne nom kɛkɛ momfa me cleaner wɔ ha mɛba abɛpla da biara. Awerɛhoɔ. Akatakyɛw deɛ waka no ɛyɛ ɛyɛ ɔho na yɛ a na ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ nom a yɛbɛsrɛ sɛ wobusaa no question bi sɛ na wankasa gyaeɛ ɔho sɛ ɔka no ɔka no ntwetwe ho no ɛho hia no kyɛn travel but ɛno nso na ɛma wo wokɔyɛ saa de no saa ntwetwe ho nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ spirit bi na ɛha wo yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a woyɛ wie bi te sɛ wii nom ne saa nneɛma no ɛduru mmerɛ bi a ɛwɔ obiara ne baabi a ne limit du obi wɔ ɔnom wie a na ɛfa ne sɛ ɔnkɔ rape ɔbaa. Yes, ɛwɔ hɔ. Oh, meboa. Ɛwɔ hɔ. Obi a ɔnom wie a, anaa obi a ɔnom nsa a, na ɛyɛ ne sɛ ɔnkɔfa ɔbaa. Saa pɛpɛɛpɛ. Obi nso bɛtumi anom wii, ɔbaa koraa ɛkɔ a, ɔmfii no koraa. Ɔmfii no. Enti wei ne deɛ no, haa, mmeranteɛ ɔhu sɛ, yɛbɛsrɛ, deɛ woka yi, deɛ sɛ wohu sɛ nnipa suro wo o, obi refa w'adwuma koraa ɔbɛsuro. Saa Ebi mo pɛpɛɛpɛ. tumi yɛ saa, oh, me, magyae, na wafa no. Mmeranteɛ, woyɛ ho sɛ wofa no sɛ ebi a, Wei deɛ waba fie nti ebia wo gyaagyaa ho kakra a ɔntumi obi wɔ hɔ nyɛ ɔmo nyɛ na etumi hyɛ ɔmo so sɛ yɛfrɛ biribi turkey na ɔkaeɛ no ɛka ne pɛ na wanhyɛ ne ho so pɛ osika da ɔbɛfa. Oh da. Oh dabi asɛm ka na Okay meka okay yeah yeah eti yeah. ɛyɛ good sɛ waba but me menya a me nko ara m'adwene deɛ menya a sɛdeɛ watumi ayɛ bold aba yi deɛ nka wo maame mu tia nka wo maame mo mmra so ɔho because sɛ obi bɛfa wo koraa no a Ɛnsɛ sɛ yɛhu wo parents. Yɛnim baabi a wofiri baeɛ. Ɛne Nti nka mmaa wo wo maame ti abla wo maame ɔkyena. mmra na wo ba no nso a wakɔdi baabi no ɛyɛ wo mogyaa. Ne nyinaa no yɛnhwɛ na ɛho asɛm yɛnka. Nnuro no a ɛha no no ase ba. Ae na ne mogya ayera na aka sɛ mmerante wɔka ɛnyɛ no a nka sɛ aberanteɛ toɔ sɛ ne ho ɔfɛ paa o. Ɔyɛ nice guy paa. Ah, moma, moma, Mesi m'ani koraa ɔnhwɛ. Wahu. Ɔnso ahwɛ spɛs. Mesi m'ani koraa guy. Ɔmo kasa so koraa na ɛdɛ o. Ɔmo kasa dɛ. Na ɔmo san dɔ wɔn ho wokɔ ghetto hɔ na. Ɔmo ghetto hɔ nso yɛ spa deɛ ɔmo to paa spa. Wobɛkɔ na ɛbɔ wɔn ano na ɔmo ɛto spa no. Wɔn dɔ ɔmo ho o peace. Mɛwura hɔ da obi obi bɛgye maa deɛ na ɔdidi mirika kɔhyɛ hɔ na onim sɛ mintimi nwura hɔ. Wontumi nkɔ hɔ na akɔ hɔ. Ae oh. Ɔmo dɔ ɔmo ho. Metu kaa kɔ ɛkɔ chase ne wura hɔ na dwuma a ghetto wura no ɛde yɛɛ no no. Ɔse deɛ nti na ɔno ama me me kwan ma ɔbɛgye maa deɛ a me matumi abɛwura hɔ. Nana Manches ɔmo ɔ wei koraa deɛ Nyame adom ɔse ɔnfa cocaine nka ho ɛɛ last four five years na cocaine ɔmo de matches stick no matches yi a yɛpa so gya yi a abaa no wɔn de bom no ɔmo sa baako a na yɛ five Ghana cedis. Deɛ ɛbɛba so biara no, ɛyɛ 5 cedis. Na ayɛ dɛn? Wotɔ. Sɛ wotɔ ahwia. Akokoe no yɛ nsɔ ano te sɛ wii no. Wɔn de bi fra wii. Ebi wɔ hɔ a wɔn hwie, wɔn a wɔn yɛ ɛyi ne deɛ, kapos ne deɛ ɛneɛ wɔtɔn dodo. Na wɔn a wɔn sika susua te sɛ abranteɛ yi a ɔno kɔ tena ghetto no, wɔkɔ hɔ a wɔn de manches abaa no na wɔn de abom nti deɛ ɛbɛba so biara no ɛyɛ 5 Ghana cedis. Ɛɛ ɔbɛnom awie, ebi wɔ hɔ a wɔyɛ adwuma paa ɛnfa ho sɛ nka yɛn nyinaa te a yɛkasa, wobɛhu sɛ ɔɔdezi, ɔɔtonko, ogyina hɔ ara na wada. Ɔyɛ adwuma paa nso bɛhu no wafa mu ada. Ɔsɛ daisy ne na ma yɛ dɛ no anaa. Ɛna ɛna wii nankasa no boka nso wɔ mu. Yɛwɔ high grade ne yɛwɔ boka wɔ mu. Ɛno no ɛnkɔ yie saa. Na ɛyi kɛtɛkyɛ wadaroma ma me nka asɛm wei sei ɛɛ wɔse aban mɛboa aban mɛboa ɛɛ yɛ nuanom ne yɛ papa nom yɛ maame mo polisifoɔ yi na na me ara mahu sɛ wɔn akɔ kyekye nkɔɔfoɔ bi da Na wɔn kɔ kye wo a na wɔn afrɛ w'awofoɔ, fa wo number ma wɔn, wɔn awofoɔ no ba a, me wɔ obi a sɛ yɛka sɛ ɔmmra ha mmɛka sɛsie yi a ɔbɛba. Wɔn tumi gye bi a wo 800, wo 400 cedis obiara mfa mmra, na awofoɔ no abɛtua na wɔn asan agyaa wɔn mu. Me, Sɛ tua no koraa yɛ punishment nti last 2 months ebi siiɛ ɛma me ankasa me huiɛ, maame, maamefoɔ no a wɔn kɔ tuatua, baako koraa mpo deɛ na ne ba ɛretwam. Na wɔn ba na wɔn kyee no kaa ho, wɔn se noo sɛ wɔn akye no wɔ area hɔ deɛ ɛneɛ wɔka wɔn ho, ɛma wɔkɔ tuaa yɛ, wɔn se 800, ɔpaa kyɛw sɛ wɔn amfa ankyɛ wɔn gye no 600 Ghana cedis ansa na wɔn gyaa ne ba no, wɔn kye wɔn wie a na wɔn agye sika, ebinom na wɔn agyaa wɔn mu. Aha ebinom deɛ wɔka. Ɛɛ ebinom. Nana Ɔhema hwɛ Ɔmo problem nyinaa ne sɛ ɔmo ntumi nsɔ ano. Hwɛ wohu sɛ ɔse sɛ ɛɛ apolisifoɔ no ba na ɔmo kɔ a within second na ɔmo asan aba. Wo pam ɔmpam. Eti wo kye ɔmo koraa no a ɛnfa na ade ɔmo kɔgu. Wonhwɛ asɔfo a ɔmo preach tia adwamamɔ. Adwamamɔ ɔmo atumi atu. Ɔmo atumi atu aseɛ. Ɔmo koraa ɛyɛ a na wapati na ɔda mu. Na ɔda mu. Twoo. Yoo na ɔse me na meda mu no oo. Ɛna ɛsɛ sɔfo bi ka kyerɛ n'asɔreman sɛ adwamamɔ abɔ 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 a yɛka mu nti no yɛn nyinaa de yɛn ho bɛgye mu oo. Awo nti ɔmo ntumi nsɔ ano saa adeɛ wei no mmeranteɛ yɛn nua baa yi a yɛwɔ faase ase yɛn nua a wabɛtena a wɔka saa asɛm ɛnyɛ yize o hwɛ sɛ ɛsɛe nipa no kurom wɔ ametifoɔ no dodoɔ na ɛnyɛ ɔmo nyinaa deɛ dodoɔ naa no na ɛsɛe wɔn no o. Ba ne nyinaa so ɔmo no mehu ne sɛ yɛ w'adwen. Ɛna wɔ ɛna wɔ hɔ saa. Sɛ w'adwen biribi ani hɔ bɛsi nkete de abɔso abɔ yam sɛ ade wei sɛ me nyɛ bie mu a wobɛ sɛ wo hyɛ ɔho so a wayɛ addicted to it. Ɛsɛ mi ma ma bɔ kɔn no da. Oh mi ma bɔ kɔn no da. Ɔka kyerɛ mi tiɛ ase ma ne de ɔsɔfo ka kyerɛ mi wotuo na anyɛ kɔnfoɔ wɔne mi o. Hwɛ atiefoɔ hwɛ mo tie o hwɛ. Yɛ a na yɛwie program sɛ dɛ obi afrɛ yɛ a na woha sɔfo dodo. Te asɛm a wɔka kyerɛ me no, wotie na anyɛ korɔmfoɔ. Twesan, twesan, metie na menyɛ korɔmfoɔ. Adeɛ ne sɛ woyɛ addicted to it koraa na woyɛ w'adwen sɛ wobɛgyae a wobɛgyae. Ɛwɔ mu sɛ wɔse wɔtwetwe me ho yi. Wonto nka biribi nkyɛ sɛ wotie na anyɛ korɔmfoɔ. Wo deɛ deɛ berɛ de yɛ aso nti. Okay, meda ase. Atiefoɔ mo tie ntie. Ebi nso yɛ adwen no so ɔsi n'adwen pɔ sɛ Adeɛ wei sɛ mɛgyae a, ɛyɛ adeɛ a ɔbɛtumi agyae. Moma yɛmfa 5 minutes yi mfrɛ mfa callers. Yɛwura hwɛ ma yɛ wadaworoma na ɛne deɛ sɔfo wanka ne yie. Wo deɛ ka ka wo asɛm. Ka wo asɛm. Yo, hello. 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 Manteɛ mede waduru news wa me o na afie ni. Mafia new soa me. Mafia. Ah new soa me. Ah yoo yoo wo ho yɛ. Nyame adom o mafia. Yoo yɛn kɔ yi. Yoo akoa no me se yɛn wɔkye ne yie paa nsa wɔyɛ sɛ mepɛ adwuma mepɛ adwuma no. Monwɔɔkye no yie paa. Ɔkɔ nso a mɛmma no lɔre fare biara. Wo papa yɛ no aboro so no, mma no lɔre fare biara. Wɔɔkye no kyɛ ansa. Mmeranteɛ, wɔɔkye no kyɛ ansa na mahunu bi pɛn. Saa nkurɔfoɔ no, wɔn ano yɛ dɛ paa. Yoo, Ɔte mate. na ɔte osi ka exactly exactly ndeɛ ɔhwɛ a ɔyɛ clever mom. Bye, wɔte wɔɔkye no. Bye bye. Yo, meda ase. Eh, wɔ sɛ yɛhwɛ a woyɛ clever deɛ. Hello. Hello. Yeah. Mepa kyɛw good evening. Wo de sɛn? Na kɔ na so nkɛtɛkyɛw. Yo, wa sɛ obi yɛ drug addicted a, wobɛnya ho mmoa bi de ama no, aduro bi. Oh, dabi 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 dabi. Ne mmom mepɛ sɛ meka kane asɛm no kakra. Ah, yo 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 yo. Yɛfrɛ me Gabisco. Yo. Mepɛ sɛ meka kane bi no a ɛtwaa mu no. Deɛ meka fa ho ne sɛ, sɛ ɔbaa no a, barima no nuabaa no, wotie ne ka, deɛ ɔse ɔfrɛ ne ho sɛ ne nuabaa no no, mommisa maame no a ɔwɔ hɔ no sɛ, ɔtie kasa no a ne nuabaa no no ampa ara? Okay, ɛno nso yɛ point. Mommisa no sɛ ɔtie kasa no a ne nuabaa no no ampa ara? Sɛ ne nuabaa no no ampa ara a, na anka ɔbɛhunu sɛ yɛayɛ ne ho adeɛ anaasɛ yɛnyɛɛ ne ho adeɛ. Barima no se ɔnyɛɛ ɔbaa no ho adeɛ. Ɔbaa no nso onua no ayɛ ne ho adeɛ. Yɛnhwɛ no yie. A lot of Yɛanhwɛ no yie a because me mehu no sɛ ebi koraa na ɛyɛ obi hunu. Obi hunu. Ɛna ɔde n'adwene ɛreka saa because yɛanhwɛ no yie paa a yɛnhu nneɛma yie. Because asɛm no ne paatere bɛba. Asɛm no paatere bɛba. Ɛna meka sɛ yɛsrɛ gya sɛ ɛyɛ ɔmo asamoa sɛ yɛ a wɔnsusu ha ɔsɔfo. Oh, oh, Awurade. Adɛn? Meda ase. Ɔsɔfo ayɛ ɔdɛn? Meda ase. Yo. Bia wopɛ sɛ ɔde nsa gyina hwene so saa adɛn? Yo, hello. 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 Hello, Martin. Good evening. Good evening. Martin, good evening. Good evening, Master. Mepakyɛ yɛfrɛ me Ata mekasa fi Ashtown. Yoo yɛnkɔ. Mmeranteɛ hene abranteɛ no a wabɛtena hɔ no wadaroma boa no paa because stations no dɔɔso but wo na watiri so sɛ ɔbɛba wɔ hɔ ɛnam adwuma pa a woyɛ nti nti wadaroma boa no paa na sɔfo nso saa na ɔteɛ ɔn deɛ ɔyɛ ɔmo no ah sɔfo ɛno na me na mefrɛ a mekaa sɛ change ɔmo dabrɛ no But deɛ sɔfo ayɛ no nnɛ no deɛ mmeranteɛ yi ne mo ɔma no ntena hɔ aa. Yoo. Nyame nhyira mo nyame nhyira mo ne mo adwuma pa mo yɛ. Yoo. Hello. Hello. Hello, mmeranteɛ yi good evening. Good evening. Pàtó yɛfrɛ mi Yusuf nkasa firi nyina ni. Aha. Yɛda mo ase paa ne dwumadi a modie no. Yo. Na deɛ mmeranteɛ no te hɔ ka no deɛ, nyanyini ha deɛ agu yɛn so papapapa, wɔn wɔ ha ankasa. Ei, nnubɔne no wɔ nyinahini hɔ nyinaa. Paa wɔ ho a, nka ɛyɛ ma yɛ paa. Wɔ so wonim sɛ so tempom, sɛ so tempom. Bɛsi nyinahini, nyinahini. Wɔ se sɛ so tempom na bɛn nyinahini, wɔ so wonim hɔ. Ah, bɛn nyinahini. Wɔ se headquarters paa ne hɔ. Ah, Nyahini ankasa paa ne headquarters. Yo, meda ase. Na sɛ na sɛ nka wo mɛtumi afrɛ wo ɔfrɛ koraa me adi nkɔmmɔ kakra ɛbɛyɛ me dɛ paa. Meda ase paa. Moma yɛmfa nsi ha na yo aka ɔfrɛfoɔ baako. Hello. Hello. Yo, wafiri so nti. Wiɛ, mpanimfoɔ asɛm wei ba ntam a na nka mepɛ. Minnim sɛ bi a obi betumi ayɛ di honhom mu dwuma bi ama afiri ne so anaasɛ bi a herbal doctors yi bi eh, aha bi wɔ hɔ a. Anaa obi se yɛmfa no nkɔ ayi rehabilitation center wɔ Pata ase. Oh, Menim dabi. deɛ ayi Ɛhɔ deɛ woduru hɔ a nyɛ. ɔnkɔyɛ no wɔ hɔ. Na na nana wei deɛ wadaworo ma ɛnyɛ mpaebɔ o wei nyɛ mpaebɔ ne akwankyerɛ. Ebia Oh, ɔkɔ adeɛ bi a akɔsesa ne mpaeɛ suban. Nana tumi yɛ. wadaworo ma ka ma no si kakra ka bɛte mase wei no yɛ kasakyerɛ. Ɛne aboterɛ a ɔsɛ ɔnya because ɔno ara di m'ade sɛ Nana yɛn nyinaa yɛabɔ korɔno da me fɛ nsie ɛduru mmerɛ bi yɛhuu sɛ adeɛ a ɛsi yɛn ani so yi ɛmmoa yɛn ɛna yɛtwe se ɛba akyiri oh korɔno bi ayɛ korɔno woto ɛbɔto kora yɛ korɔno aho nti yɛbɛsrɛ sɛ ɔmma n'akoma ne n'adwene nyinaa no mmra sɛ wonyɛ bio wodi m'ade ma ho sɛ wonyɛ bio a can never sɛ wobɛyɛ bio why Ɛda kyɛw. Yeah. Wadaroma eh, wankasa wo ba eh, Oforisuo. Ah, ɔse yɛnto ne nkra ma Maame Dufie, ɔne ne ba na asɛe. Oh. Ah, wɔn wɔ New Suame, Roma asɔredan no nhwɛ anim pɛɛ. Nti Maame Dufie, wo ne wo ba na asɛe. Sɛ moretie yɛn a, ah, wo dɔfo eh, Oforisuo, ɔse ɔde nkyea kɛseɛ eh, ma mo. Na yɛnka nkyerɛ atiefoɔ nyinaa sɛ yɛda mo ase na eh, Kɛtɛkyɛw WhatsApp platform no wopɛ sɛ ɔba so a, Ɛno ara ne sɛ wobɔ 0244 56 3437, 0244 56 3437. YouTube eh, dwumadie no woannya bi anhwɛ akɔ hɔ, ɛyɛ Sompa TV, ɛna Facebook nso ɛyɛ Sompa eh, TV Ghana, ɛna afei Sompa eh, 93.1 FM. Yɛkyea atiefoɔ nyinaa. Yɛda wo ase. Abusuafoɔ, yɛde dwumadie no aba awieɛ. Yɛkɔ weekend akɔgye ahome. Ɔbɔ adeɛ pa a, Adwoada, yɛbɛsan ne mo ahyia. Kɔ so ara na tie Sompa 93.1. Yɛaka akyerɛ wo sɛ ɛnyɛ yera kwaa koraa. Wonya duru Suame Runabout na wode w'ani kyerɛ magazine kwaa no a, ɛno ara no. Dan bi a wobɛpue so a yɛatetare tiles no red and white yi a ne Shell filling station no hyɛ fɛn soɔ no, Ennum Hotel District hɔ ara, ɛno ara ne hɔ. Maame Sarah Koba, ɔbaa pa, me mo adwo anwummerɛ yi, wo ne me nua Sakoba. Agya Boakye, me mo adwo, mo ne mo mma nyinaa, Awurade nhyira mo. Elder Agyeman, Elder One, wo so me mo adwo paa. Woyɛ elder wɔ yɛn Nyawoso SDA Church na wadi wayɛ elder ama amanfoɔ ama wo elder one kyerɛ sɛ wakyi obiara ni hɔ. Yɛda mo nyinaa ase ma mo mo ne tie. Nyankopɔn pɛ adwoada mo bɛte yɛn nka. Mo nyinaa mo mma bye. Onintun bi apue, opue a wampue ni kwa o. Ɔde anigyeɛ ne nkuranhyɛ, abrabɔ mu afutuo.